Yɛnka ntwa ne tia sɛ, yɛsa mmaa yadeɛ ɛna yɛsa mmarima yadeɛ, mpanin ne mmɔfra wɔn yadeɛ nyinaa yɛsa ɛwɔ 21st Clinic. Nti anɔpa yi, fa ho bata 21st Clinic na wabɛhu sɛ wɔkɔ ayaresa mu, ayaresa, ayaresa a ɛdi mu ɛna anɔpa yi yɛde ɛma woɔ. Nkorabata 15 wɔn nyinaa tena ase anɔpa yi ɛɛyɛ adwuma. Wobɛtumi afrɛ 0540 311311, 0540 311311 na wokɔ 21st Clinic, wɔn bɛgye wo so, yɛno bɛdi nkɔmmɔ. Adɔkotafoɔ nim de na ɔwɔ nipa ho adagye, enti no bɔ mmɔden kɔ hɔ ɛne anɔpa yi na yɛntumi ɛmmoa wo ayarehwɛ ɛne ayaresa. Sɛdeɛ maka no, yɛsa yadeɛ biara, na mmom yadeɛ paa yɛagye din wiase ha nyinaa ɛwɔ n'ayaresa mu no ɛyɛ sciatica. Sciatica no, ntini na efiri sisi akyi ɛfa wo serem ɛkɔ wo nan kokom kɔsi wo nan aseɛ no, ɛhɔnom sɛ ɛho tekyem a ɛbɛyɛ wo ya ne ya no ɛna yɛfrɛ no sciatica no. Anɔpɛ yi, tumnikɛ na kɔ yɛnhwɛ ma wo. Ɛtɔ da bi aka sɛ sasaborɔ na akye wɔ, ɛnyɛ sasaborɔ a ɛyɛ sciatica no ne ho nsunsuansoɔ. Ɛtɔ da bi a wo sisi wanom nnuru anom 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 a ɛnkɔ, ɛyɛ sciatica. Fa kɔ 21st Clinic na yɛnhwɛ ma wo. Wɔn ne yɛaboafoɔ ne anɔpɛ yi a ɔsɔ yɛasene ɛma yɛde adeɛ akyea bi adwumadie ɛbrɛw Monday to Friday. Ɛnɛ wɔn da so akuta yɛn mu sɛ headline sponsor ɛwɔ adeɛ akyea bi so. Na nɛ nso nkɔmɔ bebree ɛwɔ edwa ɛso. Ɔmampanin John Dramani Mahama watena akonnwa so nnanum na wadi dwuma bebree, watu anammɔn bebree. Anɔpɛ yi yɛba abɛdɔ mu sukɔ apɛnsɛmpɛnsɛn mu anamontu ahodoɔ a watuo no sɛn, ɛna n'adeban esi ɛteɛ, deɛ na ɛwɔ mu ɛde ma yɛn temamufoɔ no. What is in it for us as citizens a yɛkɔto aba ɛde ɛma no naano? Anɔpɛ yi yɛbɛkɔ nsɛm wei nyinaa mu na yɛadɔ mu sukɔ. Yɛwie a, yɛbɛdidi nkɔmmɔ ahodoɔ bebree. Of course, aban asesa, mpanimfoɔ bi tu anammɔn. Ɛnɛ wobɛte yɛsɛ ɛne DC foɔ binom wɔn kɔ ha sɛ yaba yaban na aba adwumayɛfoɔ wɔ nyinaa mo nkɔ fie, yɛbɛgye adwuma no. Ebi akɔ so wɔ Nkoranza. Anɔpɛ yi yɛbɛkɔ baabi ɛkɔɔ soɔ no na yɛakɔ akɔdi mu nkɔmmɔ, ɛdeɛ mpɔten ne siiɛ na adeban no ɛte sɛn. Ɛno akyire no, yɛbɛdi nkɔmmɔ ahodoɔ a ɛnɛ yɛaboa no ɛwɔ edwa ɛso nyinaa na yɛde ama wo. Nti yɛana wahyɛ no nso. But just this morning, ɛbɛ sɛ yɛka asɛm ketewa bi kyerɛw sɛ yɛahyɛ afe no ase. Start the year right financially, start the year right. Nneɛma bi a ɛbɔ wo kahunu ɛmfa mfasoɔ bi mmerɛ wo no, yɛahwɛ yie ɛwɔ sika a woyi ɛde yɛ saa nneɛma no. Nti start the year right financially. Hyehyɛ wo sikasɛm ɛma wo biribia nkɔ yie, ɛbɛtumi aboa wo ama ade nyinaa atɔ yie. Ebio, medin ɛde Ɔwo Ahene Ɛkyampɔn. Yɛda yɛaboafoɔ ase awie akɛsima 20 na abɔ anɔpa yi 6:30. Yɛnhyɛ aseɛ na yɛmfa anɔpa 6:30 anaa anɔpa yi nsɛm ahodoɔ a yɛde ɛhyɛ yɛn ho nkurane no yɛmfa mmerɛ. Anɔpa yi deɛ mede ba no, mato din sɛ "Develop thick skin against discouragement". Develop thick skin against discouragement. Abusuafoɔ, yɛn owidie wei ɛma no nyɛ dendenden sɛdeɛ ɛbɛyɛ a abamubuo ba a ebetumi ako ɛde atia saa abamubuo no. Onyankopɔn bɔɔ nipa no, ɔma ayɛwedeɛ ɛde kata nipadua no ho sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛbɔ yɛn ho ban. Nneɛma a efiri abɔnten ɛbɛwura nipadua no mu no, ɛbɛbɔ ɛho ɛban. Anɔpa yi mɛka akyerɛ wo sɛ ma wo wedeɛ no ɛnyɛ tawee, ɛnyɛ dendenden ntia nsɛm bi a ɛyɛ abamubuo. Afe 2025 wei a yɛsi mu yi, wobɛte abamubuo nsɛm pii. Wokɔ w'anim no, nneɛma bi bɛyɛ wɔ akwansideɛ, ebi bɛyɛ wɔ abamubuo, ebi bɛbu w'abam, nanso yɛn wedeɛ no ma ɛnyɛ dendenden sɛdeɛ saa nsɛm no ba a wobɛtumi na woatumi agyina na woante emu yeyaw a ɛde ɛba no. Afei, me ne wo di saa nkɔmmɔ yi ɛfiri sɛ nnipa bebree antumi ammɔ bra ankɔ wɔn anim ɛfiri sɛ nnipa bi bu wɔn aba mu wɔ abere a ɛwɔ sɛ yɛhyɛ wɔn nkurane ɛma ɔpem ɛkɔ wɔn anim no, wɔbu wɔaba mu. Saafoɔ no a wɔnni a thick skin no, wɔn wedeɛ nyɛ den mma abamubuo no. Wɔtena ase ma abamubuo no bunkam fa wɔn so. Enti ɛwie aseɛ no, na nneɛma nyinaa agye nsamu. Nanso anɔpa yi, mepɛ sɛ wote aseɛ sɛ, ewiase ha a yɛwɔ yi, ɛnyɛ obiara na woyɛ biribi a ɛbɛsɔ n'ani. Te aseɛ saa, ɛno deɛ ɛka nnipa ho. Ɛnyɛ obiara na woyɛ biribi a ɛbɛsɔ n'ani. Enti hwɛ yie na woamma saafoɔ no nsɛm a wɔka ɛfa wo ho no ammu w'aba mu. Awadeɛ no a woanya a wote aseɛ no, obi ɛboapa ɛbɛka nsɛm abu w'abam wɔ awadeɛ no ho ama woagyae awadeɛ. Ade bi a woanya a woyɛ, obi boapa ɛbɛka nsɛm bi afa saa adeɛ no ho ama ɛbɛbu w'abam. Woanhwɛ yie a, wontumi nkɔ w'anim biom. Wobɛbɔ adadaa wɔ adeɛ no ne yɔ mu. Nanso anɔpa yi, mewɔ ha a me ne wo reka nsɛm yi sɛ, yɛne wo wedeɛ no, yɛne no. Ma no nyɛ dendenden, na sɛ abambuo ba a, aba abɛpem na asan akɔ n'akyi. Onipa bi a ɔreka nsɛm a ɛbɛbu w'abam, anam a wotuo, adwuma a woyɛ, biribi a wodie anaa woyɔ mu no, adeɛ biara a obi bɛyɛ a ɛyɛ abamubuo no, bu w'ani gu so. Mpanin se, obi pae w'apampamu a, na ɔhyɛ wo kɔn mu den. Enti anɔpa yi, mepɛ sɛ wote aseɛ sɛ, abamubuo deɛ, woyɛ dɛn a ɛbɛba. Ɛma ɛno ɛba a, emu w'abam. Hyɛ wo ho den, kenten wo ho, na gye tom sɛ wobɛyere wo ho. Hwɛ ɛnhwɛ yeyaw no a ɛwɔ abambuo mu no, na mmom fa yeyaw no yɛ afutuo, gyina so na fa ka asɛm sɛ, a me, ɛnam asɛm a nnipa asumasi aka, ɛnam adeɛ a nnipa asumasi de ayɛ me nti, mɛyere me ho ayɛ adwuma, mɛyere me ho abɔ bra mɛyere me ho atu anammɔn yi ama nnipa a ɔnim me dada no aka sɛ, Ei, afei deɛ wokɔ w'anim. Develop thick skin against discouragement. Nnipa bebree, wɔn botaeɛ a wɔde te wiase ano no, ɔno ɔreyɛ ade a ɔmmɔ w'aba so, ɔnhyɛ wo nkurane, na mmom Obeka nsɛm a ebebu w'abam. Fa kyekyere wo werɛ sɛ, mpanimfoɔ kaa sɛ, Momo wɔ hɔ a, ahoɔden wɔ hɔ. Obi yɛ adeɛ na abɔ n'aba so, oh, woayɛ adeɛ, na mmom aka hanom kakra. Ha no nso, yɛ ho adwuma. Ne saayɔ no hyɛ nnipa nkuran ma ɔkɔ nkan. Ɛno nti anɔpa yi, mese, wonnya nnipa nyinaa yɛ wɔbɛka no sei. Hwɛ yie na woamma 2025 yi abamubuo anka woanhyɛ. Bɔ wo ho so, kentene wo ho sɛ wobɛsɔre, ɛden sɛ dɛn ara a wobɛsɔre na woakɔ w'anim. David kaa asɛm bi, ɔse, Ɔtamfoɔ, ɔtu me so sa a, ɛnom mpo na me ho tɔ meɛ. Wahu, ɛberɛ a abamubuo aba no, fa Gyina ɛno so. Fa ɛno na fa kentene wo ho sɛ, Deɛ na meyɛeɛ a nipa no ansɔ n'ani? Ɛnneɛ mɛyɛ no yie. Ɛnneɛ mɛtu anammɔn no sei. Ɛnneɛ mɛdane me nsa. Ɛnneɛ mɛdane m'akwan sɛ ɛbɛyɛ a mɛyɛ deɛ a ɛde nkan korɔ, ɛde mpuntuo, ɛde animuonyamhyɛ ɛbɛba. Anɔpa yi, to wo bo ase na si aboterɛ. Ɛfiri sɛ, ewiase a yɛwɔ yi, yɛwɔ nnipa mmienu pɛ na ɛwɔ wiase. Deɛ ɔte w'asɛm ase ne deɛ ɔnte w'asɛm ase. Deɛ ɔte w'asɛm ase no, wonhia sɛ wobɛkyerɛkyerɛ wo nsɛm mu de akyerɛ no. Na deɛ ɔnte w'asɛm aseɛ no, woyɛ dɛn a ɔnte w'aseɛ. Saafoɔ no na worekɔ w'anim a na ɔrebu w'abam. Saafoɔ no na woyɛ adepa koraa a, wɔfrɛ w'adepa sɛ ɛyɛ bɔne. Saafoɔ no na abere biara wɔdidi w'anan ase wɔ adeɛ bi a woyɛ mu na wontumi nkɔ w'anim. Nanso anɔpa yi, deɛ mepɛ sɛ wote aseɛ ne sɛ, gyina pintinn. Develop thick skin. Nsɛm a ɛbu aba mu no, mma no nhyɛ wo so. Yɛ deɛ wonim yɛ da biara no, na yɛ bi ka ho, na aboa wo ama ɔno a ɔsɔreeɛ yɛɛ sɛ ɔbɛbu w'aba mu no, mmerɛ bi reba, ɔno na ɔbɛkɔ akɔdi wo ho adanseɛ. Mmerɛ bi reba, ɔno na ɔbɛka wo ho nsɛmpa. Nti 2025 yi, ɛmma biribiara mmu w'aba mu. Ɛnyɛ abamubuo ntom. Ɛmma abamubuo nyɛ wo ya, na mmom fa abamubuo a obi bɛka afa wo ho no, fa no sɛ ɛyɛ ade a ɛno bɛhyɛ wo den ama woatumi akɔ nkan. Enti anɔpa yi mese, ma wo wedeɛ no nyɛ dendeenden mfa ntia abamubuo nsɛm a obi bɛka afa wo ho. Develop thick skin against discouragement. Woyɛ no saa a, ɛbɛtumi aboa wo ama w'abrabɔ, w'anammɔntuo ne w'adeyɛ atumi akɔ n'anim. Adeɛ akye abia dwumadie so nie. Abusuafoɔ, yɛbɛda mo ase. Aka sima no ɛyɛ 22 na abɔ ɛyɛ anɔpa yi nonsia. Nonsia ɛbɔ a, Yɛbɛfa nonsia kaseɛbɔ na yɛde ne nyinaa abrɛ wo. Ma menkae wo bio sɛ Systematic Press wɔ fidua yi mu. Ɔno na ɔde yɛ kɔ Facebook Sompa 90.7 FM no so. Saa nso na ɛyɛ YouTube dwumadie no nam ɛhɔ. Na wobɛkae a, yɛto aba no wieeɛ no, na wobɛkae a, yɛto aba no wieeɛ no, adeɛ kyeeɛ no, na nnipa bi akɔbubu ne nan ho. Ɛno ayaresabea no mpanimfoɔ hwɛ siesieeɛ. Seesei deɛ anɔpa yi, krataa ɛbɔ amaneɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛɛ honi no nyinaa yɛabubu de afiri hɔ nom, nti ɛho amanebɔ no no. It won't be business as usual. You will be held accountable, Mahama to appointees. President John Dramani Mahama na ɛkasa yi, ɔse wɔn a wɔbɛnya kwan aba abɛsom wɔ n'aban mu no, ɛnyɛ daadaa adeyɛ sɛdeɛ oh, yɛn nyinaa yɛ kuo ma nti biribiara ni a adwobrɛɛ. Ɔse daabi, woba mu deɛ a, adeɛ no woyɛ mfomsoɔ a sɛdeɛ ɛsɛ no saa na yɛde ɛbɛdi woɔ nti no wɔnhyɛ ɛno nso. Government records 2 billion Ghana cedi oversubscription in treasury bills uh, auction. Aban abɔ amaneɛ sɛ treasury bills no nkurɔfoɔ atɔ ara ma no aboro so 2 billion nti aban anya sika wɔ hɔ nom a ɔde ɛbɛdi ne dwuma. True peace is built on justice, not absence of conflict. Duncan Williams. Ɔsɔfo Duncan Williams anɔpa yi ɔrekasa wɔ ha nom ɔse yɛka asomdwoeɛ a asomdwoeɛ wɔ nɔkorɛ asomdwoeɛ no, yɛkyekyere wɔ atɛntenenee ne pɛpɛyɛ kwan so, na ɛnyɛ berɛ a ɔko anaa ntɔkwa nni hɔ na yɛkyekyere. We will uncap NHIS levy in our next budget, Mahama. Ɔmampanin John Dramani Mahama na ɛkasa yi, ɔse budget a ɔbɛyɛ no Nyame yɛ adom a, ɛfiri afe bosome nan mu rekorɔ no, ɛyɛ adeɛ sɛ taboɔ no a ɛda health insurance ɛɛ sika no soɔ no, wɔn bɛyi afiri hɔ. Na ɛɛ sika no ba a, ne nyinaa tumi akɔ akɔyɛ adwuma a ɛwɔ sɛ wɔde ɛyɔ. Wonim sɛ health insurance no, aban a ɔtwaa mu no de taboɔ too so sɛ yɛnya one cedi a, Yɛmfa one cedi no nyinaa nkɔ health insurance no mu. Yɛyi ebi a one cedi no mu ɛyɛ 30 pesos na yɛde kɔ hɔ na yɛde 70 pesos no akɔyɛ ade foforɔ. Wɔ ɔman yi mu. Ɛno na Ɔmanpanin Mahama sɛ watena akonnwa so yi, ne budget a ɔde bɛba no, ɔbɛyi saa adeɛ no afiri so na ama no akɔ akɔyɛ sɛ yɛnya one cedi a, yɛde one cedi no nyinaa ɛrekɔ health insurance no ho brabɔ. Abusuafoɔ, baabi a yɛaduru yi, yɛmfa anɔpa yi nkaebɔsɛm. Yɛwura Apam atena ase. Yɛwie a, yɛbɛba abɛfa nonsia kaseɛbɔ. Akyire wɔ nkɔmmɔ bebree, yɛde ne nyinaa bɛbrɛ wo. Adeɛ akye bi adwumadie so nie, ha yɛ Sompa 90.7. Kae sɛ, ɛnnɛ yɛ Dwoada, dadu nna mmiɛnsa wɔ Ɔpɛpɔn bosome mu. Good morning. Wɔ afidie ɛda Sompa 90.7 na wasɔ wo data no nso nam YouTube wakɔ Sompa TV ɛneɛ deɛ ɛrekɔ nyinaa no wobɛtase bi. Na anɔpa yi ma memfɛ mo bere no waso na nkaebɔ egu apono soɔ no mento mma ne wo. Anɔpa yi, ɛpam dada ne me din o, na Nana One Collection se mentua wo nan so. Titiriw, mo a T-shirt ahodoɔ moabɔ mo tirim sɛ mobɛyɛ akuokuo ne nsɔrensɔre ahodoɔ, ebia ayie na aba fie na mopɛ sɛ moprinti aberewa anaasɛ uriman T-shirt no ne mfoni atutum deɛ ɛmpa na ataadeɛ no ho ɛden a, ɛneɛ hwehwɛ Nana One Collection akyiri akwan wɔ Nkoransa Runabout no so hɔ a. Wei a mereka yi no, wohia ɛkyɛ, jeans, trɛsɛse ne nika ne nyinaa wɔwɔ. Saa ara na boxers ne singlet nso wɔwɔ. Ɛnnɛ wusi sɛn hɔ ne sɛ obi yi yɛ bafua, wotumi de wo mfoni nyinaa toto mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛyera koraa a, yɛworɔ yɛn ho a na woahunu. Enti hyɛ no nso saa. Ɛno akyi no, na na one collection sɛ ɛtɔ da bohu sɛ design na ɛhyɛ woɔ no wode bɔɔ life paa wonuru baabi na obi nso de ati fi ɛno sɛ ɛho nti wotumi yɛ wo ara wo brand de ma wo wɔyɛ delivery service nso baabi a wɔ biara to nsa frɛ no 0532 663 264 0532 663 264. Ɛnte saa nso a, 0543 889 209, 0543 889 209, ɛyɛ Nana One Collection ne nɔma, ɛne no nkasa na deɛ ohia biara no wɔmfa mma wo. Manka mpaboa nka ho. anaasɛ face mask mmɔ, wɔtontɔn ne nyinaa bi, ɛno nti a na wawura hɔ. Wo a wopɛ ne dodoɔ mu atu atɔn koraa na ɛwɔ sɛ wode wo ho bɔ no kɛse na woanya no aboɔfo kwan so atɔn anya wo mfaso papa bi. Wopɛ no mmaako mmaako nso a, ɛhɔ na ɛyɛ hwa nso. Na mmom ɛba decoration deɛ a, ɛyɛ Tony Deco Trend, wɔn na yɛhwehwɛ no. Ɛba POP installation a, ɛyɛ Tony Deco Trend, wɔn na ɛtrɛnde wɔ baabiara te sɛ deɛ Sompɛ trɛndeɛ no. Sɛ ɛba ebi te sɛ Andre Work a, Tony Deco Trend na anim adekorɔ a ɛwɔ sɛ yɛde hyɛ ne nsa. Wɔn yi, wɔyɛ painting efie no wɔtumi mese paint no style biara bi ma wobɛnya kɔla foforɔ. Ɛno yɛ Tony Deco na ɛnim saa adwuma no yɔ. Blank curtains installation n'adwuma paa no no, ɛba home decoration anaasɛ room designing a na ade ahyɛ ne nsa. Afei POP Deco wɔyɛ ne nyinaa. Ahoma no yɛ 0245 231 60, 0245 23 2160 0558 129 499 Tony Deco Trend n'ahoma no no, ɛno no nkasa anɔpa yi. Queen V woɔ n'aba baabi a wɔ biara ohia bi. Esiane sɛ Kristofoɔ nwoma no aka no pefee wɔ Apam Dada no mu sɛ me ba di woɔ na ɛyɛ Ɛne sɛ ɛho nti na mekamfo Quinvie Special Anidi ama woɔ. Ɛwoɔ no wobɛdi a, na woadi deɛ ɛyɛ papa no bi. Nkɔfa deɛ yɛananenane biribi de asikyire afrafra no, ɛno ɛyɛ deɛ na asan pɛ maa ho. Quinvie woɔ no, ɛnam sɛ wɔn tɛsteeɛ wɔn huu sɛ ɛyɛ papa, wɔn a ɛyɛ nnuro de yɛ atomdeɛ, wɔnom a ɛyɛ nsa ɛhia woɔ, wɔde Quinvie deɛ no ara na ɛyɔ nti no, ɛnsi fam. Na wɔwɔ no lita lita nketewa ne akɛseɛ. Enti dodoɔ bi a ahia no, 0244 361 008, 0244 361 008. Ɛtɔ da a nwowa no wohyia bi wɔ dwonsɔbuo mu Tiafi so ne bɔɔla so nyinaa, Queen Vee ne nwowa a wɔn yɛ woɔ no, wɔn deɛ hyɛ da twetwe amango, ankaa, kube, abɛ, titiriw deɛ ɛboa nipadua no, ɛmu ahoɔden na wɔn de yɔ, nti a na woapɛ ɛno bi na adom aboa wo. Wonim sɛ kitchen bi aba Nkoransa a, ɛnni kwan sɛ ɔsɔ gya ano bio. Yɛfrɛ no Perfect Kitchen. Ɛwɔ Nkoransa ha yi ara, Y Junction no so, w'ani kyerɛ Techiman kwan, wotra Stevo Wood and Hardware Enterprise, wofiri Nkoransa rekɔ a, ɛyɛ wo nifa. Mafia bɛsɛɛfo, pub ka ho, anom no yɛ bi a ohia, wokɔ a wunnya. Meka sɛ yɛ bi ano, nti fie nnuane no, ɛhɔ na worefa afiri. Ɛdu baabi na ahwɛ na akyere wo so a, kɔtɔ kata so na fa kɔgye w'anionyam. Ɛno nti hyɛ no nso saa. Woyɛ ɔda nso a, wɔbɛsom wo dodoɔ bi a ohia sɛ ayi ase, ayeforo ase, titiriw adwabɔ a dɔm ba aseɛ ne ahɔhoɔ no, wohia sɛ Perfect Kitchen wɔbɛsɔ wo mu na wo dwumadie no ayɛ perfect. Anɔpa yi, nkaebɔ adwatɔndeɛ ho dawuro, biribi a ɛwɔ sɛ amansan teɛ na wɔnom nso de wɔn fa ba muo no, fafa sompa 90.7, 0598 994 994 ɛyɛ ahoma, woto nsa frɛ a bea wowɔ biara no yɛbɛba wo nan so ne yɛne wo aba abɛdi nsawɔsoɔ. Mma obi nte nka nkyerɛ wo na wabɛbobɔ boɔ bi ama ayɛ w'anim huhuuhu. Kumaa bi a ɛkutaa no, Wotumi ne Sompa di nsawɔsoɔ. Facebook no ɛyɛ Sompa 90.7 ɛna YouTube ɛyɛ Sompa TV. Hwehwɛ yɛn na yɛwɔ nnepa. Adeɛ kye a bia yɛredan yɛn ho aba na yɛde nnonsia kaseɛbɔ no ama wo. Ɛwie a ɛmu nsɛm dɔɔso. Bɛkɔ fi kɛseɛ mu Sompa TV na yɛakɔ akɔfa anɔpa nonsia kaseɛbɔ de abrɛ wo. Yɛnna aboafoɔ bi ase mfa mprapra kwan mu mfa kaseɛbɔ no. Yɛba a, Yɛbɛdi nkɔmmɔ. Kae sɛ nnɛ yɛ Dwoada, Dɔkta Amos Tandor, ɔbɛtena ase. Anɔpa yi nso, eh, yɛapɔmuden ho nkɔmmɔ, ɔne yɛn bɛdi. Yɛwie ɛno a, eh, dwumadi bebree wɔ yɛn anim ɛnnɛ anɔpa yi. Yɛbɛbɔ Ghana man ho nkɔmmɔ. Yɛn ayɛ ho mmra. Yɛreba sisi ara. Emunimuni. Oh Mister Antwi, ɛyɛ ulcer o. Ulcer yareɛ yi ateetee me bɛn mfeɛ pii nanso ne yam nnwo no da. Sɛ mekyerɛ wo nnuro ahodoɔ a matɔ a menhunu hwee a, ɛbɛyɛ wo nwanwa. Minnye nni sɛ woatɔ ulcer tamfo Haxa Capsules ne Haxa Mixture a yɛnom bom ko tia ulcer no bi ama no anom. Anka ne ho atɔ no dadaada. Ulcer aduro deɛ, ɛno ara ne Haxa Capsules ne Haxa Mixture. Ankɔ mu ne nkyerɛmu. Ulcer yɛ kuru a ɛtɔ yafunu ne nsono mu. Etumi ma wo yafunu keka wo a wogyene wo ho a ɛnye. Ulcer tumi ma woyɛ kyɛkoo bere a woadidi awie. Sɛ wo haw yɛ ulcer de a, kɔpɛ Haxa Capsules ne Haxa Mixture na nom bom na wo ho bɛtɔ wo. Pɛ dodoɔ atu a, kɔ Ɔkanhyi Drug Lane, Kumasi Dani Herbal, Takoradi AA Mensah anaa frɛ 020 3822 855. Apemfoɔ, abaatan a wɔma wɔn mmɔfra nufoɔ, ne mmɔfra a wɔnni mfeɛ dumienu nka ho. Haxa capsules ne ne mixture. Ulcer tamfoɔ, FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Hello? Hello Kofi, mabedu Nkoransa o, na mayɛ wild, cash a ɛwɔ me ho nyinaa sa. Onua m'ani abere, menni sika. Sɛ meyɛ m'adwene sɛ nka mebedu a na nka makɔ Fidelity Bank na makɔyi cash kakra ato me hɔ, na nka masɛnde sika nso kakra ama Akosua. Nso mebaeɛ, Fidelity Bank, ebi nni ha. Mobile money nso mewura baabiara a, yɛse cash nni hɔ. Oh, sɛ ɛwɔ sɛ nka wofrɛ me ntɛm. Hwɛ, ma menkyerɛ wo. Bisa sɛ wopɛ Bɔgyebɔ Ventures. Bɔ deɛn? Bɔgyebɔ Ventures. Ɛhɔ nko ara na yɛyi sika san sɛnde sika dodoɔ biara a wopɛ. Oh yes, mobile money deɛ network biara wobɔɔ number no ara na ɛda mu. Ɔtɔn recharge cards ne sim cards, ɔyɛ transfer ɛna ɔsan register sim cards network biara. Ei, ɔyɛ wei nyinaa? Hwɛ, na yɛasi ma wie. Bɔgyebɔ nko ara na ɛyɛ Fidelity Bank ne Ecobank agent wɔ Nkoranza ha. Sɛ wobue account, woresɛnde obi sika, anaasɛ worekɔgye sika de afiri wo Ecobank anaasɛ Fidelity Bank account mu no, kɔ Bɔgyebɔ Ventures. Ɛmfa ho ne bank a obi save, wobɛtumi asɛnde sika. ama no wɔ Bɔgyebɔ Ventures. Oh wow! Yi switch no nso so yɛ adwuma. Nkoransa Bɔgyebɔ Ventures wɔ Adinkra ase, Edwa abonsan no nkyɛn pɛɛ. Meda ase me nua. Frɛ Bɔgyebɔ Ventures wɔ 0248 089 463. Bɔgyebɔ Ventures. Afe wei nso, masan agye Best Farmer no biem. Na amanfoɔ nte aseɛ deɛ nti a da biara me nnɔbaeɛ so frɔmfrɔm, na ɛso abibira, na mete so dodoɔ. Na sɛ ɛba ne mmoa yɛn nso so mu a, me mmoa no ase redɔre, na ɔnyini frɔmfrɔm. Me secret no nyinaa ni. Akuafoɔ nyinaa ntie, na wɔntie no aso pa mu, na wɔatumi agye abasobɔdeɛ yi bi. Vital 05 na mede di me kua adwuma nyinaa. Na Vital 05 yɛ nnuanennuro a ɛboa asase, ɛboa nnɔbaeɛ, na ɛboa ma okuani nya sika ntɛm. Animdefoɔ ayɛ nhwehwɛmu ahunu sɛ Vital 05 yɛ nnuanennuro bi a ɛboa asase na ɛdane asase ani, ɛbɔ nnua no nhini ne nnua no ankasa ho ban. Secret no nyinaa nie, enti okuani a woyɛn mmoa a wonhu soɔ, wo mmoa no nyini frɔmfrɔm, wo a wodɔ atosodeɛ a ɛnkyɛ na awu, anaa woyɛ kookoofuo, tutu mmirika na kɔhwehwɛ Vital 05 akyiri akwan. Bogɔso ne ne ntweaso, Yɔnkopa Agrochemicals. Philobed Agrochemicals, Sɔfo Maame, anaa Israel Asase Ventures, Prestea, All Is Well Agrochemicals, Akuafoɔ Nti, ɛna Hawa Agrochemicals, Bɔɔdeɛ Dɔmpem, Peacemaker, Abraham Ofori Agrochemicals, Dunkwa Ɔnɔfe, Manso Amanfi, Israel Nsase Ventures, Asɛnkrɛgua ɛne ne mpɔtam. Monkɔ Gyae Saa Yɛ Agrochemicals. Vital 05 Adupa yi, Tobio Honourable Antwi Boasiako hɔ wɔ Asua no, Agya Sɛɛ nkyɛn wɔ Ayerɛdɛ, Alpha Omega wɔ Nkoransa Old Market. Francis Tewi Agrochemicals ne nkorabata biara a ɛbɛn wo, wo nsa bɛka adupa yi. Frɛ Vital 05 foɔ wɔ ahoma yi so, 0243 852 751 anaa 0242 263 780 ɛna 0241 531 526. Kae sɛ Divine Winners ne NKO Agrochemicals na akɔfa Vital 05 aba sɛ okuani wobɛdidi pɛkyɛɛ. Vital 05, nnɔbaeɛ mogyaduro. Abeyi nneɛma yi so anso aseɛ me na ahyɛ aseɛ fifiri gui anhwɛ ebi mpo bɛbobɔ. Ei, enti sika kakra a wofa kɔɔ yie yi, ɛho nneɛma ne bebree sei? Hwɛ, ebi mpo saa gu kaa no mu o. Ae, Atekoa ne hene n'aborosan no ase hɔ no, ɛna mehunu sɛ store bi hɔ na mebɔ wura hɔ. Ei! Nneɛma ni! Ah, na adɛn, wofiri nneɛma no bi kaa ho anaa? Mepakyɛw, dabi, ɔbaa pa. Nneɛma yi korokoro aniwa a mekɔ firi yi o, na mmom Atiko Home Stores nneɛma no bo afu nti, ɛna mmaa sika no tɔɔ ne dodoɔ mu. Atiko Home Store, oh, wɔn nneɛma yɛ fɛ dodo. Ɛɛ sɛ wɔfa nneɛma papa. Ɛno nti obi a ɔpɛ fridge, double decker, table top anaa deep freezer, ice chest yɛ a yɛka ne Coleman yi, size biara, electrical iron, microwave, washing machine, blender, kettle, rice cooker, standing and ceiling fan, modern digital flat screen televisions yi, ɛfiri 32 inches kɔpem size biara a wopɛ no, na provisions a ɛfa sɛ gari, shitɔ, ɛmo, anwa, local drinks a ɛyɛ minerals ɛne energy drinks biara, foreign drinks a ɛyɛ wine, whiskey, Irish cream, vodka ne deɛ ɛkeka ho, washing powder ne samina bi a ɛdi dwa deɛ san de si nneɛma, shampoo papa a ɛfiri aburokyi nso abu so wɔ hɔ, home appliances ne provisions biara deɛ wobɛnya bi wɔ hɔ. Atiko Store akɔfa solo machines yi bi aba a wɔretɔn no fofoofo. Mekyerɛ motor blow yɛ a mode bɔ mo akyi, spray ntoosi, cashew nut, aborɔbɛ, mango, kube, kookoo, ankaa ne mfudeɛ biara a kuani wodua no. Machine yi a wode bɛ spray no ne boɔ ɛfo koraa. Frɛ Article Home Store wɔ 0243 629295. Article Home Store. Tɔ no factory price. Nhwehwɛmu mapa abɛda adi sɛ, sɛ woyi yadeɛ bi te sɛ diabetes ne mogyaborosoɔ firi hɔ a, saa yareɛ yi a ɛdidi soɔ yi yɛ yareɛ a ɛha Ghanafoɔ adwene pa ara, sisi yadeɛ, ayamtim ɛna kooko. Kooko yɛ yareɛ a sɛ ɛba wo so a, wonni anika ne anigye wɔ abrabɔ mu. Na 3A Koo Capsules no, yɛahɛ da ato yɛn bo ase na yɛayɛ sɛ, sɛ wonom aduro no a, kooko no afifiri wo yam, afifiri wo hene fa, ɛbɛyi deɛ afiri hɔ. Menim saa berɛ baabi a wɔyɛ a wote me nka, ɛna menim onipa bi a kooko ha no, ɛna menim baabi a kooko no de wo akɔduru. Anikasɛm ahintasɛm a saa berɛ yi a wote me nka yi, mede ma wo no sɛ, edin no yɛ 3A Koo Capsules, yɛ a ɛyɛ Kooko Master. Mesrɛ wo tie na hyɛ no nso. Baabiara yɛ a wowɔ wɔ Ghana ha sei no, gye yɛn namba yi na frɛ yɛn, 0546 107 107, 0546 107 107, 0546 107 107. 3A Koo Capsules aduro yi yɛ ɛyɛ Kooko Master yi. Mo a mowɔ Takyiman ne ne mpɔtamu, momfa mo ani nkyerɛ Efa Fɔdwoɔ ɛna afei nso Gordon Amankwaa hɔ. Ebia mu nso, Nkoranza ne ne mpɔtamu, Africa Herbal, Evelyn Amekwa Pharmacy yɛ a ɛne Black Man Washing Bay no di nhwɛanimu, Ahofadie Herbal, Amos Efa Chemical ɛna Abibiduro Depot. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ, Ɔsra na Mampanin ano nso John na Dramani wɔn Mahama asrɛ no sɛ ɔgu so ara na agya ɔrekyerɛkyerɛ n'asoɛeɛ ne n'asoafoɔ no a ɔntwe n'ani nhwɛ wɔn mmeranteɛ ne wɔn mmabaawa a ɛfiri Flower mantam no mu na ɔmpɛ baabi mfa wɔn nhyɛ sɛ ɛbɛyɔ na wɔn nso so no mpuntuo no ebi bɛso wɔn so. Abusua, wei ne afoforɔ pii ne akeka asi ani ne sɛ kasea baabi a wowɔ biara no anɔpa yi yɛreba ne yɛde aba abɛsom woɔ. Ɛyɛ 21st Clinic Adama na wɔtaa yɛn akyi anɔpa yi sɛ wɔsi ate kɛntire na ɛtwetwe wɔn tutu wɔn aduru baabi a wɔde akɔ akɔhyɛ duabɔ ne adutoɔ no. Ɛnyɛ obi na abɔ dua na ɛnyɛ obi nso so na ato aduro biara. Ɛyɛ sciatica, saa na Kwasi Broni frɛ noɔ. Ntini no a ɛfiri wo sisi mu fa wo to ase fa wo srɛ mu kɔsi wo nan kokom fa wo nantu de kɔsi wo nanpɔ no soɔ no, ɛtumi twe wo ara ka wo tim fam te sɛ nea woanya stroke no. Ayɛ asabea baako a. Ghana Mmarahyɛbadwafie mu na Mmarahyɛbadwafie mu Kyeamehene Right Honourable Alban Kingston Sumana Babin de afotuo akɔ ama mmarahyɛbadwa no titiriw ne wɔn a wɔn aba mmarahyɛbadwafie mu foforɔ ba abɛsi wɔn adehye anan mu no sɛ adwuma wɔ mmarahyɛbadwafie mu no yɛ a na mpɛn pii ɛnyɛ amanyɔsɛm sɛ wofiri NPP anaasɛ NDC no ɛyɛ a na saa berɛ wei nhyɛ da nhia pii w'adehyeɛ ne mpuntuo w'adehyeɛ ne nkankɔ ne mmarahyɛbadwam adwuma no na ɛwɔ sɛ woma w'ani ko ho sen sɛ Ɔbɛkɔ akɔyɛ kyenkyerenkyene a meyɛ NPP ni, kyenkyerenkyene a meyɛ NDC ni nsɛm. Ɔde saa nsɛm yi to dwa wɔ aberɛ a na ɛyɛ mmarahyɛbadwa no ahyehyɛ ɛyɛ ɛnɛ nna dwumadie, nkyerɛkyerɛ ne nkasaho dwumadie de ama mmarahyɛbadwafoɔ no wɔ Nkrapompene mantam mu na ɔtu mmarahyɛbadwafoɔ no fo sɛ yie. Find the words political leaders. Your election as members of parliament presents you with the opportunity to contribute meaningfully to the quality of lives of Ghanaians and the development of Ghana as a country. This is an onerous responsibility, difficult to fulfill. It demands a lot of attention and sacrifice. Sacrifice of oneself and family, but is always also rewarding, not materially, but in reputation and dignity. This orientation is to also give you a good beginning, a solid foundation, and a dependable ladder to climb. So I urge you, as others have done, to pay attention and take advantage of it. This is the first opportunity to also let you break the ice. You've already been told you have to make new friends. Abusuafoɔ, nti wei yɛ ɛyɛ mmarahyɛbadwafie mu kyeamehene Right Honourable Alban Kingston Sumana Bagbin. Yɛte ne nka ne nyinaa ɛyɛ nkyerɛkyerɛ ne nkasaho dwumadi a wɔnom ahyehyɛ ɛde ama mmarahyɛbadwafoɔ no, titiriw ne wɔn a wɔn aba mmarahyɛbadwafie mu foforɔ, sɛ ɛbɛyɔ na wɔn adwuma yɛ bɛsi pie si ta na wɔn ate mmarahyɛbadwa no adwuma ase. Nti na ama saa dwumadie wei wɔnom ahyehyɛ ɛde ama wɔn mu a wɔtu wɔn foɔ sɛ ɔma wɔn ani nkɔ wɔn adwumayɛ ho na wɔn adehyeɛ a wɔsi wɔn anan mu mmarahyɛbadwafie mu no, wɔn mpuntuo no wɔn nka nkɔ ho sen sɛ wɔn ba bɛyɛ yɛ amanyɔsɛm pii no a wɔ mmarahyɛbadwafie mu hɔnom. Yɛntoa so na yɛmfa mo nkɔ nsɛm foforɔ mu. Na nananom ahemfo a wɔn efiri Flower mantam mu, mekyerɛ Volta Regional House of Chiefs, ɛkɔ ɛyɛ mampanin John Dramani Mahama n'aso ɛkɔ ɛkɔkyea no, ɛsa so ɛkɔbɔɔ n'aba so, ɛkɔmaa nammo ɛwɔ nkunim kɛseɛ a n'ano abato a Ghanafoɔ kɔkɔtoo santere one dogodogo la adwɛ me mpena akɔso Miguel kɔkɔtoo yɛ no. Nkunim kɛseɛ a Otwedeɛ Mponyankrompɔn ɛde dom noɔ ɛne abakɔsɛm soronko a wayɛ ɛwɔ ɔma yi mu ne no, ɛna nananom a wɔfiri Flower mantam mu ɛde adesrɛ ɛto mampanin John Dramani Mahama anim sɛ ɔmo nim sɛ afei no wɔhyehyɛ n'abaa no ɛne n'ano yi akoraa, ɛna ɔde krataa ba abɔnten a asoyɛ asoyɛ bi wɔkeka bi bɔ mu egugu bi ayiyi bi afiri hɔnom a wɔn ɛwɔ atwɛneyɛ mu sɛ ɛnkyɛ bia asoafoɔ no nyinaa no wɔde wɔn de bɛba bɛto badwa serɛ de. Na nananom srɛ no ada sɛ ogu so a wɔrepaw n'asoafoɔ, ɔgu so a ɔreyi n'akrakyefoɔ ne ne mmabaawa a wɔne wɔn bɛyɛ adwuma no, ɛyɛ a wɔntwa n'ani mfa nhwɛ Flower mantam no mu na wɔn nso so nananom no a wɔwɔ Flower mantam mu, wɔn adehyeɛ, wɔn nananom ne wɔn mmaeɛ a wɔn abɔ bra kyɛ sɛ wɔn wɔ suahunu no, wɔnyi bi mfa nwura n'aban mu sɛ ɛbɛyɔ na ɛyɛ mpuntuo no wɔn gu so ano wɔn rekyekyɛ a ebi bɛso adehyeɛ a ɛfiri Flower mantam mu soɔ, ɛyɛ Togbe, ɛyɛ Tɛprɛ. Hodɔ yɛ a wɔnɔ na ɛyɛ panin pa a wɔda Flower mantam mu nananom atena nkonya badwa no anoɔ na ɔde saa nsɛm yi to dwa mmerɛ a na kyerɛ sɛ wɔn akɔ akɔbɔ ɛyɛ mampanin John Dramani Mahama aba so na wɔn ama no mmo de wɔn bɔhyɛ akɔ ama noɔ sɛ deɛ ɔwɔ sɛ wɔn yɛ biara sɛ ahemfo de taa n'akyi ma n'adwuma yɛ si pi si ta no wɔn bɛyɛ de aboa no dodo nti wei yɛ mmerɛ a Nananom efiri Fla mantam mu kɔɔ Mampanin John Dramani Mahama n'asoɔ kɔkyeaa no kɔmaa n'ammo kɔbɔɔ n'abasoɔ kɔhyɛɛ no bɔ sɛ deɛ ɔsɔ wɔn yɛ biara de bɔ ne kyidɔm de boa noɔ ma n'amammuo a wɔreba abɛbue si pi si ta wie pɛyɔ no wɔnom bɛyɛ dodo. Yɛtoa so na yɛde mo akɔ nwomasua mu na ɛyɛ mo animunsɛm deda sɛ ɛbɛyɛ akɛɛ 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 oba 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 yɛse yɛse sɛ yɛn mma no ne yɛn nuanom nkumaa no a Wɔn a ɛwɔ yɛn senior high schools mu no, yɛse seesei deɛ nnuane asɔɔto, kyerɛ sɛ bi nni hɔ nom mpo na mpɛ sɛ yɛanoanoa de ama nkwadaa nom adi a, kyerɛ sɛ nkwadaa no, sɛ hem na ɛwɔ so wɔn hem tafere a, ɛneɛ saa bere wɔn ahyɛ aseɛ wɔn yɛ no dedaada. Na ɛba yei akɔ akɔyɛ mprɛkɔto soɔ, ebi de bɔ NPP aba yi a ɛtwaa mu yi, ɛna ebi nso so de hyɛ NDC aba yi a ɛbaa yei, na ɛno na ɔpanin Kwasi Kwarteng a n'ano yi a NPP aba yi ɛguiɛ no, na ɔno na ɛkasa de ma atenaeɛ a ɛhwɛ ɔman yi nwomasua ho nsɛnsɛm soɔ. Ɛyɛ ne sɛ wɔn NPP foɔ deɛ na wɔn nim deda sɛ NDC foɔ ani nnye free SHS ho ɛna mpɛsɛ secondary school no koraa no wɔn atwa wɔn ani ahwɛ nti wɔn deɛ nsɛm NDC foɔ kaeɛ sɛ oo nnuane a NPP foɔ de ma nkwadaa no wɔ yɛ secondary schools ahodoɔ no mu no ɛnyɛ na ɛnyɛ papa no wɔn ɛbaa yei wɔn NPP foɔ no hwɛ kwan sɛ nka adeɛ kyeeɛ a na nka mampanin John Dramani Mahama ne n'aban asa nkwadaa no nyinaa line na nka ebia Lancaster Hotel a na nka wɔn de wɔn akɔ akɔgu hɔ na ɛneɛ wɔn redidi sɔkyee na kyerɛ sɛ wɔn ahunu sɛ wɔn ɛredwene nkwadaa no ho sen sɛ Wɔn de soboɔ bɛbɔ NPP aban. Owura Kwasi Kwarteng ne nsɛm nie. Deɛ ɛteɛ biara no, yɛn nyinaa yɛ mma, yɛn nyinaa yɛ wɔfa asefoɔ, yɛn nyinaa yɛ nuanom, yɛn nyinaa yɛ mma nketewa. Yɛnhwɛ, na me deɛ, ɛnyɛ deɛ ɔsɔreeɛ, ɛnyɛ deɛ ɔkɔɔ soeɛ, at the end of the day, leadership is about responsibility. Exactly. Sɛbi o, eh, wo wɔfa wu na ogya wo adeɛ a, ɛyɛ kaa wosɔ mu, ɛyɛ kookoo nso, anaa deɛ ɛyɛ kookoo deɛ ɛndeɛ wokɔte de bɔ ɔdan so. Na ɛsɛ bio ɔyɛ ka deɛ awoso onyɛ. And and this is not a creation by anyone this is an organic creation based on the politics we do here if you heavily criticize a certain policy because you feel one government is benefiting from it na kekeke firi ɛsɛ sɛ nnuane yɛde ma ɔmo nnuane no nyɛ ɔnyɛ ei yɛ bom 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 yɛhwɛ sɛ bi wɔ ɛnɛ ɔmo abɔ ɔmo de nkwadaa no bɛkɔ Kempinski akɔdidi anɔpa awia anwummerɛ. Ɛduru Saturdays a, ebia wɔnom de wɔn kɔ Lancaster na wɔn akɔdidi anɔpa, awia, anwummerɛ. Ne yɛhunu sɛ, ei, ɛnna ɛsei deɛ milk na ɛflow through yɛ taps. Afei wokɔ a na ama na ɛtɔ. Wahu? When you heavily criticize the policy a, the people are sustaining the policy no, at some point no, wɔn boa to sustain, they get afraid. That is what we are witnessing now. The suppliers are not willing to send the food. Ɛna wo nso ntumi nka sɛ supplier mfa aduane, wɔnyɛɛ sɛ ɔde aduane bɛkɔ nti no, sɛbi o, 3 months koraa na yɛmfa mu aban no nwiei a, Nkwadaa no nte firi 3 months a n'afafoɔ nso bɛtɔ nso hwɛ. Sɛ ɛba aduanesɛm a, we don't send food monies to the schools. Ɛyɛ only a percentage of the total budget na yɛde send, which is happens to be the 30% which is wɔn mo de tɔ perishables no. Nti ɛno deɛ, aduane no deɛ is a system that we have been using. And I'm also saying sɛ, if the logic is sɛ we should finish fixing all problems before nkwadaa no bɛkɔ school deɛ a, then some way somehow we probably may be going to school in June. Because sɛ hɔ na aban no bɛ the new government will settle because sɛ me yɛ old government yɛato aba wie mese supplier mfa aduane nkɔ na ɔsɛ ɔmfa nkɔ the supplier is a business man but don't let us make it mechanical the supplier is a business man you don't even need to tell supplier sɛ ɔmfa aduane nkɔ ansa na ɔde akɔ because ɔno ɔde kɔ for mfasoɔ aban no asesa aban no campaign a ɔyɛ nyinaa sɛ ɔno supplier adwuma no ɔbɛgye afiri ne nsam de ama headmaster woyɛ supplier na aban no sesa ɔde bɛkɔ ɔmfa nkɔ it's as basic as it is. Abusuafoɔ nti wei yɛ ɛyɛ Owura Kwasi Kwarteng ɛne yɛtee ne nkɛn wɔ no ɛna NPP aban yi a n'ano yi a ɛregu no n'atenaeɛ a na ɛhwɛ ɔman yi nwomasua ho nsɛnsɛm so no na ɔna na ɛhwɛ ne amansan ɛdi nkɔmmɔ ɛma atenaeɛ no ɛna ɛbaa yei agya nsɛmtwerɛfoɔ deɛ ɛwɔ sɛ yɛfeefee mu duidui mu ba bɛn mu hwehwɛ mu a ɛkɔkɔsi aseɛ ɛna yɛbu pene no a na ɔno nso so ɛde nkyerɛmu ɛba no yɛmfa mo nkɔ fam ngo ɛne yɛwɔ yere no a yɛretu no dodom de akɔ adwaman so akɔ akɔtɔ ne ho nsɛm mu. Na African Centre for Energy Policy a yɛtwa ne ti afrɛ no sɛ ACEP mpanimfoɔ na wɔn tia aban yi no aso sɛ ɔman Ghana yɛwɔ yere no a yɛretu no dodom de akɔ adwaman so akɔ akɔtɔ neɛ ɛne ɛkwan a ɛfa so a kyɛsɛ ɛho dawubɔ ne ɛno akyire koraa no ɛho dwadie yɛwɔ yere yi sɛ ɛyɛ petro sɛ ɛyɛ diesel sɛ ɛyɛ mframagya wesaboa gas no ɛho dwadie no ɛmu nhyɛ da nna hɔ nom papa. Wɔfii sɛ frakadam nterekese ne azaa pii no ara wɔ hɔnom a ɛho behia sɛ aban wei a aba no ɔbɛte n'ani na wahwɛ atoto nneɛma, atenetene nneɛma ama anim ada hɔnom. Ɔpanin Benjamin Boakye yɛ panin kwankyerɛfoɔ a wɔda ekuo yi ano. Nsɛm a wɔde to yɛn anim nie. Cost moved away from um, reserve, uh, you know, uh, uh, company to focus on commercial activities. So it's actually been competing um, with the local uh, businesses, the BDCs, uh, who are set up to actually uh, build capital and compete with international players. And then you have a state out competing um, these BDCs and rendering them inefficient or in incapable of actually competing at the global stage. So that is what BOST has actually been doing rather than um, you know, keeping strategic stocks and maintaining assets that are aligned to that purpose. According to Boakye. Abusuafoɔ yɛntoa nsɛm no so mfa ma mo na yɛmfa mo nkɔ mfimfini mantam mu. Na mfimfini mantam mu a yɛde mo ɛkorɔ no na yɛyɛ teteɛ de firi hɔnom nyinaa ɛne sɛ ɔdravani bi a wadi mfie bɛɛ 59, 59 years a yɛse agya otwi ne kaa no de firi ɛyɛ ɛɛ yɛse Gomoa ɛyɛ Konyako ɛne ne mpɔtam hɔnom a na agya ɛne ɛne ɛneɛ ne kaa yi da bi a wɔde nanam a sɛ ɔsɛ ɔfa akwantufoɔ de wɔn kɔ a na kyɛ sɛ ɔde wɔn sen na ɔsɛ ɔde wɔn soso ba soso a na kyɛ sɛ ɔde wɔn ɛba na yɛsɛ n'ano memenda yi a yɛretwa mu yi a ɛna agya wɔne ne mate wɔn ɛyɛ wɔn adwuma na anadwo no mu hɔnom Ɛna kyerɛ sɛ Gomoa Konyako ne ne mpɔtam mu wɔn nam a ɛna wɔn hu sɛ mmeranteɛ bi de torchlight ɛneɛ anyɛ ara sɛ wɔn nnyina na wɔn yɛ wɔn adwene sɛ wɔn gyina no a sɛ wɔn yɛ akorɔmfoɔ awerɛmfoɔ apirimanfoɔ yi a agya wɔn akɛkɛ wɔn tiri mu kotaale abɔne nko a ɛna ɛyɛ wɔn dɛ sen atadwe yi ɛna kyerɛ sɛ wɔn sane tuo de gu wɔn so na ɛneɛ neɛ nsuo bu a wɔsi ɛbu nsuo no ɛɛ kyerɛ sɛ Tuo no a wɔsane de gu wɔn so no wie ase no kyerɛ sɛ ebi aka driverni no ɛna ebi nso so akɔka ɛyɛ ne mate no a wɔreboa no no. Ɛbaa saa na kyerɛ sɛ wɔtoto wɔn ani a boafoɔ biara nni baabiara ɛna ɛmfa wɔn ne tuo no kɛɛ kaa driverni no. Wɔyɛɛ brɛbrɛbrɛbrɛbrɛbrɛw pinkyɛɛ baabi a aposifoɔ gyina ne bea a aposifoɔ barrier wɔ ɛna ɛneɛ ntɛmpa ara aposifoɔ no tumi boa ano maa deɛ ɛwɔ sɛ wɔyɛ biara no wɔn yɛeɛ. Bɔ akyire de no kɔɔ ayaresabea ma dɔktafoɔ nso so a ɛwɔ ayaresabea hɔ nom kurakura mu a ɛpere ne nkwa de maa noɔ. Na ɛbaa sɛ yei ɔdansefoɔ a na wɔn wɔ mpɔtam hɔ nom kyerɛkyerɛ mu deɛ ɛkɔɔ soɔ paa. Nti mede force de mogyahyeɛ ara na mede kɔɔ car no force yɛ ara de kɔduu police station. There have been reports of other. Abusuafoɔ nti wei yɛ awerɛhosɛm a ɛsiiɛ wɔ mfimfini mantam no mu, ɛyɛ Gomoa Konyako yɛwɔ mfimfini mantam mu na adehyeɛ no rekyerɛ mu de ama yɛ no. Yɛmfa kaseɛ no nko nkɔwie wɔ ɛyɛ Adwoso Krapa. Na sɛ yɛne mo rekasa yi, awerɛhosɛm nkra a abɛtɔ Sompa FM ne Sompa TV nsɛmtwerɛfoɔ apono so ne sɛ egya atɔ ɛyɛ yɛse amanfoɔ so tɔs mu wɔ ɛyɛ Adwoso Krapa abɔnten so. Ma sɛ yɛne mo rekasa yi deɛ, yɛse ɛnora awia no, Kyerɛ sɛ amanfoɔ so tɔɔ so bɛyɛ mmiɛnsa deɛ, sɛ ɛkɔba sɛ ebia yɛde grabu reka asɛm a, na kyerɛ sɛ ne nyinaa ahyɛ grabu ara ne sa. Na Sompa FM ne Sompa TV yɛn nsɛmtwerɛni a ɔto yɛn nkra de firi Adwoso ne ne mpɔtam, ɔdi asɛmpa Kofi Boadi na ɔne wɔn a mmerɛ a saa awerɛhosɛm yi resi na wɔn ani atua mu bi di nkɔmmɔ a wɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu sei de kyerɛ yɛn. Um, sɛ yɛwɔ hɔ yɛ ya na yɛnyaa radio call anaa radio communication from headquarters sɛ Kraase bebree. Nti akyire ha yi ara, wofiri aborosan no a yɛfie na ɛtoa so no. Na yɛwɔ hɔ ara na yɛhuu sɛ wisie yɛ dɛ ɛfiri inside de ba. Ɛna yɛde ammirika yɛbaeɛ. Yɛbaeɛ yɛbubuu biara baeɛ na yɛde sra gya na yɛde deɛ ɛsɔ no yɛtumi na yɛfrɛ fire service. Yɛfrɛ Ayuso fire service a yɛfrɛ wɔn sɛ wɔn de yɛba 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 more than 30 minutes na wɔn mmaeɛ. Me ara metu moto kɔ Ɔgyeso kurom. Mekɔduru wɔn so Ayuso fire service kɔ back up ɔwɔ Kɔnɔngo. Nti gye sɛ wɔfrɛ tech. Nti edidim saa ɛhye wiee koraa ansa na jet foɔ no koraa yɛ dɛn ɛba. Ɔman no ɛtim no yɛnyɛ safe because ɔman kakraka no adwo so kakraka no ɛte no first first car baako pɛ ɛmmoa yɛn because biribiara si na yɛyɛ biribi a wokɔ frɛ wɔn sɛ yɛn yɛba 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 nso yɛhu hwee sɛ nka wɔn ba ntɛm a nka ɛhye anduru sei nka nka ɛdum dɛn dadaada Ba line a wɔ so no Nyame na ɛda no ase sɛ anka aborosan nka aborosan no so a nka ade foforɔ na ɛdɛn ɛbaeɛ nti deɛ ɛsiiɛ no no but nneɛma bebree asɛ nneɛma asɛ salt na ɛwɔ hɔ no nneɛma bebree nneɛma more than bɛtumi aka sɛ nneɛma bɛyɛ 6 billion nneɛma na ɛgum. Abusuafoɔ nti wei yɛ adansefoɔ a deɛ ɛkɔɔ soɔ wɔ Adwo so Krapa na wɔn ani sɛ mu na na wɔn kyekye nsɛm mu de akyerɛ. Ɛno akyire Fire Service mpanimfoɔ a wɔtutu ammirika kɔɔ hɔ nom kɔsosɔɔ gya no mu tumi dum gya noɔ no firi Tech abɔnten so. Na ADOO Owusu Kontɔ kyerɛkyerɛ mu sei de kyerɛ deɛ ɔmo kɔeɛ ɔmo huiɛ paa. Call anaa radio communication from headquarters sɛ Krapa junction egya da hɔ ɛna yɛ gather men no na yɛ move from KNUST fire station ɛna yɛ baeɛ. Nti ɛkwan a yɛfaa so a yɛtee fire no, ɛyɛ headquarters ɛna ɛde fire no maa yɛn. Ansɛ egya da adi so nti yɛmmra. Ɛɛm, ɛm sɛ sisi a, ɛm sɛ wobaa first no a na medi nkɔmmɔ, meka kyerɛɛ wo sɛ sɛdeɛ egya no ne weather no asi ayɛ no, yɛ priority ne sɛ yɛbɛ cut spread of fire no na afei yɛ extinguish fire no. Yɛwie fire extinction no a, ansa na yɛastarte ayɛ investigation. Ɛte sɛ deɛ yɛsi kasa yi, wohu sɛ me boys no ɛwɔ mu inside a obiara wɔde ceiling hook ne ɛɛ shovel yɛyɛ overhaul. Abusuafoɔ nti wei yɛ deɛ ɛsiiɛ wɔ Adwoso Krapa abɔnten so ɛna fire service foɔ a ɛtutu amirika kɔɔ hɔ nom wɔn firi Tech Junction wɔn ɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu de akyerɛ nti wei Ɛyɛ ADOO Owusu Kontɔ na na ɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu de akyerɛ yɛn. Yɛgyina wei so na anɔpa yi nsɛm a ɛboaboa ano de ba bɛsom mo no, yɛde mo asi ase ne asɔre ama ɔman hene asan so atena ase bio de ade akyɛ bi adwumadie atoa mo so. Sompa Television ne Sompa FM so anɔpa yi, Akɔsoa Asomua. na ɛkyinkyin mfidie no de maa meɛ, David Chan ne mmeranteɛ ne mmabaawa no aka so so na ɛbɔ yɛn kyidɔm ma baabi a wowɔ biara no yɛtumi ba a yɛba bɛsom woɔ. Me din de Nana Yaw Boamah Levi Aboga. Anɔpa yi so so no yɛasa so ama mo akye abia. Aseɛbɔ nie, sompa nie, ɔsom papa nie, sompa nie, radio nie, yaba oo yaba. Sompa sompa, sompa sompa. Ɔdɔ ne din twaa mi o, wonya osu ne awerɛhoɔ die o. Ah, ahoɔdeɛ dɛ, ahoɔdeɛ dɛ, ahoɔdeɛ dɛ yie. Na nyɛ wɔfa Kwame na yadeɛ bubu no agu hɔ a na wɔntumi nyɛ hwee yɛ nnɛ watumi asɔre reto nnwom di asa yi yɛhwere no anka yɛahwere adeɛ St. Mark's Natural Health Clinic yɛda mo ase. Ɛyɛ ampa o, Akwasi, sɛ ɛnyɛ hɔ a, anka sese mayɛ funeral ka me taa daa ho. M'Agyenkwa ne St. Mark's Natural Health Clinic. St. Mark's Natural Health Clinic deɛ, yɛmfa yɛn yadeɛ nkɔ hɔ nsan mfa nsan yɛn akyi. Mekamfo ma obiara. Nyarewa bi te sɛ stomach ulcer, diabetes, prostate cancer, aniyadeɛ, sasaborɔ, hepatitis, stroke, Awoɔ ho na ayɛ den, ɛnna mu nsanyadeɛ, sɛ yɛmfa mfidie ntwe efi a ɛwɔ wo nipaduam, deɛ buroni bɛka sɛ detox. St. Mark's Natural Health Clinic, Nyame de akyɛ wɔn kwa. Wobɛhu St. Mark's Natural Health Clinic wɔ Nkoranza New Market, Mister Desmond abronsan no mu, wɔne public toilet na ɛdi animhwɛ. Wopɛ nkyerɛmu a boro me deɛ so a, frɛ ahomabɔfoɔ yi, 0592 92 87 86 0596 80 2161 ɛna 0241. 023418. St. Mark's Natural Health Clinic, w'apɔmuden yɛ yɛn ahiade. Nananom, mmoa doma nyinaa forosie deɛ, nanso wonim, nkanka teseɛ mu dɛn nti na yɛsii nkanka hene? Abibire mu ha, asoɛeɛ a ɛtumi di abibiduro kasa yadeɛ ma yadeɛ bɔ birim dwaneɛ, ɛyɛ Ɔbɔ Herbal and Medical Research Center. Ɛɛ, Ɔbɔ Herbal foɔ no deɛ, wɔnom yɛ expert wɔ cardiovascular diseases. Ɛ, onipa, y'akoma a ɛda yɛn mu no, ɛne duro bɛn a ɛboa kyɛ mogya ma nipa akwaa no nyinaa no, ɛno ne cardiovascular no. Ɛna Ghana ha nso deɛ, Ɔbɔ Herbal ɛna ɛyɛ expert in cardiovascular diseases. Ɛno nti wo ti yadeɛ a ayɛ koankorɔ no, na wo nso wo nante kakraa bi a na wabrɛ na afei w'akoma no ɛrebɔ wo pariparipari. Da biara wo deɛ wo mogya borosoɔ no kɔ soro. Ebia wo nso wo nan ne w'asrɛ ɛtumi tutu na ɛtɔ da a ɛyɛ sisirisii. Daa wo deɛ ananse akye wo, wo yam tumi hye wo nso na biribi ansiiɛ. Afei wo bo ne wo kɔn akyi tumi twe wo man. Mekyerɛ wo sɛ wo nipadua no, baabi a ntini ne mogya fa biara deɛ, akunini no a wɔma abibiduro kasa ma mu yadeɛ nyinaa dwaneɛ ne ɔboɔ Heberfoɔ. Sɛ wohwɛ akyiri akwan wɔ Sunyani kurodua mu ha a, wobɛhu yɛn wɔ Zinco Road, yɛbɛn Divine Junction, yɛne Immigration Information Centre na ɛdi nhwɛanimu. Accra, yɛwɔ Kasoa, Techiman, ɛna Nkoranza nso, Ɔboɔ Herbal asoɛeɛ no bi wɔ hɔ. Wobɛnya yɛn nnupa yi bi wɔ Green Light Pharmacy, Mosaic Pharmacy, Adikei Herbal, Odumase, ɛna baabi a yɛtɔn nnuro biara. Frɛ yɛn wɔ 0245 700 248 anaa 0249 761 508. Ɔboɔ Herbal, abibiduro kasa. Ɛsono akura, trapotokura, na ɛsono akura kronkron. Herbal centers no dɔɔso, nanso nea wagye abasobɔdeɛ ɛwɔ the whole West Africa sɛ n'aduro ɛtu gonorrhea ase ntɛntɛm paa ɛyɛ Agya Abraham Herbal Center. Yadeɛ bɛn na ɛda wo so? Breast cancer, ulcer, koko, anasɛ diabetes, prostate ho haw bi a wowɔ no, Agya Abraham se bra ne nkyɛn na ɔbɛtu aseɛ ama wo. Afei, w'ani anka wɔ n'anum, mekyerɛ halitosis. Kɔhunu Dɔkta Abraham na w'anum bɛyɛ hwehwehwehwehwehwehwɛ. Dɔkta Abraham, wɔde ne ho kata berebere ma wɔmpɛ nsisie. Wɔsan sa kokotire a ɔkɔkyere bɛkyere, ɛmɛ ndubena wo so yadeɛ tu guo. Akɔfa aduro nwasoɔ mmienu abɛdwa so. Wɔsono kuntunu, ɛno yɛ mmarima aduro. Ɛma mmarima yɛ mmarima, ɛbɛyi wo sisi, ɛbɛdi wo akagyinamu mu atumi awurawura corners. Virgin City so yɛ dɔɔ wɔn aso a wɔde aba abɔnten soɔ. Na mmaa ani nte ho gyae. Sɛ wonya Virgin City de siesie wo ho a, ɛma w'ase yɛ neat na ɛyi nkabɔne biara firi hɔ na ama w'ase yɛ twann sɛ amaman. Hwehwɛ Agya Abraham Herbal Centre wɔ Sunyani. Wode w'ani kyerɛ Estes kwan no so a, wɔbɛn Brotherhood asɔredan no opposite Doctor Akyerɛko. Kumasi nso ɔwɔ Oshim, School Junction, Presby asɔredan no nkyɛn pɛɛ. Anaasɛ frɛ 0242 76 4835 anaa 0505 74 0223. Enti Abraham se, Wode yadeɛ bi aba ne nkyɛn, na sɛ ɔmo aduro ne yadeɛ no asie nto a, san bra bɛgye wo sika. Hwɛ na yɛagye ato mu dada na Food and Drugs Authority de wɔn stamp asisi so deɛ, amanfoɔ, ɛyɛ yikyerɛ o. Kyerɛ sɛ yareɛ kɔnkorɔ no a bɛtena wo soɔ no, Nyankopɔn na ayi saa nnuro yi akyerɛ. Me nua, wokɔ drug store anaa herbal shop biara a, kɔpɛ saa nnuro yi bi tɔ. Esmond Born Herbal Mixture, Esmond Malamis, Esmond Coal Mixture, ɛna Esmond Pan Herbal Mixture. Nnuro ahodoɔ yi nyinaa, Yikyerɛ Herbal Centre Adaworoma na ɔde abɛdwa soɔ. Ɛhɔ yɛ bibiduro aso a yɛkuku da ma Asɔfo Maame Mama Esther ne kɔfa baeɛ. Esmond Born Herbal Mixture yɛ aduro bi a ɛtumi yafunu yareɛ paa, titiriw ne ulcer. Wobɛgye atom, yafunu yareɛ yɛ yareɛ bi a ɛyɛ ya paa yie. Ɛsiane sɛ wo yafunu yɛ wo ya na woamfee wo se a, obiara anhu wo mmɔbɔ da. Nanso wonya Esmond Born Herbal Mixture yi a, ɛbɛtu aseɛ ama wo koraa. Esmond Maramis yɛ malaria aduro tatahwe a abɛdwa soɔ, na ɛtu typhoid fever aseɛ ɛne jaundice. Sɛ ɛyɛ malaria paa na ɛtete wo deɛ, bɔ mmɔden ara sɛ animuanimu yi ara wobɛkɔ akɔtɔ Esmond Maramis, wo haw no nyinaa bɛba n'awieeɛ. Sɛ abaa da hɔ paa deɛ a, mɛnhwɛ mma ɔkraman mmɛka wo. Na tie, Esmond Coal Mixture yɛ kooko aduro papapa a amanfoɔ agye atom a ɛredi ho adanseɛ. Ɛmfa ho ne baabi a kooko no afifiri wɔ wo nipadua mu, ɛbɛhye ne nyinaa ase prɛko pɛ. Afei Esmond Pan Herbal Mixture, yɛsan wɔ no capsules. Ɛno no, ɛyɛ ntini no mu adwuma, woapɔ so woapɔ so, wo sisi akyi baabi a ɛtwetwe woɔ no nyinaa. Ɛbɛma woagyina w'anammɔn so pemee. Woyɛ barima a, wo mmɔdemmɔ no nsɔ ani wɔ mpa so. Bɔ mmɔden sɛ wobɛnya aduro yi bi atɔ. Yikyerɛ Herbal Center wɔ Yikyerɛ Spiritual Cream na ɛyɛ nsɛnkyerɛnne ahodoɔ a amanfoɔ redi ho adanseɛ. Ɛna Yikyerɛ Herbal Balm, ɛyɛ nnompe no mu adwuma wɔpɔ so wɔpɔ so baabiara. Yikyerɛ Herbal Center asoɛeɛ no wɔ Adwira, Finland Chapel International Asɔrefie hɔ ara, ɛbɛn Public Park, Roman School no akyi hɔ. Afei Adwira dwam nso, Yikyerɛ Herbal Center ne Adwa Kɛseɛ no na ɛdi animhwɛ. hwehwɛ. Wobɛnya bi nso atɔ wɔ Family Herbal Shop ɛna Sɔfo Maame Ruth hɔ ɛwɔ Odwa Fire Service Station hɔ ara. Frɛ Yikyerɛ Herbal Centre foɔ wɔ ahoma yi so, 0246 77 5319, 0246 77 5319. Yikyerɛ Herbal Centre, deɛ Onyame aka ɛna ɛbɛbam. Yikyerɛ Herbal Centre, Onyankopɔn ne ɔyaresafoɔ. Mpanyimfoɔ kae ayɛmmoa sɛ biribi nsi kwa. Saa nso na ampa ne ampa ne nua ne ampa. Mayɛ ɔdasani a mogya redi me ho ntwie nko ara deɛ, ɛwɔ sɛ mebɔ me ho ban fa m'adidie mu, me nom mu, ne me nna mu. Me ara ne bɔmmɔkyikyie no, sɛ mefiri nsuo ase bɛka kyerɛ wo sɛ ɔdɛnkyɛm kɔ akuraa a, yɛnnim akyinnye. Me nua baa, me nua barima, me sikiriti nyinaa ne ɔkogye aman prɛkɛsɛ herbal powder, ne mixture ne ne capsules na manom ara ma me ho ayɛ den yi. Matu mmire no awie o, nya aboterɛ na menkyerɛ wo sie no. Sɛ ɛyɛ diabetes, pressure, Candidiasis, gonorrhea, odepu, amekyerɛ mu a white, ɛne nna mu nsaeyareɛ bi a ɛwɔ nipadua no mu. Me nua mmarima mo a mo ahoɔden wɔ fam, mode bɔɔ so ara na mo agyae mu. Mo dea ne ɔkogye aman prɛkɛsɛ herbal powder. Me nua mmaa mo nso a mo atenka ayera, mo kɔ mfikyire a mote yaw, mekyerɛ mu a menstrual pains, atadwe, mo nso moate dɛ nnɛ. Mommɔ mmɔden ara na monkɔpɛ ɔkogye aman prɛkɛsɛ herbal powder, ne capsules ɛne ne mixture na mo mu bɔ bi na ɛbɛtu aseɛ koraa. Aduru a meka ho asɛm yi, Nana mofrɛ no bubuadaban, asimentano no, Ɛbɔ adwuma yie. Ɛnyɛ ɛno nko ara o, yɛwɔ Ɔkɔgye Aman Koo Powder. Saa aduro yi, ɛdi kooko ho dwuma. Sɛ ɛyɛ ayamtim, sisi yareɛ, menimukwa, aniposa, wogya wo nan a mogya nko ara. Baabi a kooko no adidi biara no, wo deɛ ara ne Ɔkɔgye Aman Koo Powder. Kae sɛ, ɛyɛ mixture ɛna capsules. Aduro no nie o! Aduro no nie, Adabirijo Herbal Capsules, Mixture, ne ne tea yɛ aduro soronko koraa a Dɔkta Addo Spiritual and Physical Herbal Centre de aba. Sɛ woda fam sɛ tim, ɛnyɛ kasa, bɔ mmɔden ara na kɔgye bi, na wobɛsane asɔre brane. Hwehwɛ yɛn akyiri akwan wɔ Nkoranza Kumsi Adomase, nearby Ekikimi Spot. Apɛnkyerɛmufoɔ bɛtumi afrɛ Dɔkta Addo wɔ saa kasa ahoma mma yi so, 025 78 20 188 anaa 054 70 37 475, Hyɛ no nso ma me sɛ ɔyɛ physical and spiritual works, wo dea ne sɛ wobɛkɔ n'anim na wasɔlve wo problems. Doctor Addo Spiritual and Physical Herbal Centre, Abibidurofoɔ nyinaa headquarters no no. Wie nso a, metoa so akɔ me fie na makɔ transform me space nyinaa. Na ampa, wo ara wohu a, wobɛhu sɛ adeɛ fɛ, ɛfɛ. Menim sɛ ato w'akoma so, na wo ne me nyinaa dwen adwenkorɔ. Sɛ ɛte saa deɛ a, bɛka me ho na yɛnkɔ Tony Deco Trends. Tony Deco Trends. Ɛyɛ wall sticker installation, POP installation, inner and outside painting, POP decoration, room designing, room decoration, andre works, ɛne blank curtains installation. Hwehwɛ Tony Deco Trends akyira kwan wɔ Nkoransa Bono East. Yɛn number ɛyɛ 0245 23 2160, 0558 12 9499, 0539 62 82 89. Tony Deco Trend. Sɛ wo fie ne w'adwuma mu anyɛ fɛ a, na ɛfiri wo ara. Agye nhahamma adi. Me paa akyinnyegyefoɔ na nnɛ magye nhahamma adi saa no. Dɔkta Amagashi na mekamfo de ama wo. Yadeɛ ɛɛya. Enti wonya deɛ ɔte nhahamma kasa na ɔde nhahamma yɛ adwuma a, ɛno na ɛbɛtu wo yadeɛ no ase. Me nua nkɔkyinkyin mmra wate, na bɔ mo akyikyi afiri nsuo ase bɛka kyerɛ wo sɛ ɔdɛnkyɛm awu a, yɛnnye no akyinnye. Masɔ ahwɛ ahunu agye atom sɛ Dɔkta Amagashi wɔ te nhahamma kasa. Ɛyɛ stroke nnwedwe yadeɛ. Nnafua mmiɛnsa pɛ ɔde bɛtu aseɛ. Asthma, ɛno nso simma num na watu aseɛ. Yamkuro ulcer, wɔde nnafua mmiɛnsa. Sa akyinnye nti na yɛkum aboa nsonkuro nso a yɛhia hwɛ. Dɔkta sɛ yɛne no nto nkyea. Wɔgye nhahamma di. Ɔde Twerɛ Kronkron Bible mu nsɛm kronkronkron na ɛbɛtu wo spiritual marriage no ase. Honhom mu nsɛm a ɛtena wo so, obi ne wo bɛda, yɛato wo aduro, adeɛ bi a ɛfa honhom mu no, kɔhwehwɛ Dɔkta Amagashi akyiri akwan na ɔbɛsa de ama wo. Nsanom, N'ano yi ara m'ani kuro tweri sɛ me hwene santa mu. Medii bi ho adanseɛ. Drugs na nipa no atɔ mu ntentan. Ogyae a ɛnnyae. Fa w'ani kyerɛ Dɔkta Amagashi hɔ na kɔ kɔpɛ yaresa fa ma no. Hɛn nea ɛbaa na mmarima yi yɛbɔ mu krokro sɛ deɛ agradaa dwidwa yi, ɛno nso fa kɔe na ɔbɛhwɛ no asan yadeɛ. Kidney yadeɛ, ɛno nso so dɔkta bɛtu aseɛ. Amaga ne amagashi a ɛne ɛhu amaga hoho. Wɔ Techiman, hwehwɛ Dɔkta Amagashi wɔ Hansua, kane Jesta kwan no so hɔ ara. Woduru Pentecost Asɔndan no ho a, wo nsa nifa so wobɛhu yɛn signpost. Kae na frɛ Techiman contact 054 458 0936. Takoradi, Ebɔn Apostle Doctor Amagashi ɛwɔ Kejebiri, adjacent Kejebiri Government School. Frɛ Doctor Amagashi ɛwɔ 0. 0547 044 307 or 0544 580 936. Doctor Amagashi anaa? Wama me ho adwiri me. Sompanie nnwom nie, sompanie kaseɛ bɔ nie, sompanie ɔsom papa nie, sompanie radio nie. Ooh, yaba, sompa, sompa. YouTube ɛna Facebook no yɛ Sompa 90.7 FM. Ɛnkyɛ yɛbɛhyɛ aseɛ na yɛdi nkɔmmɔ ahodoɔ a ɛwɔ dwa so. Anɔpa yi yɛkɔ fi kɛseɛ mu Sompa TV yɛkɔfa nonsia kaseɛbɔ yɛde brɛw. Baabi a yɛaba abɛduru nie na ɛnɛ nsɛm ɛwɔ dwa so a yɛbɛdi mu nkɔmmɔ. Nsɛm ahodoɔ pii ɛwɔ dwa so a yɛbɛdi nkɔmmɔ wɔ ha nom sɛ ɛbɛyɛ a biribi biara bɛtumi akɔ so kama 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 de ama wo. Na yɛnkɔ ahoma no so na sɛdeɛ madi kan aka no, yɛnhyɛ ase ɛni nkɔmmɔ. Yɛwura ɛyɛ Opoku Boadum Stephen, dodoɔ no afrɛ no OBS. Ɔyɛ board chairman de ma ɛyɛ Nkoranza Water Supply System no, na yɛne no nkɔdi nkɔmmɔ kakra. Ɔbani, yɛma wakye ba Sompa 90.7. Right. Na anɔpa yi, ɛne deɛ mu wapɔ mu ɛ. Right. Yo. Yɛda ase bebree anɔpa yi ɛwɔ eh, akwanya a wanya ne eh, Nkoranzaman ebedi nkɔmmɔ. N'ano yɛn kaa bi nhyɛn mu ɛna yɛteeɛ ɛwɔ social media ahodoɔ so ne platform ahodoɔ a yɛwowɔ soɔ sɛ ɛɛ nnipakuo bi akɔ ɛyɛ water supply adwuma no mu baabi a wɔyɛ board chairman no sɛ waban na aba nti. Ɛɛ nnipa a ɛyɛ adwuma wɔ hɔ nyinaa titiriw manager no ɔmfa ne dwumadie nto hɔ. Suhyɛfa yɛ mmua enti wadaroma wo na ayɛ panin a woda adwuma no ano a wotu managerfoɔ yi amanebɔ bɛn na woanya ɛfa saa asɛm no ho? Me nua meda ase ɛwɔ akwanya a wode ama me. Right. Mefa akwanya yi so kyea atiefoɔ so nyinaa. Right. Ɛyɛ nɔkorɛ sɛnea wɔka no bɛyɛ na nan ne ɛnnɛ. Nti mewɔ hɔnom a na manager frɛ me ka kyerɛ me sɛ mmeranteɛ bi aba office hɔ abɛka kyerɛ sɛ ɔmfa ne nadeɛ ɛngu hɔnom. Right. Na sɛnea woka no pɛpɛɛpɛ mo aban ma aba. Nti nkɔmmɔdie bebree kɔɔ so na nyɛ hɔ na mɛtoa akosi. Right. Right. Nti ɔhand over ɛma eh, management anaa board chairman. Nti ɔfrɛ mbɔ mama neɛ. Right. Na ka kyerɛ sɛ ɔmo baa no ɔmo ayɛ no biribi na ɔsi da ɔmo anyɛ no hwee. Nti neɛ mɛnyɛ ho no no ɛyɛ ano baabae. Right. Nti meka kyerɛ sɛ waka wate ɔnsɔre na ɔnkɔbɔ coordinating director amaneɛ. Right. Sɛ yɛwura ma ama ama yɛate aseɛ sɛ saa bere yi MC foɔ no nyinaa mfa ɔmo nadeɛ ngu na ɔmo mfa ɔmo dwumadie no nhyɛ ne nsa na ɔntoa so. Nti sɛ nka MC wɔ hɔ deɛ anka no ɔmo na akɔbɔ no amaneɛ. Ɛna bio sɛ ɔhwɛ nsuo no so a n'abakɔsɛm no gyina local government so. Right. Nti sɛ ɔkɔ asɛm no kɔbɔ amaneɛ. Nti ma no kɔbɔ eh, coordinating director no amaneɛ. Right. Na ɔno so anyi ana ɔfrɛ me. Na na security nti ɛkɛ sɛ ɔnsan kɔ report ma polisifoɔ. Yɛnim sɛ ebi obi bɛfa akyire aba abɛyɛ neɛ bɔne bi a nti ɔbɔ no amane ɔkɔbɔ apolisifoɔ so amaneɛ. Na mesan dwene ho bio sɛ ɛɛ nsuo no yɛ manfoɔ deɛ. Nana so wɔ hɔ. Deɛ sɛ ma nana so asote. Right. Tɔ so mefrɛ ɔman hene ɛbɔ no amaneɛ. Na ɔno so anyɛ ana ɔyɛ consultations kakra. Ma nnipa a wɔkɔɔ hɔ no wohwɛ a ɔne wɔn nya nkitahodie kakra. Nti akyire no n'asɛm ka kyerɛ sɛ menka nkyerɛ manager sɛ ɔnkɔ n'adwuma. Efisɛ sɛ nsuo no break da koro pɛ koraa no a, kwasaman nyinaa yɛ ho bɛkyere yɛn. Nti ɔkɔɔ adwuma. Nti n'adeɛ kyee anɔpa ɛna mepie koraa na mehunu sɛ mmeranteɛ mmienu bi aba. Nti ebisa wɔn kwan so na wɔn kyerɛ sɛ ɛyɛ NDC constituency chairman ɛna soma wɔn wɔ me hɔ. Nti mebisa wɔn ananse tia a wɔn kyerɛ sɛ ohia board no nyinaa eh, meeting ɛnɛ de yaa. Nka sɛ me nua ne meeting na yɛ ma na mmom yɛne mpanimfoɔ na yɛ adwuma obiara wɔ ne schedule so a ɔde yɛ adwuma. Eti saa da yi ara sɛ ohia meeting bi a menka sɛ ɛbɛyɛ possible. Right. Nti sɛ ɛnha a ka yɛmfa nkɔ dada na da no yɛ fiada. Meka me nuanom so ɔmo te aseɛ. Right. Nti yɛde ne me san ka kyerɛ wɔn bio sɛ ɛyɛ ano na wɔn bɛkae menhunu mu nɔkorɛ ni nti wɔn nkɔtwerɛ na wɔn mfa mmra ɛnam daakye asɛm nti nti ne me da no anɔpa wɔn de lɛtɛ no braa me nti wɔn de baeɛ a mekeka no wieɛ no na me ne board members a aka no so no ayɛ consultation kakra ana yɛanya no nteɛ sɛ ɛnnɛ da yi a ɛyɛ dwoɔda yi yɛwura ɔman hene bɛkɔ manhyia akɔsua akyerɛ ɔte kɔkɔɔ soɔ nti ɛnyɛ possible. Ɛno akyi no nso no nananom mmienu nso ɛka board no ho wɔn nso bɛkɔ saa nkyɛndeɛ no bi nti sɛ ɛnha a wɔn mɛmfa nkɔ Ukuaba. Nti yɛne wɔn nyinaa yɛ adwene si na mɛpa Ukuaba ɛna yɛyɛ saa nhyiamudie no. Nti saa bere yi mabɔ stakeholders no nyinaa ma na mmea nso makɔ adwuma mu akɔhwɛ problem biara nni hɔ. Right. Nti mesan ne coordinating director kasa sɛ ɛbɛyɛ a ɔma yɛwura MP nte. So ɔno koraa ne ɔnya ho a ebi a wɔne personal eh, assistant a ebi sɛ yɛhyia no a ɔnso mmerɛ bi na na no bisa deɛ ɔno ɔnso mɛka no hɔ na yɛntie. Nti me wura afrɛ m anɔpa yi a so far so good. Nyame adom problem biara nni hɔ bio. Ha adwo bɔkɔɔ. Right. Right. Yɛda ase ne sɛdeɛ wasi akyerɛkyerɛ mu de ama yɛn. Agya, radio deɛ yɛkyerɛkyerɛ ɔmanfoɔ ma yɛte nsɛm ase. Eh, wohwɛ eh, adwuma te sɛ Nkoranza water system a, ansa na ɛbɛfa obi sɛ manager wɔ hɔ, ansa na ɛbɛfa obi sɛ board chairman anaa board member wɔ hɔ no, processes bɛn na yɛkɔ mu? Anɔpa yi, Fa yɛ kyerɛkyerɛ yɛ adeɛ kakra na yɛnsua biribi wɔ ha. Yoo, me wura meda ase. Ansa na bɛfa obi manager no, mm. nea ɛyɛ ne sɛ ɛyɛ advert mm-hmm. ɛwɔ national eh, papers no nyinaa mu sɛ nea ɛwɔ ne gye ho sɛ ofiri sɛ. Wei ne ɛyɛ local nti mostly yɛyɛɛ radio stations mmiɛnsa anaa nan deɛ ɛwɔ Nkoransa no nyinaa ɛna ɛsan de kɔɔ papers mu. Mm-hmm. Nti ɛnyɛ kududu adeɛ. Mm. Na yɛwieɛ no ɛna nnipa dodoɔ binom applyɛ. Mm-hmm. Nti yɛsɛtee panel committee, interview committee. Na me metenaa nkyɛn ɛna mede maa assembly. Mm. Sɛ adeɛ no fi assembly fo local government n'aso. Right. Nti yɛnya engineer, planning officer ɛne mpanimfoɔ mpanimfoɔ mo wɔ hɔnom, water and sanitation. Ɛna mm. board no nso no yɛyi nananom binom nso ɛka ho. Right. Ɛna wɔn kɔ tena ase. Nti mm. wɔn tena ase wieɛ no sɔne nipa no nyinaa so no ɛna ntonto no bɔɔ manager ne ne yafa no mu. Right. Ɛna yɛde n'adwuma ɛhyɛ no nsa. Mpa mm. nkyɛw sɛ wobisa na sɛnea ɛteɛ no no. Right. Nti ɛɛ. Ma, ma, manager no ne dwumadie mu no, wada ma o, ɛne aban a ɔwɔ hɔ aberɛ a yɛfaa no no, ɛno no ɛsae so sɛ n'adwuma no ɛba awieɛ a, wo so w'adwuma ba awieɛ. Manager a ɔwɔ hɔ yi, n'adwuma nhyehyɛeɛ mu no ɛte sɛn? Ɛnyɛ sikasɛm na yɛreka. Mpakyɛw, ɛnte saa. Hmm. Nea ɛwɔ ne sɛ yɛwɔ presidents kakra wɔ hɔ. Mm-hmm. Yɛn nua Twumasi anaasɛ mpo kora no Nana Yaw Poku. Hmm. Ɔyɛ first manager ɛwɔ system no mu. Hmm. Na yɛwɔ kwan a yɛfaa so a eyi no saa kwan koro no ara so na yɛfaa so a eyi yɛn nua yi. Right. Ɛna yɛn nua Twumasi nso baa odi 17 good years ɛwɔ water system hɔ nom. Na mente me ho ase kakra bi. Ɛna ɛbaa wɔne mmeranteɛ no ntam. Deɛ me na menim ne sɛ wɔse wɔmmɛbu akonta nkyerɛ eh, ma no no. Mhm. Na wɔbɛbu a wɔmmu o, ɛna asɛm foforɔ bi so sɔree. Mm. Ɛno deɛ mentumi nkyerɛ mu ha seesei. Mm. Nti ɛnam so ma wɔde du bɔɔ no. Mhm. Maa saa berɛ no yɛawura eh, pakyɛ MC neɛ maame na eyi na hmm. eh, yɛn nua Iredu baayɛ. Yeah, Dinah, Honorable Dinah Atta Kisuwa. Maame Dinah Kisuwa hmm. etu kɔmɛtii hmm. ɛma wɔn tena asɛm no so na pam no twɛre no deɛ baayɛ ara ne sɛ wɔn yi yɛn nua no firi hɔ no. Right. Nti wɔn fa amammerɛ kwan so ɛna wɔn de ne si saa so na ɛfa amammerɛ kwan so yɛde. Abante so esi akonnwa no so. Right. Mepakyɛw as a board chairman a wɔ Nkoranza water system no mu ɛna manager a ɔwɔ Nkoranza water system no mu no eh, in terms of mo hierarchy no hwan na report ma hwan hwan na report ma hwan? Oh, sɛnea yɛn nyinaa yɛnim no, hmm. board deɛ ɔno na ɛyɛ supreme. Right. Nti men board eh, manager no yɛ ɔka management team no ho. Mm. Wɔn a daa ne daa dwumadi a ɛwɔ nsuo no mu na wɔn yɛ. Mm-hmm. Na board no nso asupervise wɔn adwuma ne wɔn yɛ. Right. Ɛna policies biara ne nhyɛ biara na ɛbɛboa ama nsuo no akɔ so no. Mm. Efiri board no hɔ ɛna ɛkɔ management no hɔ. Right. Right. Nti na management no hyɛ board no ase. Mm. Ɛna board no nso yɛmfa no sɛ mo nso no mobu akontaa kyerɛ hwan anaa me me memmisa sɛ mo nso no hwan na mo mo hyɛ n'ase. Ɛɛ nea edi kan no akontabuo nea ɔka no yɛ deɛ ɛnam sɛ ɛyɛ under local government no mhm. yɛwɔ internal auditors a mm. afe biara wɔn ba bɛhwɛ yɛ accounts mu. Right. Ɛno ne wie a external auditors nso ba. In fact, mewura nyɛ nyɛ akontabuo sɛ ebi asikasɛm mu akontabuo koraa. Nea na mepɛ sɛ mebisa ne sɛ mo nso hwan na supervise mo? Okay, wode akontabuo no baa ntra na nka mpɛ mɛkɔ hɔ. Yɛn nso yɛ deɛ sɛnea mede kan kan no, mhm. yɛhyɛ assembly no ase. Right. Na nea ɛwɔ hɔ nie, ɛɛ nsuo no wɔ abakɔsɛm. Mhm. Bere bi twaa mu na mm. Nkoransa yɛwɔ company bi yɛfrɛ no Orion. Right. Ɔmo nko ara na na ɔmo supply Nkoransa nsuo. Mm. Na nsuo no ɛnso Nkoransa man. Mm-hmm. Nti na ɛyɛ Nkoransa Ketampɔ mm. Adwira. Mm. Ɛna yɛde adesrɛdeɛ kɔto aban no anim. Right. Nti German government ɛba bɛyɛɛ nsuo no bi maa yɛn. Saa nkuro mma no mmiɛnsa yi anaasɛ mansini mmiɛnsa yi nyinaa no yɛnya nsuo no bi. Na wɔn wieɛ no ɛna wɔn de nhyehyɛe bi too ho sɛ ɛɛ nipa sɛ ɔyɛ adeɛ no ma no kwaakwa na wamma no ho amam kakra a ɔnhunu sɛ adeɛ no ho hia. Nti ka deɛ wɔn bɔɔɛ no ɛyɛ 95 100% no German government fa 95% ɛna 5% nea aka no wɔde maa. eh, community no mm. sɛ ɔmo ntua. Nti saa berɛ no sɛ m'adwene bɛ. Bi adane rekɔ aban foforɔ abrɛ so te sɛ deɛ asi nnaano yi, yɛ a manager bi wɔ hɔ yɛapam no afiri office hɔ ama nipa foforɔ aba, ebi asi pɛn? Pakyɛw na nea ɛwɔ hɔ ni, sɛnea medi kan kae no, yɛ Wura Opoku, nea odii kan no, ɔno na ɛbɛyɛɛ Nana Yaa Poku, ɔno na ebedii kan yɛɛ, na ɔyɛ ɔyɛ no, nea mete faa ho ni. Sure. Ɛɛ woyɛ mma kɔ akyiri kakra nso ɛbɛn ne dɛn? Ɛnyɛ hwee. Kwaadu bi baa sɛ mm. ɔresu pa ara receipt. Mm-hmm. Nti yɛsɛtee kɔmɛtii. Mm. Na kɔmɛtii no yɛa yɛn nua Mr. Research former bank manager mm. Fiagya Rural Bank ɔka ho. Yɛ maame tutua. Maame tutua mpakyɛw wo ne maame no. Ɛɛ eh, me me nhyɛ dɛ nnim no. Mm. Mo maame panini ɔnso na ɔyɛ educationist ɔnso ka ho. Ɛna owura baako nso firi Sɛseman mm. na nso yɛfrɛ no Buzia na ɔyɛ external auditor ɔnso ka ho. Sure. Nti wɔn yɛ nhwehwɛmu nyinaa wieɛ no mm. ɛna wɔn de kɔto assembly no anim. Mm-hmm. Ne assembly no nso wɔn nyansa mu kɛɛ sɛ yɛntumi ne nana no nyɛ adwuma bio. Right. Nti saa bere na aba nyɛ abare biara ne ɛwɔ so anaasɛ na abare ho asɛm biara nnim. Nti efi hɔnom na yɛn nua Twumasi nso na wɔn afa no ɛwɔ adwuma no mu as a electrician. Nti yɛkae sɛ ɔn acte ɔnhwɛ akyire ɛma maa no kɔsi sɛ yɛbɛnya substantive manager. Nti ɔno nso yɛ ɔyɛ ara kɔduru baabi na mpanimfoɔ hunu sɛ n'adwumayɔ asɔ ani. Nti saa deɛ a yɛn confirm no. Nti yɛ confirm nua Twumasi ma no bɛyɛɛ full manager ɛwɔ system no mu. Right. Eti sɛnea ɛbae, pakyɛw na nea enim no tɔ. Nea wonim ano no. Enti no, ɛɛ yɛfa obi sɛ manager ɛwɔ Nkoranza water supply system no mu a, hwan na ɛma no appointment letter? Ɛyɛ assembly ɛna ɛma no appointment letter. Na eduru bere bi no, ɛɛ. Kare no na board no na eh, Nana Yaa Poku ne committee a wɔteeɛ no mm. na assemblyfoɔ ɛna na dodoɔ no ayɛ board members saa technocrats no right. na wɔn a wɔtena board no so hunu sɛ kwan bi so no ɛmmoa mm. nti yɛmpa rep mfiri assembly hɔ right. na nsuo no wɔ community no nti no mm. yɛnhwehwɛ community no mu mm. yɛmpa rep mfiri mm. sector baabiara na wɔbɛyɛ saa adwuma no mm-hmm. yɛwɔ youth eh, rep wɔ hɔ nananom rep wɔ hɔ eh, ɛne fan sɛ mmeammea a ehia a wɔyɛ stakeholders wɔ nsuo no ho no mm. yɛmpɛ bi na wɔn mmɛgyina hɔ na wɔhwɛ nsuo no so. Pakyɛ nea menim no. Yoo, enti sɛ yɛbɛyi obi adi afiri eh, ne dwumadie mu wɔ ɛyɛ Nkoranza Water Supply no mu a, hwan na ɛwɔ saa tumi no sɛ ɔtumi yi no adie? Eh, mepakyɛw, sɛ obi wɔ saa tumi no bi a, na ɛyɛ District Assembly. Mm. Na ɛno no nso no, ɛbɛgyina eh, kwaadu a yɛde bɛbɔ no ɛso. Anyɛ sɛ ebia tumi no wɔ ne nsa nti otumi yi n'adi kɔ ara kɔ saa. Ebegyina kwaadu a ɔbɛbɔ no no na yɛate kɔmitii ahwehwɛ nsɛm no mu. Na yɛhwehwɛ mu na sɛ nsɛm no bɔ no wie a, ɛna yebetumi agyina so na yɛde ayi. Okay. Uh, Chairman, yɛne wo bɛwie nkɔmmɔ yi na nea yɛyɛ nyinaa botaeɛ no yɛ baako, yɛde kyekyere ɔman Ghana. Sɛ ɛbɛyɛ a daakye ɔman Ghana nea asi nnɛ no ebi nkosi daakye nti na yɛredi saa nkɔmmɔ yi. Sɛ saa adeɛ no a ayɛ a ɛba soɔ, aban sesa a, wei sɛ yaban na aba, sɛ wei yɛ adwuma a, yɛse yaban na aba nti kɔ fie, ɛɛ wei a yɛapam wo, ɛɛ yɛabo wo, yɛayɛ wo sei, yɛayɛ wo sei. Saa nneɛma no a ɛba ɛreba abɛbata yɛn amanyɔsɛm ho no, wo ankasa sɛ Ghanani no, ɛte wo sɛn na deɛ na wobɛka de atu ɛfo ama yɛatumi asi saa adeɛ no ano? Me wura meda ase. Ɛɛ deɛ nna ano esi yɛ yi hmm. ama yɛn nyinaa yɛsua ho biribi kakra. Sure. Na ɛsɛ de ne die ma neɛ ne die wɔ no. Nokorɛ. Ɔmaa no ɔwura. a ɛne Nana Ɔmanhene. Na nsuo no nso no esi ne ɛserɛ so. Right. Tete nyinaa wɔn na yɛrekye de ama no nti yɛkɔbɔɔ no amaneɛ. Paul nso pɛɛ saa basic no nyinaa hunuu. Maa yɛn nyinaa yɛaka sɛ ɛmmoa nea wɔreyɛ no. Na sɛ wotie nea maka de aba yi a, yɛn Wura Kofi Sakyi pɛn so na mente-me-ho-ase bi baeɛ a nka ade no ani yɛɛ dɛn ɛreyɛ adare. Na nka purely ɛnyɛ political. Ɛyɛ mmaa no ara na wɔhwɛ mu yi nipa neɛ ɛsɛ sɛ ɔbɛba mu. Enti na me nsusuiɛ ni, Nkransama ne nsuo no no, sɛ bio sɛ yɛfa ho ahwɛ so a, na ɛho nhia sɛ yɛde politics ɛna yɛde bɛyɛ. Yɛbɛtumi apɛ nipa bi a ɔwɔ nimdeɛ. Because saa bere wɔ nipa bebree hɔ no ɛyɛ nimdefoɔ. Nanso wɔn ni political party biara mu. A wɔn bɛtumi aboa ma adwuma no yɛ dɛn akɔ so. Eti ɛɛ yɛne nananom yɛbɛhyia na ne pa bɛyɛ wukura sɛ nam kɛse bɛhyia no ɛne ɛmpe no nyinaa no sɛ ntiaseɛ bɛyɛ adwuma a nka ɛbɛtumi ayɛ no saa na yɛahwɛ kuro no mu mane no mu obi biara deɛ sɛ de wɔ nimdeɛ ɔwɔ ahoɔden ɔwɔ pɛ pa adwempa na wobɛtumi de aboa no yɛyi saa nnipa no ma no ba eh, board no so a afii sɛ me nua ɛno bɛboa kyɛn neɛ ɛkokɔ so yi. Right, right. Ɔpanin, ma yɛnna wase anɔpa yi ɛne nkɔmmɔdie na Nyame yɛ adom mo hyia Wukuada no wie a eh, yɛbɛba na yɛaba abɛhwɛ nsɛm no deɛ ɛsɛ yɛte bie no na yɛne amansan adi nkɔmmɔ kakra. Yo. Abusuafo, ɛne a wote yei ɛyɛ eh, yɛwura Opoku Boadum Stephen. Ɔno na ɛyɛ board chairman ɛde ma ɛyɛ Nkoranza Water Supply System no. Naano nsɛm a na ɛretete ɛwɔ platform ahodoɔ so sɛ nnipa binom akɔ manager office sɛ manager aban asesa yaban na aba yɛmfa yɛ dwumadie n'adwuma nto hɔ no, ɔse eh, ɔno as board chairman no yɛabɔ no amaneɛ, wate, na wɔn abisa mu ayɛ nɔkorɛ. Wɔn akɔ akɔbɔ coordinating director amaneɛ ɛfiri sɛ nnɛ MC nni hɔ, coordinating director na ɛhwɛ akyire. Eh, yɛabɔ apolisifoɔ so amaneɛ sɛ ɛbɛyɛ a ntotoeɛ bɛkɔ so. Yɛabɔ Nana Manhene amaneɛ. Obiara de n'ano atom bi aka sɛ manager nyɛ n'adwuma. Nyame yɛ adom a Wukuada a ɛwɔ yɛn yɛn anim yi, adekyeɛ Wukuada yi, wɔn bɛhyia eh, ayɛ stakeholders meeting, mpanimfoɔ kakra bi bɛhyia eh, na wɔn adwene saa asɛm no ho na yɛahwɛ ne to berɛ. Enti eh, amanebɔ no anɔpa yi ebi na yɛde ama woɔ no. Ɛnkyɛ anɔpa yi Yɛbɛfa ɛyɛ agodie mu nsɛm de abra but ɔfa ɛda so ɛwɔ ha ɛnom. Ɛɛ me mɛma no akye biom na yɛatete nkɔmɔ no afiri hɔ. Yɛgu so so a yɛdidi nkɔmɔ. Edwira over the weekend no nso yɛante asɛm pa ɛwɔ hɔ. Obi a ɔwɔ apolisifoɔ nsam yɛse wawu. Owuiɛ a According to multiple report no, apolisifoɔ ankasa de amu no akɔhyɛ mɔɔkyere. Yɛammɔ abusua no amaneɛ. Ɛna abusua no teeɛ, abufuo aba. Ɛnam soɔ ama mmabunu akɔ atake the police station ɛwɔ hɔ. Ɛɛ yɛahye cars ɛwɔ hɔ, yɛahye police station no fa bi ɛne nea ɛkeka ho. Ɛnam so ama Ejura Traditional Council no aba abɔnten. Wɔn condemn Sɛ abufuo ba a, ɛnyɛ biribiara na yɛkɔ masɛe wei, mahye wei. Abufuo no mu deɛ wobɛtumi ayɛ saa nneɛma no, na yɛwie a, abufuo no tɛ kɔ a, yɛsan hia saa nneɛma no bi. Yɛrekɔfa no he na aba abɛhyɛ mu hɔ? Ɛno nso wɔakasa atia. Abusua no nso se autopsy no a aba abɔnten no, wɔnnye ntom. Ɛɛ, member of parliament a ɔwɔ hɔ, Ɔno nso a request sɛ yɛnyɛ autopsy. Ne nyinaa yɛ nkɔmmɔ. Yɛrebɔ mmɔden, ɛnkyɛ biara ahoma no tɔ mu a yɛbɛkɔ Edwira na yɛne Member of Parliament Yɛwura Honourable Braimah Bawa akɔ akɔdi nkɔmmɔ ɛfa saa nsɛm no ho na yɛahwɛ deɛ ɛwɔ akyire ɛnnɛ anɔpa yi. Adeɛ akye bi a o, nsɛm a ɛwɔ adekyeɛ no mu no na yɛrebɔ ho nkɔmmɔ de ma wo. Ɔfa maakye biem. Yɛ agya nana. Na apɔm te sɛn? Yehowa adaworoma, Yɛda biribiara da Nyame yie. ase sɛ apɔmuden wɔ hɔ. Adeɛ akye bi adwoada ɛna yɛwɔ mu yi, yɛdi nkɔmmɔ ɛkɔ yɛn anim. Na a while ago na yɛne board chairman redi nkɔmmɔ ɛfa nsɛm no ho. Wokɔ platform bebree so a, nea esiiɛ no ɛwɔ hɔ. Woyɛ babunu, ɛɛ yɛ a na mmabunu no so na yeyɛ saa nneɛma wei ɛne nea ɛkekakeka ho. Ɛɛ me mentie w'adwen kakra. Wofa saa nneɛma wei nyinaa sɛn? Aban asesa nti no, oh, mm, y'aban na aba. Monkɔ na yɛ so yɛmmra. Ɛɛ, yɛrekyekyere man wɔ yɛn nyinaa yɛ din mu, anaa yɛkyekyere man no amanyɔkuo amanyɔkuo akuo akuo din mu? Nana anɔpa yi ma me na wase. Wiɛ. Na yɛnkyɛ atiefoɔ. Wɔn gye wo so. Na sompa deɛ nɔkwasɛm ni, wowɔ mu rebɔ adwuma a, ɛte sɛ deɛ ɔkura funtun dadeɛ mu. Twerɛ no se, deɛ ɔkura funtun dadeɛ mu a ɔtwa n'ani mfata Nyame ahennie. Nanso mokura mu a, ɛyɛ a sɛdeɛ mokura mu no, ɛboa paa ma deɛ apa aba koraa no ɔnya anidasoɔ. Anɔpa yi aboafoɔ nso yɛmmɔ wɔnom aba so. Nana mpanin bu bɛ bi sɛ w'ano wɔ a, wontumi nnidi ntra asuo. Nokorɛ. Ɛna ɛkɔm de wo nso a, womfa wo nsa mmienu na ɛbɛdidie. Buroni se two wrongs doesn't make right. Ɛmfa ho ne nea asie, deɛ awuo no deɛ, wawu. Ɛmfa ho ne nea ɛbɛyɛ, ɛnyɛ adeɛ ɔbɛnyane asɔde aba ateasefoɔ asase so bio. Nti deɛ aka akyire no yɛ akyire ahobanbɔ ne nhwɛsoɔ a ɛyɛ sɛ yɛhwɛ nneɛma binom. Sɛ ɛba abufuo nketenkete bi a, da biara meka sɛ baabi te sɛ Adwira, Nkoransa, Takyiman, ɛhyehyɛ nnipa bo paa. Deɛ aka yɛ yɛse ano brɛbrɛ ɛma abaa tɔ. Na mmom kasayeyayeya deɛ ɛyɛ a na ɛkanyan abufuo. Deɛ ɛkɔɔ so biara a ɛmaa saa oyenee no twee ne ti no, Nana ansan ansesa biribiara o. Amfa deɛ ɛsɛeɛ no amma amma antumi ankora. Nanso yɛnhwɛ adeɛ bi. Saa post station hɔ no a wɔn kɔhyehyee no no, ka no da man no so. Ɛdan sɛ bo aman na ɛbɛtua. Sɛ polisi sadɔm no yi apolisifoɔ firi hɔ na ɛdu baabi na abɔnefosɛm kɔ so kɛse paa a, deɛ ɛbɛka ne sɛ ɛmfa ho ne nea asi, mompa apolisifoɔ mmɔ kyɛw na wɔn nhu yɛn mmɔbɔ mmra. Ansa na wɔn bɛba no, ka biara a ɛwɔ hɔ no, gye kuro no tua. Ewie koraa pɛ biribi to akyire ansa na wɔn aba. Nti sɛ mmabunu no biribi si saa a, yɛ a yɛnya ntoboaseɛ. Right. Nana, wosuro penedu penedu a, ɔkrataa nnuru abɛn anim. Na mmom deɛ menim paa wɔ wiase yi a yɛwɔ mu yi ne sɛ, yeyɛ bi wɔ mu koraa no, nea ɛfɛ paa ne sɛ wobɛputu into writing. Woatwerɛ, wonte biribi ase, na wobɛsɛ moatɔ santen fɛfɛɛfɛ de akyerɛ kuromma no nyinaa sɛ mo ani abere, ebia koogyan a moabɔ, mobɔ koogyan no, ɛwɔ atwerɛdeɛ a moatwerɛtwerɛ de kyerɛ deɛ nti a moabɔ saa koogyan no. Ansa na no mokɔbɔ apolisifoɔ amaneɛ, saa adeɛ wei no a asi wɔ kurom ha no, yɛn ani nnye ho, nti mmabunu yɛpɛ sɛ ebi a yɛyɛ ɔyɛkyerɛ bi de kyerɛ na yɛgye nkyerɛmu. Polisi ntumi nsiw ho kwan, na mmom wɔbɛhwɛ kwan a mofaa so baeɛ no na yɛama mo ho kwan. Sɛ ɛyɛ abufuo so a, yɛbɛka sɛ monto mo bo ma yɛnyɛ yɛn nhwehwɛmu ansa. Bere koro a mopɛ sɛ moyɛ demonstration no, yɛnte aseɛ. Ebia saa da no biribi sei wɔ hɔ, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a akoma bɛtɔ fam. Nti edu baabi a mmabunu no nya ntoboaseɛ. Ghana na ɛda hɔ no, wiase na ɛwɔ hɔ no, ɛyɛ mmabunu no dea. Yɛ daakye ntira. Nti yɛnsonsɔn yɛn ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ na daakye no yɛbɛtumi afa so adie. Right. Ɛna ɔfa mede bi ka wo deɛ ho no, yɛnsonsɔn yɛn ho sɛdeɛ daakye no yɛbɛtumi anya. Me ne wo yɛ adwen 100% sɛ mmabunu sɛ asɛm si koraa na sɛ ɔhyewbɔ wɔ mu a, yɛnya ho aboterɛ. Nɔkorɛ, ɛsɛ ɔyɛ home so ansa. Ɛɛ ɛtɔ da bi a wobɛtu mampa mmirika huu mm. na wakɔ akɔpem. Ɛnɔkorɛ. Ebi a akoma bɛtɔ yɛ mu a yɛbɛkyerɛ wɔ asɛm no mu no, wobɛhu sɛ oh wei kura saa yɛnya ntoboase a. Anka. Anka ɛɛ ɛyɛ bɔkɔɔ. Nti anka no nso yɛyi firi yɛ kasa mu a ɛboa yɛn. Ɛboa yɛn. Mm. But me mepɛ sɛ meka apolisifoɔ deɛ. Na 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 wonim. Mm. Yɛse wotu mɔmɔnefo no na wotu akurafo. Akurasofo. Nɔkwasɛm ni. Mm. Sɛ wohwɛ kwan a nna kakra yi anaa yɛ berɛ yi so yɛfa so handle cases a, ɛdu mm. baabi a wote mm. nkyɛn koraa ka sɛ ah deɛ na ɛkɔ so yi nti ɛkɔ ara kɔkɔ wie bɛka nɛ koraa kwan yɛfa so fa wɔn mo no koraa ɛka ho bi ɛsiane sɛ ɛwɔ ntetee a wokɔ mu, ɛwɔ nneɛma a wasua, ne kwan a ɛwɔ sɛ wɔfa so ne nipa tena. Yɛse the police are our friends. Nɔkorɛ. Ne nso sɛbi o sɛ wɔhwɛ deɛ ɛkɔ so yi a yɛnyɛ yɔnkoɔ saa. Nti kwan bi so no wɔn nso hu kwan wɔbɛfa so a wɔn bɛ handle adeɛ. Sɛ asɛm asi, mmabunu abɔ yuu ba, obiara nkura tuo. Ebia ɛyɛ mmaa na ekura wɔn. But mmaa no ekura wɔn no koraa no, wokura tuo a, ɛyɛ den sɛ deɛ okura abaa bɛtumi a overtake wo. Ɛna saa tuo no nso no, mmara wɔ ho kwan sɛ mode nneɛma bebree gu mu. Ɛtɔ da a motumi to nsuohyeɛ, ɛdu baabi a moto rɔba bullet. Na mmom woto ɛ ɛ sɛ metal bullet grɛw a yɛde kum ɔsono a, ɛna na wopɛ awudie na adie. Live bullet. Live bullet deɛ, ɛno kyerɛ sɛ wopɛ nkwa na agyeɛ. Nti ɛno nso wɔn nhunu kwan a adwuma no service with integrity. Mo dwumadi a modie ne kwan sɛ fi bi aba ho, ɛyɛ fenkyɛm. Nti saa fenkyɛm no deɛ mo moasua no temamufoɔ no nsuae. Nti mo na ɛyɛ sɛ mokyerɛkyerɛ wɔn mo te sɛ deɛ yɛ adwuma yi adeɛ kye anɔpa a, hwɛ berɛ a wode sɔre nana, hwɛ berɛ a wode kɔ wo nkɛtɛ so. Nanso ne nyinaa yɛ ɔman no ntira, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛte biribi ase. Nti wɔn no nso nhunu kwan a wɔbɛfa so ne public no atumi alisi. Ɛna ɛhɔ na metoa so sɛ mennim eh, polisifoɔ nhyehyɛeɛ but mekasa sɛ layman, obi a menyɛ prosi. Me deɛ menim sɛ sɛ biribi wɔ nnipa mmienu ntam a, ɛwɔ sɛ modi mo ho nkitaho. Nokorɛ. Nipa no a ebia biribi nti yɛakye no na waba abɛhyɛ mo nsa mu no, ɛwɔ sɛ mo ne nipa no n'abusuafoɔ di nkitaho. Di nkitaho. Because anyɛ hwee no, nipa no ba a, menim sɛ station diary mu no, yɛbɛ, yɛbɛtwerɛ baabi ɔfiri. Sɛ ɛteɛ biara. A ɔbaeɛ, ne din, ɛne sɛ ebia biribi koraa ni a, hwan na yɛmfrɛ no? Nokorɛ. Menim sɛ ebia yɛbɛbisa no. Me, menya nkɔɔ police station da nti mennim, ba nso menim sɛ yɛbɛbisa no. Nti biribi no siiɛ no, ɛwɔ sɛ yɛ, yɛbisa abusua. Because wohwɛ report no a ɛbaeɛ no a, report no indicate sɛ aberanteɛ no wuiɛ no, apolisifoɔ ammɔ abusua no amanneɛ. Wei yɛ allegedly. Menkaa sɛ saa na apolisifoɔ yɛɛyɛ. Okay. Ba meka nea huhuhuhu a ɛpieeɛ ɛpieeɛ no, news a ɛbaeɛ no, saa na ɛka sɛ apolisifoɔ ammɔ abusua amanneɛ. Ɛna ɛhɔ ara wɔde amu no kɔɔ Mampong Hospital sɛ wɔnkɔyɛ autopsy anaa yɛnkɔhwɛ ewuo no mu ne nea ɛkeka keka ho. Nɔkorɛ paa a ɛwɔ mu ne sɛ, ɛba saa deɛ a, amaneɛ biara a wɔbɛbɔ no, ɛbɛyɛ den sɛ abusua no ɛbɛgye wo adie. Enti I am thinking sɛ going forward no, sɛ asɛm bi a ɛte sɛ ɛsi a, Police mma abusua no mmra mu. Anamon bi a yɛretuo no mpo, yɛndi kan yɛhu sɛ ewuo no aba no a, yɛndi kan kɔbɔ abusua no amaneɛ. Abusua no mfa yɛn anim mmɛhwɛ sɛ ampa asɛm a asie no nie. Enti anamontuo a ɛdi hɔ, yɛde no rekɔ ebi a eh, mortuary. Abusuani bi nka ho na yɛmfa nkɔ. mɔtwerɛ. Mm. Anammɔn biara a yɛbɛtuo no, sɛ busuani bi ka ho a, nea ɛsiiɛ no, nka ɛnsi. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛba sei a, na ayɛ sɛ yɛbɛbisa question, ɛdeɛ na ɛde wuo no baeɛ? Saa question no nso yɛbɛbisa bisa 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 yɛnya ano yie. Nti yɛ mɛsrɛ sɛ as part of policefoɔ mo ne nipa ntam nkitahodie yɛsɛ sɛ mo yɛ yɛ friends mm. if the police is our friends deɛ a nneɛma bi sɛ sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛte community no mu a ayie si a yɛn nyinaa yɛ korɔ no saa na wei nso ɛwɔ sɛ wɔn ma yɛyɛ sɛ biribi si a i don't think sɛ ɛyɛ police ni bi dɛ sɛ ɛ ɔbɛsɔre anɔpa na waka sɛ makɔ obi da sars mekoku no mm. no ɛnyɛ saa na they are not trained that way they are trained in a civil way they are trained in a civil manner nti no they deal with us sɛdeɛ ɛɛ te te sɛ temamufoɔ yɛ nyinaa yɛ teɛ nti no mfomsoɔ deɛ wɔ hɔ ɔfa yɛte studio ha yi baako bɛtumi amuna ahwɛ sisi a. Ɛnɔkorɛ. Sister sere. Ɛnɔkorɛ. Baako bɛtumi amuna ahwɛ sisi a. Owuo ɛmɔ nka yɛ. Daabi. Owuo bɛtumi aba any point in mm. time. Na ɛtɔ da nso a nneɛma bi nso tumi frɛ owuo ba. Nneɛma bi nso tumi frɛ owuo ɛba. Te sɛ yɛmia wo mene. Aane. Nti sɛ biribi saa si a, ɛwɔ sɛ mobɔ amaneɛ na wei nyinaa no yɛ to build trust. Yɛde tuo to apempem wo bo. Aane. To build trust. Mm. Ɛwɔ sɛ yɛma nkurɔfoɔ gyidie wɔ polisifoɔ mu no ɛkɔ soro. Nokorɛ. Nti I agree with traditional council no mhm. sɛ youth no asɛm si a ma yɛ nkɔsɛ wei yɛ nkɔsɛ wei. Dabi dabi dabi. I agree also with the police nso sɛ oh munya abotrɛ mhm. na owuo no yɛbɛhwehwɛ mu. Saa. Ɛnɛ deɛ nyame adom nimdeɛ wɔ hɔ mm. yɛbɛtumi ahwɛ ahunu ade korɔ a. Ɛkum no. Ɛkum nipa no. Na mmom. Na mmom. Nimdeɛ a ɛwɔ hɔ yi. Yɛsɛ twerɛ no koraa kaa sɛ nimdeɛ ɛbɛdɔɔso nso bebree dɔ ano bɛdwo. Sɛ asɛm asie. Ɛmfa ho ne baabi a ɛfiri ba. Na na sɛ sɛbio etuo na ɛkura woɔ na wo nsa patereɛ koraa na ɛbɔɔ nipa no kum no a, deɛ ɛfɛ ne sɛ wobɛdi kan abɔ amaneɛ. Asɛm no nyina hɔ na ɛgyina. Ɛno no bɛdi adanseɛ sɛ ɛnyɛ mfomsoɔ, woanhyɛ da, na ebia biribi na ɛbaeɛ. Na ɛno no nso no, yɛ a na ɛntumi mfa ɔyɛ nne mma saa. Mmara na ɛbɛdi ne hene. Na mmom sɛ Wo ara wobɛfa obi dehyeɛ de no akɔhyɛ mɔkyere aberɛ a wommɔ amaneɛ. Me woyɛ autopsy koraa report nyɛ adeɛ a mɛgye atom sɛ meyɛ busuani a. Deɛ mɛka akyerɛ wo ne sɛ wonim deɛ wakɔ akɔyɛ, deɛ ɛnam so ɔwuiɛ. Ebi koraa moakɔyi ne nsono sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛyɛ nhwehwɛmu bi a yɛnhu. Nti deɛ na ɛkyerɛ sɛ deɛ report a ade ba no yɛ nokorɛ. Nti asɛm si a, ɛmfa ho ne sɛdeɛ ɛteɛ, yɛmmɔ amaneɛ. Meda ase, ɔfa. Ɔfa, yɛntu mmirika, yɛmmɔ hwi, yɛnkɔ fi kɛseɛ mu. Som paa ɛyɛ TV. Yes. Tip of Sports ayɛ krado. Ɛnora MTN FA Cup ɛbaa so, Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛhyɛ ɛka mmienu ɛde tiaa wɔn a ɔne wɔn bɔeɛ. Ɛberɛ no aso, yɛnkɔ mmra. Yɛba a, yɛbɛtoa so. A ɛne yɛde brɛ wo nnɛ nso wɔ dwumadi no so. Sɛ yɛtena ase saa mmere yi a, na ɛsɛ yɛafisɛm ne amano ne nsɛm a yɛaka abom ne yɛde brɛ yɛahwɛfoɔ ne yɛatiefoɔ. Sɛ wotie radio no a, ɛyɛ Sompa 93.1 FM. Wohwɛ Facebook, ɛyɛ Sompa 93.1 FM. Na afei TV no nso ɛyɛ Sompa TV a ɛno ne yɛde ho nsɛnsɛm nyinaa no nso ɛde brɛ wo nnɛ nso wɔ dwumadi no so. Akuaku Benjamin Agyamfi ne me din. Wobɛtumi afrɛ me Ricardo Vara. So na matena ase a mede afisɛm no ɛreba. Mmerɛ so pɛ a mɛkɔ na afei Francis de Maria aba na afei amono ne nsɛm no nyinaa no ɔno nso atumi de aba aba abɛsɔ yɛ so ama biribia nso atumi atotɔtɔ din nso atim hɔ. Ɛnora na ɛyɛ MTN FA Cup nsɛnsɛm a ɛna ɛtɔ gya wɔ Ghana kurom a nti ne nyinaa no yɛde latest no nso de bɛto na afei transfers kakra no yɛatumi de ato anim nti yɛn starte Ɛmfa mfiri naano Fiada ne naano Memeneda MTN FA Cup games ɛbaa so no, yɛmfa results no mfa nto yɛahwɛfoɔ ne yɛatiefoɔ na afei yɛntumi ntoa so mfa mfiri hɔ. Na wohwɛ Friday no a, Atram de Visa SC hyɛ mmiɛnsa ma Kotoku Shining Stars nso te kan mu baako. Naano Memeneda, Northern City hyɛ mmiɛnsa ma Wa Power nso hyɛ mmiɛnsa. Na ɛkɔ wie akyire no, na ɛkyerɛ sɛ penalties yi na mo deɛ yi sɛ mo biem kakra me a, nka ɛbɛboa me na matumi ahu o because menhu sɛdeɛ ade no si kɔɔ. Na ɛhu sɛ Northern City ɛwini 5-4 on penalties, ɛna afei Dɔmaa Unity FC nso anhyɛ bi, saa nso na Techiman Liberty Youth nso antumi anhyɛ bi, ɛna afei Techiman Youth no nso ɛde 4-2 on penalties nso ɛtumi qualify yɛ, saa nso na Accra Lions te fie Wanhyɛ bi ma FC Narnia nso antumi anhyɛ bi. Game no ba na wie no sɛ penalties no ɛyɛ 5-3 for team a yɛfrɛ no FC Narnia na sɛ Narniafoɔ no deɛ MTN FA Cup no wɔn ha adwene o nanu bi wɔn ne kɔtɔkɔ nsɛm a esisi yɛ no Golden Kick hyɛ mmienu ɛma Dambot nso etumi hyɛ mmienu on penalties no ɛna Golden Kick nso awi ne 5-4 on penalties a ɛno ɛne sɛdeɛ no nso si kɔ nano fiada ɛne ne memeneda so ɛnora Games no bi nso tumi toaa so ɛwɔ MTN FA Cup no mu a yɛnkɔ na afei ne nkɔmmɔ no hɔ. Derby United hyɛ baako ma Berekum Chelsea nso tumi hyɛ kanu baako 4-2 on penalties ɛna team a yɛfrɛ no ɛyɛ Berekum Chelsea nso tumi ewiniiɛ. Aselere 8 FC anhyɛ bi ma Asante Kotoko hyɛ mmienu. Saa game no mu nsɛnsɛm bebree nso ɛba. Bekyɛ United hyɛ baako ma Nations FC nso antumi anhyɛ bi. Baseke Holy Stars nso anhyɛ bi ma team yɛfrɛ no Bibiani Gold Stars nso tumi hyɛ baako. Cape Coast Dwarfs nso hyɛ baako ma Sekondi 11 Wise nso tumi hyɛ baako. Ɛna afei penalties no Sekondi 11 Wise ewini 4-3 on penalties. Accra Hearts of Oak hyɛ mmiɛnsa ma Home Stars FC nso antumi ante ɛka no bi. Through Democracy hyɛ baako ma Dreams FC nso antumi ante ɛka no bi. Karela United hyɛ nan ma team yɛfrɛ no TF Exponential nso te ɛka no baako a ɛno ne results ɛtoo dwa. Baako a ɛtoa so no ɛyɛ ɛyɛ Nsupɔn Fidelity hyɛ baako ma Medeama nso hyɛ baako. Penalties no na Medeama winii 4-2 on penalties. Nsuatreman te fie anhyɛ bi ma Young Apostles nso anhyɛ bi. 4-3 on penalties na Young Apostles nso tumi winiiɛ. Park Academy hyɛ mmienu ma King Faisal nso antumi anaasɛ wɔn tee ka no baako a ɛno ne Srenema no nso asi kɔ. Nti ɛbɔɔ wei no wieɛ no na sɛ teams ahoroɔ no aqualify a round of 16 wɔn kɔ na ahwɛ Premier League teams wɔn aqualify ɛna afei Division 1 teams a wɔn atumi aqualify a yɛmfa qualify teams no ɛmfa mmra na afei yɛntumi yiiɛ no nso ɛmfa mfiri hɔ na yɛyiiɛ no deɛ firi hɔ deɛ Premier League teams no ɛyɛ Berekum Chelsea, Asante Kotoko, Bechem United, Gold Stars, Hearts of Oak, Kawela United, Medeama na afei Young Apostles. Division 1 League no, Atram de Vesa qualify, Northern City qualify, Techiman Liberty Youth nso qualify, Park Academy qualify, FC Narnia, Golden Kick, 11 Wise na afei True Democracy. Wɔn ne teams mako mako 16 a wɔn qualify a MTN FA Cup round of 16 no wɔn nso atumi awura mu a wɔn kɔhwɛ deɛ obetumi agye nso de asiri nan so na biribiara no nso atumi akɔ na nora. Of course, ne yɛ cameras no nso ɛwɔ Baba Yara Sports Stadium a nneɛma na ɛtoto dwa nyinaa no yɛde ho nsɛnsɛm ɛde to anim. Yɛbɔ full time ne so a penalty no yɛbɛ dissect na baaba mu awurawura mu ama watumi ahu because yɛ camera no capture penalty incident no wɔ abere a na ɛrekɔ no, nti bɛba ne adi nkɔmmɔ wɔ full time no so. Na saa abere no deɛ memfa nsɛnsɛm a coaches ahoroɔ no nso de to dwa no ɛmfa ma me start ɛmfa mfiri ɔpani a yɛfrɛ no yɛ Obed Aduboah. Ɔno ɛne yɛ head coach ɛde ma team a yɛfrɛ no Aselo 8. After the game metwe bɛn no ɛna mene di nkɔmmɔ na musa sɛ ɔpani yi game wei dan ɛna abɛka ɛde afa ho. Ɛwom sɛ mo kasa bebree nanso mo bɛdi ntwo dan ɛna woka ɛde afa ho, na sɛyi ɛna ɔpani no nso ɛde to yɛ ni. Oh, game no deɛ mɛka sɛ ɛyɛ very good game ɛna yɛ boys no so ahyɛ ɔmo talent ama obi ahu, nti no deɛ yɛbɛtumi a deɛ yɛsua ne training grounds no ɛna yɛahyɛ up no, nti no deɛ wohu yɛ no kyerɛ sɛ yɛsua biribi wɔ training ground. Nyɛ sɛ yɛba training a yɛbɔ bɔɔl no kɛkɛ no, yɛsua biribi, yɛsi ka sua adeɛ before ansa na yɛyɛ training, nti deɛ yɛsuaeɛ no ɛna na apply yɛ apply no wɔ training grounds no. Ɛno ɛne nsɛm a coach a yɛfrɛ no Obed ɛyɛ Aduboahe ɛnso ɛde to dwa sɛ ɔmo kɔ training a ɔmo nkɔdi agorɔ, ɔmo sua adeɛ paa. Nti ɛno ɔmo a mo hu sɛ ɔmo bɔ game na asɛ at a point in time na ɔmo de taataa Kumase Asante Kɔtɔkɔ, ɔmo bɔ no fɛfɛɛfɛ gye bɔ, ɔmo nya ntoboase pia from ɛyɛ defence to make free to attack no, ɔso ɔmo akyerɛ so ɔmo no ɔmo kɔ tu no ɔmo sua biribi ɛma biribia ɛnso atumi kɔ yie ɛde ma ɔmo. Na woyɛ Division 2 coach ɛna wɔn ayɛ de atia team yɛfrɛ no Kumase Asante Kɔtɔkɔ, wo ne wo team no dan na moasua from this game so far? Na sɛyi ɛna coach a yɛfrɛ no Obed Aduboahe ɛnso ɛde to yɛn anim. Firi mu ɔne sɛ ɛmi sɛ yɛgu so sua adeɛ, yɛpɛ sɛ yɛdu top hɔ, nti yɛgu so wɛke adeɛ mma wei ne ɛnsi hɔ sɛ ɛyɛ adeɛ, nti next time game bi a mɛsɛ yɛbɛma better performance more than this game. Ɛyɛ adeɛ a mɛsua firi hɔ sɛ wɔyɛ tactical discipline, wɔyɛ tactical discipline, nti no adeɛ a mɛsua firi hɔ no sɛ wɔyɛ ne tactical discipline no mɛsua, ɛna ha a wɔsi yɛ ne nneɛma no nso na mi monitor ɛbɔ game no nyinaa no, even though sɛ mi coach but mi sɛ sua adeɛ, nti mi nim sɛ mɛ improve next time. Ɛɛ deɛ mohwɛ firi hɔ no sɛ ɛne nsɛm a coach ɛfɛ no ɛyɛ Obed Aduboahe de to dwa sɛ nneɛma a wasua firi game no, afei nneɛma a personally wasua de afiri coach a yɛfrɛ no ɛyɛ ogum hɔ ɛna na ɔde ɛtoto dwa. Na asɛm baako a na amanfoɔ ka after the game ɛyɛ referee, ɛyɛ referee saa indirect a wɔgyeeɛ ɛne penalty ɔgyeeɛ na ɛno na coach ɛfɛ no Aduboahe se referee ne ho nsɛnsɛm deɛ wode yɛnkɔ ne yɛntie nsɛm a coach no ɛnso ɛde to dwa ɛde fa referee no. Referee issue no deɛ yɛmpɛ sɛ yɛbɛka ho asɛm. Game no mu nyinaa mohwɛ bi, nti mo ankasa mobɛtumi agyɛgye about referee no issue, but me me deɛ mentumi nka bia mfa referee. Deɛ mɛtumi aka ne sɛ yɛ mistakes ɛyɛ no yɛbɛkɔ drawing board ne akɔ correct ne yɛ put on the best for next time. Ɛsɛ kurom ha no deɛ drawing board naa na yɛakɔ so a, nti ɔsɛ of course wɔmɛsa akɔ drawing board ne so na deɛ ɛsɛ sɛ ɔmo tumi correct no ɔmo nso atumi acorrect. Nti ɛno ne nsɛm a head coach ɛde ma Aselo 8 ɛyɛ Obed Aduboahe ɛnso de to dwa no after the game a yɛde ho nsɛnsɛm ɛde ɛto anim. Na aberanteɛ baako ɛnora na ɔtorment Kumase Asante Kɔtɔkɔ team no ɛyɛ ɔmo star boy a yɛfrɛ no Abe Agyiri. Ɔno na ɛsɛ ɔhyɛ number 10 jersey, ogyina ntɛntɛn na ɔfa bɔ a na ɛsɛ ɔtete Kumase Asante Kɔtɔkɔ players ne yie paa. After the game yɛtwe bɛn no ɛna ɛne di nkɔmɔ na ɔmo ba bɛ face Asante Kɔtɔkɔ, preparation na ɔmo prepare ahead of the game no san ɛna si kɔɔyɛ nsɛm sɛ ɛna Abe ɛnso de to yɛ anim. Ahoboa deɛ na intensity wɔ mu because wohwɛ training ti na esi training wɔ ɛyi a pitch so a hwee nsesan ha wɔte yɛ boaboa ho yie paa. Ana Kumasi Asante Kɔtɔ yɛ big team a ɔne ne bɛbɔ a ɛyɛ sɛ wamma o mentality na nyɛ stronger, wɔn de experience bɛ bi team ha, nti yɛyɛ ba nyinaa. Players no obiara hyɛ ntirim sɛ ɛyɛ sɛ obiara ma ne mentality no yɛ tough. Nti wohwɛ game no a wɔn nya game no fo sɛnea na wɔn si ɛpɛ no no. Nti me kakra a mewɔ ka ne sɛ meda me players no ase paa because wɔn wɔn wɔ gyidie bebree wɔ me mu. Wɔn nso wɔn de bɔɔl ma me a mɛtumi ayɛ biribi. Nti nipa biara wɔ wiase a wɔn ma w'adwene no anyɛ adwuma a ɛyɛ a na ehu ne sɛ wo nka nipa ho. Nti ɛyɛ sɛ wɔma mentality football adeɛ ɛyɛ sɛ wɔma wɔn mentality no yɛ strong. Nti ahoboaboa no deɛ from training no yɛboaboa ho from day one yɛte sɛ ne yɛ Asante Kɔtɔkɔ yɛbɔ yɛboa yɛn ho yie paa. Ahoboa no Ɛno ɛne nsɛm a Bɛɛ Adjiri nso de too dwa fa preparation ahead of game yi a wɔn nso atim bɔe. Na woyɛ Division 2 player ɛna wanya akwanya abɔ Kumasi Asante Kotoko. Suahunu bɛn ɛna wasua ɛde afiri game yi a wobɔeɛ no mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛboa no afei next games a mokɔbɔ no yɛahu ɛyɛ Abe Adjiri a different player sɛi ɛna ɔde too yɛn anim. Oh, wɔn sɛ ɔmo players no Justice Blay yɛ me senior, Yaya Mercy yɛ me senior, me seniors bebree wɔm a ɛɛ me ne wɔn abɔ bɔbɔ a na wɔn nya akonya ɛyɛ akonya ha deɛ wɔn a me ne wɔn abɔ bɔɔ no deɛ ɛnyɛ afɛ na me ba bɛnya ɛɛ suro bi bɛba me ho sɛ oh wei deɛ me suro wei deɛ ana wɔn yɛ wɔn wɔ wɔn yɛ experienced players nti deɛ mesua wɔn no kakra ɛnɛ no yɛ like sɛdeɛ wɔn so wɔ composure a wɔbɔ wɔn kuta bɔ a wɔn nsuro hwee ah because player deɛ woyɛ training na sɛ obi ba koraa wɔn nsuro sɛ obi ba sɛ training wɔn ho a tìmi so mɛhu kakra wɔn ho sɛ wɔn wɔn wɔ train sɛ wɔn nsuro hwee oh wɔn sɛ. Ɛno ne nsɛm a aberanteɛ fɛ no Abbey Adjiri nso de too dwa sɛ wasua adeɛ wasua adeɛ na players no bebree no ara yɛ ne players a ɔne wɔn asisisi akan nti ɔno ɔbɛgyina park no so ɔnhyɛ da nsuro obiara saa nti ɔgye bɔɔl no a na ɛyɛ sɛ ɔno deɛ ɔrebɔ ne game. Ɛno ne nsɛm a Abbey nso de too dwa. Yɛn firi hɔ na yɛni nkɔmmɔ wɔ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ aso ɛ na head coach ɛde ma Kumasi Asante Kɔtɔkɔ yɛ coach ɛfɛ no Prosper Nate Wogum ɔna di anim ɛ sɛ biribiara no ɔtototo ne ma de ma team ɛfɛ no Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. After the game no ɔdi nkɔmmɔ na ne nkɔmmɔdie no nso on youth players a wɔn nya akonya esi akan ɛne ne general assessment of the game ɛno a wɔn nso ɛne team a yɛfrɛ no Aselo 8 ɛbɔ yɛn sɛyi na coach Prosper Nate Wogum ɛde to yɛn anim. With respect to the young guys, the youth team players, I think it was a good platform for them to showcase what they are capable of doing. They did well. I'm sure as we give them similar or same opportunities to exhibit what they have in them, it will boost their confidence, it will boost their determination to work harder at training and get more playing time when such opportunities come. So as a technical staff, I think we are happy with the youth players, what they played, and then we are also happy with the team, the way the team played. I'm sure maybe people wanted to see an avalanche of goals, but then in such games, sometimes it doesn't happen that way. The most important thing is that we have won and we are moving to the next stage of the competition. Ɛno ɛne nsɛm a coach Prosper Nate Wogum de too dwa sɛ ɛwom sɛ na ebia mbɛhwɛ anim sɛ against an opponent wɔ division 2 deɛ na ɛsɛ anka Asante Kɔtɔkɔ kɔ akɔhyɛ enum nsia nson ne adeadeɛ a ɔsɛ o dabi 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 wei no deɛ hia ne sɛ ɔmo awin na ɔmo akɔ the next stage nti ɛne the most important thing na youth players no nso yɛ adeɛ a ɔmo nya akonya wɔ impress yɛ ne adeadeɛ nti ɛno ne nsɛm a ɔpanin ɛde too dwa na wɔn sɛ ɔmo players ne bi the opportunity to play ɛna ebusa ne sɛ ebi impress na in important games, so to speak, ebi a Premier League ne adeade no wɔn bɛtumi awura mu anaa na ɔsɛ oh ebi impress no na Asante Kɔtɔkɔ deɛ so yɛ player bi anaa wɔ hɔ a wɔn sɛ nneɛma kɔ anim nti ɔsi players ne bi impress no sɛ na ɔde to dwa. I think all of them did well. That if they are given the opportunity to play, they will play. Normally, what happens in team sport is that the regulars who have played consistently, if you pull, let's say you bring in one or two non-regular to come and blend with them, it's very easy for that person to integrate into the team. But then if you take a whole chunk of those who have been playing consistently away and you bring in another chunk of people who do not play consistently, sometimes it doesn't let you find a smooth chemistry in terms of team cohesion on the field. So all of them did well, and I'm sure at the right time, those who think that we need to give them more opportunities to play, will give them the opportunities. Ɛno ɛne nsɛm a coach Prosper Nate Ogum ɛde to dwa sɛ obi abɔ ne ho mmɔden nti mmerɛ ne ba na ɛsɛ ɔma obiara akonya na obɛsi akan a ɔbɛma ɔno akonya na ɔbɛsi akan na one player a ɔbɔ ne ho mmɔden dane dane ne ho gye bɔ a 360 na ɔdane dane ne ho ɛyɛ aberante fɛ no Samuel Tenedu. Ɛno ara ne mmɔden no wɔ soro. Mpanimfoɔ bebree di ne ho adanseɛ a full time yɛde bɛba. Na coach yɛbusaa no sɛ yɛhu sɛ woyi aberanteɛ no de no afiri mu. Aberanteɛ ɔnya bi mmɔ nti nka ha deɛ nka wɔbɔ apɔn na yɛde no ayi no firi mu. Ɔse oh ɔnya knock kakra ɛna mpanimfoɔ tuu no fo sɛ ɔnyi Tenedu mfa mfiri mu nti ɔgu wɔn Tenedu sei na ɔde too yɛn anim. You know he had some knocks and it didn't really uh, augur well for him so his movement was thwarted so based on uh, what the medical team told us we advise ourselves that he shouldn't be running on it for long. Maybe sometimes if if it's a minor one, it's better he comes out to for treatment than to continue running for the 90 minutes to aggravate the situation. So uh, that was the reason why we thought that we had to bring. Mo a na mobusa deɛ nti a Tenadu nso atumi firi mu no, ɛno na ɔpanin no anya ntoboase akyerɛkyerɛ mu pɛpɛpɛpɛpɛ nso atumi dama monya knock nti wei na ayɛ sɛ yɛpere yɛma no sɛ da bi a wabɛtena afɛ ɛnkɔyɛ kɛse sasa ne kɔtɔkɔ players na sɛ ɔmpirapira dodo an de saa pɛpɛ na ɛsi teɛ. Bright Agyei ɛyɛ former player ɛde ma team a yɛfrɛ no Aduana ɔkɔsi akan kakra nso wɔ amana no wasan aba report no kyerɛ sɛ aka to ne borɔ no ɛso ɔne team yɛfrɛ no Mediama nso atumi awie Mediamafoɔ no ani abere sɛ ɔmo hia obi wɔ mesrɛ wa sɛ ɔmo mmɔdemmɔ no da fam anaasɛ nti deɛ me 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 meyɛ yɛ deɛ bɛtumi bia na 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 masɔre kɔ because mentumi nyɛ oh ɛyɛ very simple ɛna ɔmo bɔ bɔ wie na I me me post a meyɛ wɔ me ex ɛna me se the silence of Real Madrid fans this evening is proudly sponsored by FC Barcelona. But share, no, na drum me. Na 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 sɛ ɔmo ɔmo ayɛ din. Ɔmo say this 5-2 is not good for pregnant women or lactating mothers. So sɛ nfa mma akwadaa wɔ ne mu mfe 18, wɔba a wafa afuro nyɛ ma wo, ana ɔbaa nso a ɔbatua no fo ano nso nyɛ ma fa afuro nyɛ ma wo, ana ɔbaa nso a ɔbatua no fo ano nso nyɛ ma wo. Basafoɔ no nyɛ ɔmo ne ɔmo ayɛ biribi abɛfa. Ɔbɛde yɛkɔ yɛkɔ latest ne wɔ hɔ yɛnkɔ. Wɔn ti ɛbɛn no so yɛkɔ na yɛ the stories ama yɛtiefoɔ ɛna anɔpa yi live on the show a meka wo sɛ dwumadi ɛmfa no sɛ tip off no ɛne yɛda so ɛde ɛma na ɛno a matches ahodoɔ a ɛno nso ɛba so a wɔne yɛmfa no sɛ FA Cup no mu no yɛde results ɛne HS update no mu ɛnso ɛbɛba na ma memfa ntoa no sɛ ɛno a wuram ɛnso ɛwɔ England ɛne ne mmɔnten so a matches ɛba so no nyinaa no deɛ ɛgya no sɛ baabi attention a wɔyɛ game a ɛno Arsenal wɔn nso ɛne Manchester bɔbɔ kɔ no boy na ɛno Bruno Fernandes abɔ first goal ɛnso ɛne ma Man U bɔbɔ kɔ no later ɛkɔba sɛ player yɛfa no sɛ Gabriel Magalhaes ɛyɛ obi ɔno ɛnso ɛte karama team no ɛno ɔmo nya penalty ɛma abɔbɔ ku a yɛfa no sɛ Arsenal ɔmo akɔda no din ɛnso ɛde Martin Odegaard ɛno a wɔn nso ɛsɛ penalty no na deɛ me nsa ka no nyinaa no sɛ wonim sɛ ɛno for the first time afei ɛna aberanteɛ wɔn sɛ Martin Odegaard a wɔsi n'akan ɛnso ɛde ma Arsenal wɔn nso ɛsɛ penalty ɛwɔ sesa boy no ɛnso ɛstart sɛ ɔbɔ no bɔ penalty biara akwadaa yi abɔ biara no wɔn nso ɛhyɛ yɛsɛ adeɛ biara no ɛnso on the first time te ɛnura ɛnso for the first time a wɔn nso ɛsɛ penalty ɛwɔ abira update ne nyinaa no yɛde ɛma yɛgye fo ɛna no pɛi ɛnso ɛwɔ show no so ɛnura wɔn nso ɛwura mu ɛma extra time ɛyɛ adwuma wɔn nso ɛbɔ wie wɔ bi yɛ ntumi ɛhyɛ goal ɛnti penalty sɛ ban no mu no ɛna Manchester ɛnura nso ɛde qualify yɛ ɛyɛ 5-3 on penalties ɛna United ɛnura wɔn nso ɛkɔ away no wɔn nso ɛde aqualify no mom hyɛ no nsoma mi sɛ United ɛde ka di red card ansa na Arsenal ɛbɛto wɔn ka no yɛbɔ 61 minute ɛna akɔdan no a yɛfɛ no sɛ Diogo Dalot wɔn nso anya second yellow ɛma game no wɔn nso bɔ numerical disadvantage na kyɛ sɛ nora ɛnom ayɛ 10 against 11 a wɔn nso ɛde wie game no na de baako ɛyɛ shock ne sɛ yɛsɛ baabi a yɛkyerɛkyerɛ aboa no hɔ a na yɛsane no woka sɛ nansa nti Manchester kɔbɔ game ɛma second goalkeeper no a yɛfrɛ no sɛ Artai Mindish ɔno ɛnso Manchester fo no bɛka sɛ wasa yɛmpam no ana ɔnya gyerɛ fa kɔsɛ ne ade wonim sɛ ɛno a wɔno ɛna gye man of the match award awɔ saa game no mu na kyɛ sɛ the same goalkeeper wɔm sesɛi ana bɛkɔ so abɔ mmɔden deɛ a na kyɛ sɛ Andre Onana ɛbɛkɔ so adakyɛ ɛno America fa no sɛ Amorim ɛnso ɛde gyidie ɛde ma Manchester wɔm nso second choice goalkeeper no ɛwɔ abra Turkey ni akɔda yɛfa no sɛ Artai Bayindish ɔno ɛnso ɛde gye man of the match award ɛnora ɛnso ɛde si ne nan so na boy no so ɔno ɔyɛ obi a wɔmpɛ koraa yɛna kyɛ sɛ ɔtoo no boa sɛ ɛno wɔkye wɔyɛ deɛ ɔbɛtumi sɛ ɛbɛyɛ a nso ɔbɛtumi de asupɔte ɛyɛ ne team no ɛno nso ayɛ update ɛba no pɛn no yɛde ɛma yɛgyefo ɛwɔ show no so na deɛ me nsa ka no nyinaa no sɛ Nnora, Arsenal striker yɛfrɛ no sɛ Gabriel Jesus asan kɔ kɔpirae na Gabriel Jesus nso ɔpira no. Report a menya no sɛ wɔn se ɛna no pɛi na akwadaa no nso abɛkɔ hospital na kyɛ sɛ Jesus kɔpirae no wɔkɔ ama doctors akɔ akɔfiri no na ama sɛ dɛ ebi abɔe no pira no ɛno nso asiti awɔ abira stretcher nyinaa no nso abɛn mu. Na adeɛ baako ne sɛ Shark ma me manager yɛfrɛ no Mikel Arteta ɛnora after the game manager no sɛ ɛyɛ ne nwanwa pa sɛ sɛ game a ɛnora Arsenal fo bɔɔyɛ owó chances ɔmo sɛn no owó ɔmo mmɔden bɔ ɔde compare Manchester na ɔsan ka Arsenal team no nso awini ɛnora game no by mile na kyɛ sɛ ɛnora ɔsan ka Arsenal hyɛ na wɔn titim ɛne kwan sɛ nka nnura man u kura nya draw na nka bɛsɛ wɔn nso de akɔ penalties akɔ akɔ qualify na kyɛ sɛ ha adwempa nnura manager nfa no sɛ Arteta nso akasa. It's unbelievable. Obviously, you measure the performance and what we did in relation to the position. You know, you deserve to win the game by a mile, but the reality is that um, that we are out, and the only thing that's going to be judged is is that. But internally, I can't. I love my players. I love our team, and uh, and I love how good they are and, and what they do because from thousand. Ɛyɛ latest no nyinaa gye ba adeɛ baako no sɛ ɛyɛ since 2020 na kyɛ sɛ ɛyɛ almost ɛyɛ 5 years ne ɛba sɛ Arsenal wɔn nso agye FA Cup no. Wɔnim sɛ deɛ menya no sɛ 2021 wɔn firi mu ɛwɔ fourth round against Southampton, 2022 wɔn firi mu ɛwɔ third round against Nottingham, 2023 wɔn firi mu ɛwɔ fourth round ɛwɔ abira wɔn ne Man City nso ɛna boy 2024 wɔn firi mu third round ɛno wɔn lose game ɛde ma Liverpool ɛna kyɛ sɛ nwura wɔn sɛ lose game ɛde ama Boboku a yɛfrɛ no United. Afei ma memfa nto wɔn sɛ deɛ menya no nyinaa no sɛ coach no a yɛfrɛ no sɛ Ruben Amorim ɛyɛ obi a ɛnura wɔn nso akasa na kyɛ sɛ Arteta ne opposite number nso ɛno no. Amorim sɛ ɔgyidi ɛba sɛ ɛnura na Manchester fo deserve sɛ wɔn nso awini na kyɛ sɛ Arsenal coach no nso wɔn deserve, Man U coach no nso so wɔn deserve. Na mmom Amorim sɛ ɔka ne sɛ no wɔn ka sɛ bi Arsenal deserve sɛ awɔ so wɔn nso elose ɛno agam, na mmom wɔka ne deɛ wɔgyidi ɛba so ɔhwɛ mmɔdeba ɛno ankɔda yi bɔ mpo wɔabra mo bɔ ayɛ 10 against 11 na wɔabra wɔn nso awɔ man down ne nyinaa no na kyɛ sɛ adeɛ sɛ ha adwene a ho nsɛm no yɛde ɛma yɛkyɛ fa ɛna no pɛi ɛnso awɔ show no so. Yɛntie coach no a yɛfrɛ no Ruben Amorim. Hopefully the players were there. They fight. What we talk about the is not sometimes it's not tactical, technical before the match is this. So we have to compete no matter what, no matter what the situation, and we compete today. I think we they had more chances, but I think we deserved the win. It's not Arsenal didn't deserve the lose, but we deserved the win. The way we play, the way we fight was really tough since the beginning. We didn't have the ball too much, but we controlled the without the ball. So I want also say thank you to the fans. It was unbelievable. I did. Yes, ɛno ɛyɛ nsɛm a Manchester United manager fa no sɛ Ruben Amorim ana ɔkyɛ sɛ yɛde ne excerpts ɛma yɛgyefoɔ ɛna no pɛ live ɛwɔ abra dwumadi a yɛfa no sɛ Tip Off ne din ɛne ne honam sɛ ɛyɛ tip nti anɔpɛ yi no yɛde tototoa no nso ɛde ama yɛba Nigeria yɛbɛwura mu ɛwɔ abra latest no nyinaa no nso ɛbɛba na mene wo kasa no aberante a yɛfa no sɛ Kai Havertz ɔno ɛne ne wife nneɛma ɛkɔ mo so na kyɛ sɛ nyɛ koraa na ɛno Arsenal so supporters a wɔn send messages akɔ ɔban no ne DM mu ɛne kyɛ sɛ messages awoto a ɛno nso akɔ so no nyinaa yɛbɛ Nigeria deɛ no nso ɛbɛba ne mama memfa ntoa nom sɛ no a yɛbɛnya Super Copa de yɛ Spain wei no nso ayɛ El Clasico dwumadi a wowura mu awɔ Saudi Arabia ɛno a ɛno nso aba so yɛ start match o na yɛhwɛ yi na yɛbɛhu sɛ Mbappe sɛ sɛdeɛ bɛrima nso form ɛyɛ abaa nea no akwadaa yi anya bɔɔl kyɛ sɛ halfway line ɛhɔ baabi wɔ so kɔ n'anim gyene nan ɛfa so tia boys hey na kyɛ sɛ wo nua ɛna abɔ first goal ama team no na wabrɛ kɔba sɛ Mbappe nso aba first goal ma Los Blancos. Akwadaa no a yɛfrɛ no Lamine Yamal true ball no so yi ade sɛ wɔbɔ FIFA 24 anaasɛ bi a FIFA 25 ɛwɔ nea yɛfrɛ no sɛ PlayStation 5 so na true ball adiw bra woyɛ ho hwee a ɛnyɛ yɛ gye sɛ bia nipa no kɔsɛe no. Lamine Yamal wura box no ɔno wakate baako ne wakate mi no ayɛ wɔ bɛɛ suiw na kyɛ sɛ Real Madrid nkɔta. anɔpa yi wɔn nyinaa atwam na boy no wɔ plɛsi bɔ no kɛkɛre sɛ de ɔbɔ pass wɔnim nea ɔyɛ akwadaa no anano yɛ ɔnya 17 a kyɛ sɛ Lamine Yamal no bra a nneɛma akwadaa wei yɛ ɔno obi sɛ wama nakae Leo Messi wɔnom ɛna tae bɔ nyansabɔ ɛte sɛ ɔde mo kɔ benkum a na ɔde bɔ no ahyɛ ebia nifa so ɔbra goalkeeper no Wontumi nya ho hwee ma ɛnyɛ yie. Ɛno a Lamine nso de level parking ama team no. Ebiem ɛyɛ Lewandowski. Wɔnom de penalty ama no yɛ 2-1. Rafinha de bɔɔl no kɔ 3-1. Ɛno akyi Balde de kɔ 4-1. Ansa na Rafinha nso de kɔ 5-1. Ɛno a later ɛna Rodrigo free kick no wɔn nso de tum ɛwɔ abira na goalkeeper Szczesny ɔno nso de red card ɛwɔ saa match no mu. Na ma memfa nto anom sɛ nnora ɛyɛ 5-2 ɛna abɔbɔ kuo a yɛfa no sɛ Barcelona wɔn nso ɛde ma Madrid ɛno game no nso ɛba so player yɛfa no sɛ Rafinha ɛtoa so onya man of the match award ɛwɔ saa game no mu. Na report a menya no sɛ goalkeeper no a wɔn adi red card no deɛ meme nsa nka no sɛ ɛnyɛ adeɛ so wɔbɛsɛve nso ɛwɔ nea yɛfa no sɛ ɔmo league match mu anaasɛ mpo wɔbɛsɛve ɛwɔ Copa del Rey no mu. Report a menya no sɛ daakye bia no so ɔda som ɛwɔ Barcelona na ɛkɔba sɛ bia ɔbɔ Super Cup nko adeɛ a ɛno mu ɛna ɔbɛsɛve. Na ɛnu ɔma wo sɛ amanfoɔ sɛ a na ewiase paa deɛ sɛ bi ɛnyɛ fɛ adan a ɔmo sɛ a enti a goalkeeper fa no sɛ Szczesny no wɔnom ɛka so a retire wontumi ɛna post no mu biam ɛma bɔbɔ ku a yɛfa no sɛ ɛno nso ɛyɛ Juve akɔ retirement ɛfiri retirement mu aba nso aba bɛgye title ɛde asi ne nan so ɛwɔ abira me ne wo kasa yi no Harry Kane enya title na sɛ ɛden o ɛden papaapa. Na report a menya no na no pɛ no sɛ woduru ɛyɛ bɔbɔ kura no sɛ Barca na mete sɛ Barcafoɔ no ɛwɔ El Clasico mu 82 years ɛnie Barca ɛnhyɛ 4 goals ɛntia Real Madrid ɛwɔ first half ɛda ɛwɔ abira saa game no ɛno ɛyɛ official El Clasico for the first time no after 82 years. Afei ɛna abɔbɔ kura no sɛ Barcelona ɛnso ahyɛ 4 ɛwɔ first half ɛmu ɛnso ɛde atia team a ne din ɛnso ɛde Real Madrid. Ɛberɛ bi di kan si a ɛnom ɛyɛ nea ɛka no sɛ 10th January 1943 wɔn hyɛ 4-2 ɛwɔ first half. Madrid ɛkɔ bae wɔn nso ɛbɛtɛi ɛbɔ 5-5 ɛwɔ abira saa game no ba so ɛnso ɛwɔ Les Corts ɛhɔ ɛna match no ba so 82 years ago. Ɛnna Real Madrid atena ɔhwɛ Nyame anim ama kyɛ sɛ Barcafoɔ yi ɛnso ahyɛ 4 ɛno yɛ first half no ɛnso ɛde atia wɔn. Maame time no a na wɔn celebrate Lamine Yamal nom wɔn di asa ɛwɔ pitch no so. Afei wɔn kɔ akɔfa wɔn title na kyɛ sɛ champion champion ole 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 masa nwura Barca nkɔda yi kɔm a kyɛ sɛ match no ɛfo wonim aso a mo kae ɛno a Jules Kounde kura sɛ wɔn no before the game na wɔn nim sɛ ɔmo bɔ ɔmo bɔ na coach na akyerɛ wɔn a nkurɔfoɔ wei wɔn akyerɛ wɔn nwunu sɛ tatatataata masa baa no a wɔgye so wɔn a ɔmo bɔ yɛn ne nam mu ama kyɛ sɛ manager fam sɛ Ancelotti wɔn nso kura akɔgye tom sɛ ɛno a defensively na kyɛ sɛ ɔmo yɛ bad, ɔmo yɛ poor a ɔgyere yɛ ba sɛ game bi yɛ te sɛ no sɛ wɔn defend yɛ a adeɛ ni anim ɛna ɛbɛyɛ. Ɛno a coach no sɛ wɔn ma Barca ɛhyɛ goals a na kyɛ sɛ no ɛyɛ very easy a ɔgyere yɛ ba sɛ kyerɛ no ɛnso ɛna nkɔ yie. Maame coach no ɛfa no sɛ Hansi Flick ɛno a manager no sɛ n'ani agye na tie Barca coach no wakye Real Madrid ahyɛ no 5-2. Still manager no sɛ nneɛma pii ɛwɔ hɔnom a wɔn ansa nyɛ ne yie. Sɛ coach wei deɛ wɔbi ɔtumi hyɛ obi seven na still wɔn mu na ɛno a coach no sɛ nneɛma pii wɔ hɔnom a wɔn anyɛ ne yie. Na nso ne nyinaa akyi no n'ani agye ɔbɔ nkwadaa no aba so. Yɛntie coach no a yɛfa no sɛ Hansi Flick. Very good, and I'm really happy. Appreciate about that how we perform. But I'm happy for the fans, for the club, for everyone, for my coaches, for the whole staff, but also for the players because they deserved it really well today. The game was unbelievable. Yes, of course, but also in the second half, I think we defended really well. Yes, ɛno ɛyɛ kakra bi a manager fɛ no sɛ Hansi Flick ɛna ɔkyɛ sɛ yɛde ne excerpts no ɛma yɛgyefoɔ ɛna no pɛ ɛwɔ show no so. Afei mame ne striker fɛ no sɛ Robert Lewandowski ɛna ɔmo wie game ɛna Lewandowski nso sɛ ɔmo nya great game deɛ ɔbɛso ɔka no nyinaa no sɛ first half no koraa deɛ ne nka Madrid anaasɛ Madrid team no wɔn bɛtumi akɔnsidi more than four nanso ɛno adeɛ wɔn a na kyɛ sɛ no nso ba ɛno after the game wɔ abira ɛkɔba sɛ FC Barcelona wɔn gye so baako ba no yɛ Spain na sɛ sɛ wɔn celebrate wɔn gye wɔn ani ɛne deɛ aka no nyinaa no. Yɛntie nsɛm a player yɛfrɛ no sɛ Robert Lewandowski nso ɛde to dwa. I think the first 45 minutes we play amazing game. We scored a goal. We could score even maybe two or three goals more. And of course, the second half we begin also very good. But later when we got the red card, we know that we have to keep this game under control to have the balance between playing offensive and playing defensive, especially that we score five goals. And we know in this season you have so many games. We have next game in 2 days and 3 days, so it's also for us a challenge to be always ready, mentality, not only physically but mentally. And I think what we did. Okay, yes, na maame nfa ntoa no sɛ me ne wo ka sɛ Barca team no, wɔn nso aba abɛduru ɛyɛ kura yɛfrɛ no sɛ Barcelona. Ɛna no pɛi no, wɔn nso atakyɛ dan ne mmom deɛ me nsa ka no sɛ wokɔ ɛyɛ Real Madrid a, ɛna no pɛi ɛna Real Madrid bɔbɔkɔ no meeting anaasɛ mpɔ nso ɛbɛtakye down ɛwɔ Madrid ɔmo kɔ no mu. Na deɛ menya no nyina no sɛ meeting ɛbɛba so, mete sɛ meeting a wɔsɛ ba so no ɛyɛ Real Madrid mpanimfoɔ manager fa no sɛ Ancelotti ɛne president ane din ɛne Florentino. Ɛnora time a ɔmo kɔ akɔgye ɔmo silver medal nim sɛ Modric aduru presido ɛhɔ ɛna president abisa no sɛ title deɛ ɛduru baabi a ɔsɛ yɛ lose bie anaa meboa. Yɛsɛ Modric ɛde kɔto dwa sɛ bobo kɔ ɛfa no sɛ Madrid ɛbɛ lose ɛyɛ title a, ɛnea wo lose Super Cup no, ɛyɛ ɛkyɛ sɛ bi abɛ lose ɛbi a Champions League anaasɛ ɔbɛ lose ɛyɛ La Liga. Enti sɛ wɔ sɛ Madrid ɛ lose trophy deɛ a, ɛno adeɛ no ɔmo deɛ no kyɛ ɛyɛ boboku a yɛfa no sɛ Barca mamfa hyɛ aseɛ. Wɔn nso mmɛde pressure ɛma president no sɛ ɔmpam manager no a yɛfa no Ancelotti ɛma no nkɔ. Ɛno a Barca wɔn player Nico Martinez ɛkɔ pry yɛso wɔkɔ 5 weeks, ɛno ɛyɛ automatically wei ɛyɛ one month one week ɛna Nico ɛnso abɛtena fie ɔntimi mɔbɔ. Na gyemi nya no nyina no sɛ nano pɛi no report a me nsa ka ɛne deɛ ba no sɛ owura a yɛfa no sɛ Laporta, wɔno nso abɛ press conference. Nyame yɛ no bɔ ɔkyena yɛsɛ Dani Olmo ɛnsɛ nsɛm no nneɔma ɛkɔ so no nyinaa no, wɔno nso abɛ so ɔkasa kakra ɛnso ade fa ho a ɛno ayɛ update aba akɔden no a yɛfa no Khvicha Kvaratskhelia. Afei weekend atwa mu manager fa no sɛ Antonio Conte ɛ confirm yɛ sɛ boy no abɛka kyerɛ no sɛ ɔmo ngya no kwan ɛma no nkɔ. Nti ɔmo nso no wɔmɛgya akwadaa no kwan ma no akɔ. Ɛnɛ wɔne Paris Saint-Germain meeting ɛbɛba so. Last week no meka kyerɛ nso ɔmo ɔfa no €11 million akwadaa no ɛnso abɛnya akɔ a kyerɛ sɛ ne nyinaa no ɛyɛ update ɛba no pɛ deɛ yɛde tototoa no. Yɛnkɔma 9:30 ɛba a yɛde latest ɛbɛma wo. 93.1 nnwom nie, sompa nie, kaseɛ bɔ nie, sompa nie, ɔsom papa nie, sompa nie, radio nie, yabɔ yaba, sompa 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 sompa. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves na ɛwɔ wo to ase na ɛfa wo sire mu na ɛfa wo nan ase a bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ho te kyema a, ɛno ɛne ɛfɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase ka wo sɛ dwee wo sire mu wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic ba yɛ adwuma pa a wɔn yɛ nti abasobɔ a wɔn agye no wɔ Ghana ha ɛne amonɔne ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔn mo gye international awards ahodoɔ, wɔn gye local awards ahodoɔ. Na ano nso na wɔn bie the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibirem ha no ebi ni baabi a gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔn deɛ bibiduro ɛna ɛbɛsa ɔyare no, ma de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea yareɛ bi a wotumi de kɔ ne mmom adeɛ baako a wɔn agye din wɔ mu paa no ɛyɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabi a wɔn wɔ hɔ. Wɔ Nkranza, yɛne Presby Bank no di animhwɛ. Yɛbɛn Children's Park. Techiman, yɛwɔ ɛnka ne GN Bank dan no mu. Yɛbɛn police station no wɔ Sunyan kwan so. Ɛna Kumase, yɛwɔ Ahwea Overseas. Yɛbɛn Alpha Radio anaa Timber Market. Frɛ yɛn wɔ 0544 6644 10. 21st Clinic anaa. Wɔn yɛ sciatica expert. Nhwehwɛmu mapa abɛda adi sɛ woyi yadeɛ bi te sɛ diabetes ne mogyaborosoɔ ɛfiri hɔ a, saa yareɛ yi a ɛdidi soɔ yi ɛyɛ yareɛ a ɛha Ghanafoɔ adwen paa: sisi yadeɛ, ayamtim ɛna kooko. Kooko ɛyɛ yareɛ a sɛ ba wo so a, wonni anika ne anigye wɔ abrabɔ mu. Na 3A Co capsules no, yɛhɛ da to yɛbo ase ɛna yɛayɛ sɛ wonom aduro no a, kooko no afifiri wo yam, afifiri wo hene fa, ɛbɛyi deɛ afiri hɔ. Menim saa berɛ baabi a wɔyɛ a wote me nka, ɛna menim onipa bi a kooko ha no, ɛna menim baabi a kooko no ade wakɔduru. Anikasɛm ahintasɛm a saa bere a wote me nka yi mede ma wo no sɛ ɛdin no ɛyɛ 3A Co capsules yɛ a ɛyɛ kooko master. Mesrɛ wo, tie ne hyɛ no nso. Baabiara yɛ a wowɔ wɔ Ghana ha sei no, gye yɛn number yi na frɛ yɛn, 0546 107 107, 0546 107 107, 0546 107 107. 3A Coal Capsules aduro yi yɛ ɛyɛ Kooko Master yi. Mo a mowɔ Takyiman ne ne mpɔtamu, momfa mo ani nkyerɛ Efa Fɔdwoɔ ɛna afei nso Gordon Amankwaa hɔ. Ebia mu nso, Nkoranza ne ne mpɔtamu, Africa Herbal, Evelyn Amekwa Pharmacy yɛ a ɛne Black Man Washing Bay no di nhwɛanimu, Ahofadie Herbal, Amos Efa Chemical ɛna Abibiduro Depot. Hello? Hello Kofi, mabedu Nkoransa o, na mayɛ wild, cash a ɛwɔ me ho nyinaa sa. Wo nua m'ani abere, menni sika. Sɛ meyɛ m'adwene sɛ nka mebedu a na nka makɔ Fidelity Bank na makɔyi cash kakra ato me hɔ, na nka masɛnde sika nso kakra ama Akosua. Nso mebaeɛ, Fidelity Bank, ebi nni ha. Mobile money nso mewura baabiara a, yɛse cash nni hɔ. Oh, sɛ ɛwɔ sɛ nka wofrɛ me ntɛm. Hwɛ, ma menkyerɛ wo. Bisa sɛ wopɛ Bɔgyebɔ Ventures. Bɔ deɛn? Bɔgyebɔ Ventures. Ɛhɔ nko ara na yɛyi sika san sɛnde sika dodoɔ biara a wopɛ. Oh yes, mobile money deɛ, network biara, wobɔɔ number no ara na ɛda mu. Ɔtɔn recharge cards ne sim cards, ɔyɛ transfer ɛna ɔsan register sim cards network biara. Ei, ɔyɛ wei nyinaa? Hwɛ, na yɛasi ma wie. Bɔgyebɔ nko ara na ɛyɛ Fidelity Bank ne Ecobank agent wɔ Nkoranza ha. Sɛ wobue account, wo sɛnde obi sika, anaasɛ wokɔgye sika de afiri wo Ecobank anaasɛ Fidelity Bank account mu no, kɔ Bɔgyebɔ Ventures. Ɛmfa ho ne bank a obi save, wobɛtumi asɛnde sika ama no wɔ Bɔgyebɔ Ventures. Oh wow! Yi switch no nso so yɛ adwuma. Nkoranza Bɔgyebɔ Ventures wɔ Adinkra ase, Edwa Abonsan no nkyɛn pɛɛ. Meda ase, me nua. Frɛ Bɔgyebɔ Ventures wɔ 0248 089 463. Bɔgyebɔ Ventures. Deɛ waguo no, ɛno ara na wotwa. Sompa, sompa, sompa. Yɛda mo nyinaa ase anɔpa yi sɛ moatwɛn yɛ ama yɛakɔ aba. Yɛkɔfaa Tip-Off Sports no, baabi a yɛaduru yi, yɛrekɔ ahoma so na yɛasan atoa nkɔmmɔdie no so. Na week, The Weekly Spectacle de nsɛm bebree na aba. Wohwɛ anim ha a, Ghana did it again. Ɛno ɔmampanin a yɛde no si akonnwa so ne mpanimfoɔ a ɛbaeɛ ɛɛ wɔn mfoni wɔ ha. Over 50 government and heads of state grace the occasion. Ɛno kɔ krataa no n'akyi hɔ a aman mpanimfoɔ ne aban mu mpanimfoɔ bi a wɔn ɛba adwumadie no ase. Ɛɛ wɔsan kasa fa yɛwura Trump a yɛde no bɛsi akonnwa so nyame yɛ adom a eh, Dwoada, January bosome da ɛtɔ so aduonu. Ɛna ɔresan ka kratafa a ɛtɔ so nan no, Government must tread cautiously on issues. Ɛyɛ deɛn issues a? Owura Kwabena Agyei ɛwɔ yɛahoma no so. Ɔyɛ editor in chief ɛde ma The Weekly Spectacle. Yɛne no mmɔ nkɔmmɔ kakra. Yɛwura Kwabena Agyei, good morning. Good morning. Mepakyɛw na apom ɛ. Me ho yɛ paa, menim sɛ nso mo ho yɛ. Nyame adom yɛ ho yɛ. Anɔpa yi yɛkuta the weekly spectacle da ɛbɔ krataa ɛwɔ ha ɛnom. Ɛɛ wohwɛ anim no a abɔ amaneɛ bebree na baako a yɛpɛ sɛ yɛgye wadwenkyerɛ wɔ ho ɛdi nkan ɛne sɛ ɔsɛ ɛwɔ sɛ aban no Government must tread cautiously on issues. Eh, Wadaroma, bɔ yɛn nkɔmmɔ, ɛdeɛn nneɛma na ɛsɛ aban ɛyɛ ho ahwɛ yie n'anamontuo mu? Meda ase ma menkyia wɔn a ɛti wɔ fidie anɔpa yi. Right. Na wɔn nso mankyia mo. Yɛgye wo so. Moboa yɛn ma yɛhu deɛ ɛkɔ nneɛma a ɛkɔ so wɔ man. Right. Deɛ ɛdi kan no, wohu sɛ yɛto aba wie sei na Mm. Ɛɛm, yɛ yɛde aban no si so a, mm. mpɛn pii no, ɛyɛ ana yɛ ɛɛ paati no a anaasɛ amanyɔkuo no a yɛto aba ma wɔn no, wɔn twerɛ wɔ wɔn ɛɛ krataa mu sɛ wɔn mm. bɛyɛ saa nneɛma nneɛma no bobɔ so ayɛ a ne yɛka no manifesto. Mm-hmm. Ɛduru bere bi a ɛyɛ ana nnipa adwene ɛnta nsɛm wɔn wɔn twerɛeɛ no a ɛwɔ krataa mu a. wopɛ a wobɛhu no. Right. Na mmom emu dodoɔ no ara no, ɛyɛ a na ɛyɛ deɛ wɔn kekakeka no wɔ ɛyɛ wɔn ɛbɔ ntoano nsɛm wɔn kekakaeɛ no. Right. Wo sɛ no ɛduru berɛ bi a wokɔgyina ha mɛyi sɛ yɛ ma mo yie na amanfoɔ bɔ abɛn pee na wei wie a na wɔn saa nsɛm no na ɛyɛ na amanfoɔ te. But deɛ wɔ. Eh, manifesto no yɛ ana amanfoɔ nyina sɛ ha nneɛma no bebree wɔ hɔ a yɛ a wɔka no wɔn no so a mɛka wɔn ba abɔnten yɛyɛ rally na wɔn mhm. bɛka mhm. ɛyɛ de ni ɛyɛ no mu ɛni wɔn manifesto mu ebi wɔ so a yɛ a ne wu ba sɛdeɛ wɔbɛsi aba abɛkyerɛ mu wɔ ɛɛ saa wɔgyina ɛyɛ na ɛɛ platform so no ɛyɛ a mhm. ɛsesa eti wɔn sɛ bɛwie aseɛ no na amanfoɔ kasa wobaeɛ no wɔbɛka sei Wobaeɛ no wokaa sɛ wobɛyɛ sei but saa nsɛm na wɔkeka kaka no wobɛakɔhwɛ wɔn manifesto mu a ɛyɛ book a wɔn de bɛyɛ adwuma no wobɛyɛ na nim. Mm. Nti deɛ ɛsɛ to sɛ yɛto aba wie sei na nnipa no a yɛ ana wɔn esusu sɛ wɔn boa aban no ɛma wɔn wɔn na ɛyɛ adwuma ma aban no yɛ wɔ di nkunim no. Mm. Ɛyɛ ana nnipa nneɛma no bebree wɔ hɔ ne nnipa no bebree wɔ hɔ a Deɛ wɔyɛeɛ ne nsɛm a wɔkaeɛ no, wɔayɛ no wɔn adwene mu no, wɔsusu sɛ ɛno so na gyina a ɛma amanfoɔ to aba no. But mm. ebia na ɛnte saa. Right. Ah, deɛ ebia na otu ebia na woyɛ adwuma wɔ yi. Da bia na wosɔre a na woka wobɔ aban na wɔwɔ n'akyi na wɔyɛ sɛ nti sɛ party foforɔ ba a wowɔ adwene mu wosusu sɛ woboaeɛ na ɛmaa ne baeɛ. Ɛnyɛ up to this time obi a wɔhyɛ nkɔm Obi a wɔhyɛɛ nkɔm, mm. menka sɛ Awurade anim asɛm yɛ, wɔhyɛɛ nkɔm kwa sɛ eh, sɛ sɛ me wo eh, dwɔmaa ma bɛhoe no, wofii sɛ ɛno nti na ɛmaa no wene. Mm-hmm. Nti na wɔ sɛ obi a meka eh, communication yɛ na ɛyɛ a wɔsɔrɔ wɔn ka sɛ wɔkɔ radio so afe anaa mfe nan a da bi anɔpa na wɔsɔre a na ɔkɔ bɔ no kyia na sɛ ɔka wu no aban no wene no ofii sɛ ɔno na ɛmaa no wene. Mm. Nti saa Ɛma wei na yɛ a na atu abom sɛ woyɛ aban na woba so na woanto wo bo ase anhwɛ nsɛm no mu deɛ nti ɛma wo weneeɛ no, wobɛhu sɛ wobɛyɛ nneɛma bi ama nnipa bi a saa nnipa no a woyɛ wɔfii sɛ wɔn na ɛma wo weneeɛ no, mm. ebia na ɛnyɛ wɔn. Mm. Mm. But example bebree wɔ ha. Wonim sɛ onipa bi a ebia da bi a na ɔba radio so a na wɔdi atɛm. Mm-hmm. Wɔdi opponents n'asɛm. N'adwene yɛ ne sɛ Atɛm na ɔdi yɛ no nti na party no a wɔpɛ n'asɛm no aba. Mm. Ɛna meka nkɔmhyɛ ɛɛ communicators wɔn a ɛɛ nananom bi a wɔn kasa ɛde ɛma aban no ɛɛ ti aban na no wɔ hɔ no anaasɛ ɔkasa de ma deɛ waba yi ɛne ade ade asɛm wɔ yɛ a meka amanfoɔ ni. Mm. Nti wɔn sɛ bebree no saa nnipa bebrebe no nyinaa no obiara nim sɛ deɛ ɔkaeɛ no ɛna ma aban no wɔ. Right. Nti sɛ ɔyɛ aban no sɛ woba so kane no a na sɛ woantutu w'anammɔn yie a, wobɛhu sɛ saa nkurɔfoɔ mmaako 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 no wobɛyiyi wɔn mo na bia woyɛ even obi a ɔbɔɔ nnwom koraa de maa political party obi a ɔbɔɔ nnwom de maa no na ɛfɛ ɔbɛka sɛ ɔno na ne nnwom no nti na ɛma aban no ne nnwom nti na ɛma aban weneeɛ nti deɛ ne nti sɛ ɔyɛ aban na woba saa deɛ nti a ɛyi mi ka sɛ wɔ sɛ ɔtrɛde cautiously ne sɛ wowie pɛ sɛ saa nnipa no nyinaa obiara bɛyɛ sɛ wɔwɔ ba abɛkyia wo Mhm. Enti sɛ wo woantumi anhu deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ ma amanfoɔ dodoɔ no a wɔto aba maa wo no, na ɛnyɛ obi a ɔhyɛ nkɔm, obi a ɔyɛ nnwom, obi a ɔdi obi atɛm, obi a ɔyii n'ani sɛ wɔn deɛ ɔpɛ w'asɛm ne adeade no a, wobɛhu sɛ na w'adwene bɛyɛ ɔkɛse nti wobɛyɛ nneɛma bi aba saa nkurɔfoɔ ne nnipa dodoɔ no a aka no a wɔn ehu sɛdeɛ man no mu teɛ ne adeɛ no nti ɛma a ɔgyina so to ama wobɛhu sɛ na afei wo ne wɔn nkasa koraa bio. Mm. Deɛ ɛsan so ne sɛ, saa nkurɔfoɔ no a yɛtee wɔn nka, deɛ ɔyɛ nnwom, deɛ ɔdi amanfoɔ atɛm, nananom ɛka wɔn a ɛhyɛ nkɔm no, wɔn no, wɔn wɔ akyinifoɔ bi a, anaasɛ wɔn no kasa a, wɔn wɔ berɛ a, time a yɛde kasa. Mm. They have the opportunity to speak to the people. Right. Ɛno nti na ebi a na wɔn adwene wɔn sɛ ɛno nti na ɛyɛ because ɛno no gyina sɔrɔ anaa wotu woyɛ prophet na wɔ w'asɔre. na wokaa sɛ Kwabena Gye bɛhoe ne nan wɔ ani a, wo ho adwene yɛ wo sɛ ɛnam sɛ wokasa a nnipa bebree tie nti, wo na ɛwɔ sɛ yɛhwɛ w'asɛm. But nnipa no etie no a, egyina so ma wɔn to aba no, woanhwɛ yie a, wonyɛ biribi amfa mma sɛ ɛba no. Mm. Nti sɛ woanto wo bo ase amfa wo krataa no a wotwerɛeɛ no anyɛ adwuma na wofii sɛ wo wo na wotena register bi nti no ɔma mensi dan ma no mentɔ kaa ma no amanfoɔ korɔ no ano a na wokasa ne wɔn tie mu a wofi sɛ wohyɛ nkɔm nti wɔn ayɛ ayi no a wofi sɛ wona ahyɛ nkɔm nti aban no aba yɛ biribi ma no wɔbɛyɛ ama wo no saa nkurɔfoɔ korɔ no a na wokasa kyerɛ wɔn bɛfu ɛfiri ayɛ sɛ wo nipa baako pɛ na wo vote baako no wofi sɛ wokasa kyerɛ nnipa bebree nti no yɛnsi dan ma ntɔ kaa ma wo. Right. Sɛ nnipa dodoɔ no a ɛhu sɛ wo na wobɔɔ nnwom no a nti wofii sɛ no a amanfoɔ no bubu. Nti deɛ ɛwɔ sɛ aban no yɛ ne sɛ nneɛma no a watwerɛ wɔ n'ayi no mu no, ne ne manifesto no, political party manifesto, ɛno na ɛwɔ so wɔhwɛ na wɔyɛ saa adwuma no baako mmienu. Right. Deɛ ɛtɔ soɔ ne sɛ sɛ aban ba a, nnipa bebree no ayɛ a na ɛkasa no a, obiara wɔ ne tirim adwene. Obi wɔ Facebook, ɔno deɛ asɛm biara ba pɛ no aka, oh wei di sika wei, wei yɛ sei. Ɛyɛ a na wɔn susu sɛ Wɔkekaa saa asɛm no nti no, kyenkyen a ɛwɔ sɛ woyɛ biribi na amanfoɔ hu sɛ woayɛ biribi. Mema wo example, from 2000 ɛbɛka Naano yi a, party bi a ɛbɛba no, ɛnam nsɛm a na wɔka no wɔ political party yi so nti no, wɔn ba a, ebi adwuma no a ɛwɔ sɛ wɔyɛ no, na ne werɛ fi na wɔ wɔpɛ sɛ wɔyɛ biribi de satisfy nnipa no a ɛkeka saa nsɛm. Right. Ebi ne setting up of committees. Ne yɛyɛ investigations. Ɛne ade ade. Nsɛm no ebi a yɛbɛkeka no sisi a no, oh monkye ɔwɔ ahene ntum. Monkye Kwabena gye ntum. Kwabena gye adi sika sei. Saa nsɛm na ɛbɛka amanfoɔ ka abɔnten no a yɛyɛ campaign a yɛkeka ayɛ no a ɛgyina so ma amanfoɔ to aba. Ɛyɛ a na yɛfi sɛ bi yɛ nokorɛ. Ba wobɛhwehwɛ mu no bi a na nyɛ nokorɛ. Nti wo sɛ aban no ba ɔde gigigi na wakɔ ɔte kɔmputa mu nyɛ nhwɛ mu monyɛ sɛ monyɛ sɛ wɔn bɛwie no bɔ sɛ afei deɛ. Nti na kyerɛ sɛ akɔyɛ sɛ yɛde sentiment na ɛyɛ adwuma. Adwuma no but rare yi no wobɔ sɛ deɛ wɔ sɛ yɛyɛ no wobɔ sɛ yɛnyɛ ne yɛgya yɛ no from 2000 yɛte reconciliation committee for about 2 years na Ghanafoɔ baabi a TV ne ɛsɔre a ne yɛte a yɛfrɛfrɛ Rawlings yɛfrɛ wei na binom ba no bɛkeka but yɛwie yɛ no na nka reconciliation na meyɛ ɛyɛ deɛ wɔn terms of reference ɛde bɔ wɔn no na kofoɔ ɔpɛ reconciliation but na amanfo sɛ efi sɛ ɛyi ɛyi 1982 1979 nnipa eku wɔn yɛnkye yɛwie yɛ no hɔ a na yɛde no ɛkɔ afia yɛankye obiara but aban ne sɛ ɛbɛyɛ 2 years hɔ na yɛyɛ ɛsaa de akyi kɔgu yɛ saa tam na wɔsɛ adwuma bi wɔ hɔ mmaako mmienu mmiɛnsa na wɔsɛ aban no yɛ no na yɛn nyinaa ne yɛni wɔ national reconciliation Professor Mills bae na ɔte 50 50 anniversary saa tam a Ghana yɛnya 50 years na akofoɔ yɛ ɔno nso tee committee amanfoɔ tena so dededede saa ɛna kɔkɔhwɛ wɔn mu di sika na de yɛwie yɛ no yɛ na yɛsan de obi koraa ka. Right. Na ɔka yɛ saa tam no yɛ de ɛyɛ ɔpɛ yɛ na ɔyɛ yi ɔte UGM mu. Ɛyi Charles Charles Reku Brobe. Aha. But na yɛ sɛ ɛwɔ yɛn sɛ ne yɛ tututu. Na na kufa do saa de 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 ɛwɔ ma yɛn wɔn mu yɛ sɛ wɔn yɛ sɛ ebi ɛbɛn ɛbɛn sada ɛyi nkɔnfɛm ne ade ade yɛ wie yɛ ne kusi yɛ. Yɛ wɔ yɛ wɔ si time wɔ saa nneɛma. Sisi ano ɛyɛ ayɛ sɛ Yehowa adwuma ama ɛbaeɛ no, amanfoɔ san keka kasa yi no, na sɛ wokeka yi a yɛabɔ sika bi binom ɛdeɛ bi kɔ ne deɛ nti sɛ wanhwɛ yi a wobɔ sɛ na ɔnso ate commission. Right. Wɔbɛte commission no the whole year. Wobɔ sɛ ne yɛte ho ne yɛhwɛ no wɔ TV so. Ade a wɔn wɔyɛ no a ɔbɛte n'ani no ayɛ no wobɔ sɛ na nneɛma nneɛma bi ayi. Ɛno nti na mpanyinfoɔ bi a wɔn nim deɛ wɔ policy na ɛtu no fo sɛ ɛwɔ sɛ ɔde n'ani kɔ nneɛma no a ɔtwerɛɛ wɔ ne manifesto mu no ne nneɛma bi a ɛbɛboa ama nneɛma baako mmienu mmiɛnsa bi a ɛbɛma amanfoɔ ho aheha ma ɛno na wɔ so wɔde n'ani kɔ ɛkɔ kɛse sɛ sɛ sisi a no wɔbɛtete commissions na wɔn bɛtena ase na Ghanafoɔ ani bɛfiri nneɛma bebree ɛwɔ so wɔyɛ yɛ no so na wɔn bɛtie commission wei di sɛ wei ba deɛ bɛwie no wobɛhu sɛ bi ana menkaa sɛ bi obi yɛ bɔne a wɔn nka but right eti na m'ani gye ho ɛɛ saa ministers mmiɛnsa a wɔyi na amanfoɔ no ɛsɛ ɔtɔ But for me, menim sɛ na ɔyɛ, oyi energy because sesei na dumsɔ ho nsɛm no wɔ hɔ. Oyi attorney general sɛ ɔbɛyɛ kɔm ayi bi a mmara bi ade afa dumsɔ ho anaa ade ade a mmara ɔsɛ onya attorney general ɔbɛhwɛ. Ɛna afei wɔsan yi ɛɛm. Wɔsan ayi ɛyɛ finance minister. Finance. Aha because ɛyɛ sikasɛm. Aane. That is perfect because saa nipa nipa mmiɛnsa no wɔn pɛ sɛ yɛ biribi a wɔn bɛyɛ yɛ ho adwuma no bi a atumi atoto. Nti ɛɛ yɛreka yi no mo a mo nso mo to aba maa no mo a mo hyɛ nkɔm mo a mo to nnwom ɛne mo a mo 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 hyɛ t-shirt ɛsa wɔ abɔnten no sɛbi mpɛ aduasa ɛnyɛ ne ɛnyɛ mo nti ɛna amanfoɔ to aba no. Ɛyɛ nnipa bi mo nso fa pressure nsi no so sɛ kɔkye wei kɔyɛ wei kɔyɛ wei na menim sɛ government na ɔbɛyɛ because me abakɔsɛm nti na ɛyɛ panyin no ka saa asɛm no ɛba ɛyɛ newspaper. Nti yɛwura ɛɛ anɔpɛ yi wohwɛ ɔmampanin Mahama ɛnna num ara ne sɛ kɔ nna nsia ne nea ɛkeka ho a ɔhyɛ adwuma ase ɛɛ. Ansa koraa na yɛde no bɛsi akonnwa so no, ɔtee kuo bi a yɛfrɛ no Oral. saa owura kuro no wɔboaboa nsɛm ano na ɔtena akonnwa so a ɔde ama attorney general. Seesei wayi attorney general, yɛnim sɛ nnɛ wɔbɛkɔ vetting. Ɛɛ yɛbɛ nea ebesi akyire sɛ yɛbɛgye no atom anaa yɛnnye no ntom. Ɛno nso sɛ yɛnya gye no tom a, wɔbɛhyɛ aseɛ de nneɛma wei ayɛ adwuma. Naano yi ara wasan ama executive secretary atwerɛ letter de akɔma IGP sɛ awuawuwuo a asisi abatoɔ mu wɔ ɔman Ghana mu no, ɔnhyɛ aseɛ ma nhwehwɛmu mmra, ɔma ne ho amanebɔ na sɛ ɛsɛ yɛyɛ nhwehwɛmu koraa a, yɛnte badwakuo na yɛnhwehwɛ mu ne nea ɛkeka ho. Wode toto deɛ woreka yi ho a, wobɛka sɛ Ɔmampanin Mahama wahyɛ aseɛ yie? Ɛyi, wohu sɛ deɛ adeɛ baako a mahu sɛ wahyɛ aseɛ yie yɛ saa ministers mmiɛnsa a wɔyi wɔn. Wɔyi wɔn no. Ɛna ha, ba saa ora no. Mhm. Ɛm, ɛno na ɛwɔ sɛ aban wɔhwɛ no yie. Okay, ɛne sɛn? Asekyerɛ ne sɛ, mhm. ɛyɛ akɔyɛ sɛ yɛnni nnipa a ɛgyina no so a ɛwɔ sɛ wɔyɛ saa adwuma. Mm. Ayɛ sɛ obiara ɛto bi. Mhm. Obiara twim nkurɔfoɔ a wɔn a me ne wɔn fi yɛ wei ka wei na wei ka wei na ɛɛ obi wɔ hɔ a wɔni aban no mu nso no wɔkasa nom ne saa nneɛma bebree bi ayɛ sɛ atu afra. Ɛno nti na ɛyɛ ka sɛ wɔn sɛ cautious because ɛyɛ saa amanfoɔ de unnecessary pressure ɛbɛsi ne so adwuma anaasɛ wakye commission koraa no a saa nsɛmsɛm no a ɛnam Facebook ne adeade no ebia na wɔn nsa nka koraa nti wɔn sɛ wɔn kyerɛ kwan a yɛbɛfa so a ɛɛm yɛ yɛde ɔhaw a ɛha saa ɛfa saa nneɛma no a wɔn keka no ho no yɛbɛnya nnipa bi a yɛde ba ahoma no mm. nti wobɛkyerɛ no ade akɔ ɛnyɛ sɛ wote radio so na ɔtɛ na kwabena deɛ gye sika yɛmfa no nkɔ this that saa ɛyi no dede no a ɛwɔ mu no ɛbɛtumi ama ama no ayɛ kɔnfi mm. afei deɛ ɛtɔ so bio yɛ sɛ woka sɛ um, wofi wayi attorney general finance minister ɛne mm. wɔn mu aka ya mm. wɔn pɛpɛ so ayɛ adwuma baako mmienu mmiɛnsa bi mm. sɛbi mpere bi asa ka amanfoɔ na wɔn ho tɔ wɔn mu a nka ebi abatoɔ na ɛfɛ mu nkonko sisi nti wɔn sɛ obisa amanfoɔ no deɛ ɛha wɔn mu nti ma wɔn to saa aba no ma wɔn wɔn sɛ mmerɛ bi atwa mu kɔnsɔn yɛ aka sɛ ɛyɛ akɔyɛ sɛ political parties mmienu na npp no wɔn di ntwa no wɔn nim deɛ nti a wɔn di ntwa. Mm. Ɛna mm. NDC sɛ wɔn yɛ wɔn nim deɛ nti a wɔn yɛ. Mm. Because asɔfo kora ɛkɔ sɛ obi a ɔhyɛ nkɔm ɛna ɛma wɔn yɛ. Mm-hmm. Obi a odi atɛm ɔfi sɛ ɔno na ɛma wɔn yɛ. Mm. Obi a ɔtena radio so sisire tie no a ɔka ntɛm ɔfi sɛ ɔno na ɛma wɔn yɛ. Right. Nti sɛ political party na awɔ ne aba anaa wo su aba deɛ ebɛtia paa sɛ wɔ sɛ wohu deɛ nti a wɔn ne yɛ ne deɛ nti a wo su yɛ ɛno bɛkyerɛ wo kwan a wobɛfa so. Nti me deɛ ɛɛ saa ɛyi no ɛna mewɔ ɔhaw ɛwɔ. Ba deɛ aka no a ɔba deɛ aka no a aban no ɛyɛ no a ɛyɛ ɔmanfoɔ haw no ɛwɔ sɛ wɔhwɛ na wɔtoto nneɛma. Adeɛ baako ne sɛ nneɛma bo a ɛhuri kɔɔ soro mmerɛ tiaa bi mu ɛno ɛhaw ɛde ma Ghanafoɔ. Ne nti na ɛma ɛhuri kɔɔ soro ɛwɔ sɛ aban no hwehwɛ mu. Amanfoɔ mpɛ sɛ biribi bɛba sisi a na wotɔ president December na ɛtɔ 24 Ghana cedi. Nɛ yɛsan tɔ no 24 na anaa bi a ɛbɛkɔ 30 koraa na wohyɛ nkɔm a mesusu sɛ Ghana ɔnyɛ adeɛ a wɔbɛyi wo nkɔm no atom ɛde fa adeɛ wɔbɛwɛn ne no mm. nti wɔ sɛ aban na ɛhwehwɛ saa nneɛma no na wɔma yɛhu sɛ nneɛma baako mmienu na ɛyɛ nneɛma bi ɛbɛtumi ama ahohare kakra bi aba rather than momfa wei momfa wei momfa wei sɛdeɛ ɛsitie biara no sɛ obi yɛ bɔne ɛde wɔ aban mu anaasɛ bɔne wɔ abere a na aban baako wɔ so a, sɛ me mprɛ aduasa, obiara ni hɔ a ɔhwehwɛ sɛ wobɛba ɔman no mu abɛdi anim na wobɛkɔ no na wobɛfa ɔman no agyapadeɛ de akɔ. Ɛwɔ sɛ wɔyɛ nhwɛ mu. Nti m'ani gye saa letters bi a ɛrepiapia abɔnten nneɛma bi, state land yɛnya ase yɛtɔn no, state nneɛma yɛnya no na woyɛ nhwehwɛmu de fa fa saa nneɛma no. Mesusu sɛ sɛ yɛyɛ saa nneɛma wei nyinaa, ebi amanfoɔ ho bɛyɛ ha wɔn kakra nneɛma meka pɛ so ne na bi abere akɔ akɔto a wofi sɛ no bɔɔ den yɛ ato abɛwɔ sɛ ɛkɔ fam. Menim sɛ woyɛ saa nneɛma no ɛbɛtumi aboa ama yɛhu yɛn ani so. Yɛakɔ yɛn anim. Finally a yɛne wo wie na woanya kwan ayɛ ade foforɔ no, yɛmmisa sɛ wohwɛ Ɔmampanin John Mahama ne mmaeɛ a ɛtɔ so mmienu a waba yi no, ɛbɛtumi ayɛ point a, the turning point ɛwɔ Ghana yɛabrabɔ mu? Sɛ wɔyɛ wɔ sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a meka sɛ sɛ wɔhu na wɔyɛ a mm. ɛbɛtumi aboa mm. wɔn adeɛ baako kane no wote fie a bi a wo nana wɔsɛ ma yɛaso nkɔ adidi mm-hmm. Kwame Nkrumah na ɔyɛ saa adeɛ ma yɛaso nkɔ adidi kyerɛ sɛ baabi a wo ne wo nana akyerɛ. Wo nana no pɛ sɛ woyɛ dinn, wonyɛ dede wɔ fie hɔ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a n'aso bɛtra baabi a moteɛ no akɔ abɔnten. Sɛ ebia obi rebɔ pon, obi reka asɛm bi wɔ dan no akyi, obi reteam wɔ baabi a, wo nana ɔbɛte. Nti deɛ yɛka ne sɛ ma m'aso nkɔ adidie. Adidie no kyerɛ sɛ firi baabi a wowɔ no na fa w'ani kyerɛ baabi foforɔ. Sɛ aboa ɛkɔ adidie a wokɔ no sɛ ɔnnidi wɔ abuo no a ɔda mu no. Ɔfi ɛkɔ ne nam. Akokɔ sɛ adeɛ sa na ɔbɛda a, na ɔkɔ adidie adeɛ kye a, wɔfiri baabi a ɔwɔ no kɔ ne nam. Nti na mpanyinfoɔ sɛ ma so nkɔ adidi no kyerɛ sɛ tie nneɛma bi firi deɛ wɔn mu atwa wo ho ahyia no. Most times leadership yɛ failures ɛyɛ sɛ we don't listen to the people outside the circle. Right. Wɔn mu atwa ho ahyia no. Even in man managers, producers, directors of companies ne ade ade. Da biara no sɔre a yɛwɔ nipa baako mmienu mmiɛnsa nan bi a na wɔn abɛtwa wo ho ahyia. Right. Ayɛ sɛ wɔn na ɛma information from outside. Mm -hmm. Oh, director wei yɛ sei, ɔwɔ mm. ahwɛ yɛ sei. Nti wo so director sɛ wogyina nkurɔfoɔ ne sɛ wɔbɛkeka kyerɛ wo no so a, na wode ate a wobɛhu sɛ wobɛfii. Mm. Nti wɔ sɛ government wɔma n'aso tra nkurɔfoɔ na atwa ne ho ahyia no na wɔtie fo fam mm. nneɛma a mm. eh, amanfoɔ no hwehwɛ no. Right. Wɔyɛɛ no but deɛ san kɔm sɛ because waba da. Mm. Ɛna sɛ sɛ after 4 years ɔmma bio. Nti sɛ wɔn de pol ɛɛ baabi a pressure bɛsi so yɛ sɛ woyɛ sɛ bɛsi no sɛ sɛ wɔ sɛ wɔde n'ani toɔ. Da biara me ne mu nuanom bi kasa baabi a mepɛ sɛ Ghana yɛ problem ɛnyɛ leaders no ɛyɛ the political party. Because leader koraa pɛ sɛ ɔyɛ biribi ɛma ɛtumi sɔ Ghanafoɔ no ani a wobɛhu sɛ political party no ba hey masa woyɛ sɛ yɛbɛ lusu hey woyɛ sɛ yɛbɛ lusu aba wa nti yɛ sɛ yɛ sɛ wobɛhu sɛ nam so a na akɔ nti wɔn waba da wɔnim ayi no wɔmfa force wɔntie beyond nipa no atwa ne ho ahyia na wɔnyɛ no sɛdeɛ ɛɛ Ghanafoɔ hwehwɛ sɛdeɛ wɔyɛ wie biribi wɔ hɔ sɛ woyɛ na political party no bɛka sɛ yɛbɛ lusu yɛ ne adeade ayɛ sɛ chaos containers ɛne adeade di congestion wɔ sɛ yɛyɛ no baabi amanfoɔ mfiri baabi wɔ sɛ yɛtwe wɔn afɛ yɛtwe saa na general public no pɛ ɛnyɛ deɛ woyɛ a political party wɔ adi no yɛde adeɛ bi ba a ɛwɔ sɛ kɔ amanfoɔ hɔ a ne yɛde ama political party one ayi anka mehwehwɛ paa sɛ Ghana one political party bɛtumi ayɛ ɛne sɛ nneɛma bi a ɛwɔ Ghana no wɔn bɛ depoliticize no sɛ commission a wɔn sɛ wɔn hwɛ election ayi no wɔn akɔte wɔn ankasa no commission but wɔde ahyɛ IGP nsa because IGP na ɛnfo si panyin wa nka me kora nka deɛ mehwɛ sɛ yɛwura de mama wɔnyɛ something different from deɛ akɔ soɔ bɛyɛ 4, 8 years. One of those ayi ne sɛ wɔn sɛ sɛ a ɔbaeɛ no people are calling for the electoral commission wɔnyi ne Aane. Ebi ase da mi manya nka dwɔn ɔma maame no tena hɔ. Ɔma no ɛnyɛ dɛ ɔntena hɔ. Ɔma no nyɛ n'adwuma. Because ebinom yɛ saa mistake. Ɛkɔ so sɛ maame no sisi a ɛwɔ apart from saa nneɛma no ma ɛkɔɔ so na amanfoɔ nkyɛnkyɛn ebinom nanso ebinom pirapira ebinom wuiɛ no. Instead of electoral commission in Ghana, some of the times sɛ ana saa nneɛma no bi afaregya nom times but Rawlings nom ne fofoɔ nom na adeɛ wɔn ma wɔto aso yɛ no obetumi ayɛ mepɛ sɛ wɔyɛ something different. IGP wofi sɛ IGP yɛ adwuma kama a saa time wɔyɛ ne yɛ a adɛn na wɔma na wɔ proceed on leave because wɔto no wɔyɛ young IGP. Mepɛ sɛ wɔyɛ something different, something hard different. Ayi no na mesa aborɔfo dammerɛ ɛden but you should do it. Menim sɛ sɛ ɔyɛ saa yi na Professor Mills ɛyɛ bi. That amanfoɔ ani gye ho. DCs a na ɛwɔ hɔ dada wɔnyɛ nyi foforɔ no wɔka kyerɛ wɔn sɛ they should continue to work. Mekae sɛ wokae saa asɛm. Mekae paa. 2008 na ayi saa time no na Kufuor DCs na wɔ hɔ. Wɔn yɛ adwuma for about 4, 3 months. Amfa biribi amfa mistake bi ama. Nti menka sɛ wei sɛ sɛ yɛ GC no but you should do something hard different na amanfoɔ ɛnyɛ wobɛtumi ayɛ menim sɛ waba da wobɛtumi ayɛ saa adeɛ no ama nneɛma bi a yɛwerɛ no Ghanafoɔ saa nneɛma na Ghanafoɔ ani gye yɛni gye ho na me but me bakyɛ wo menyɛ political analyst me bɛkyɛ wobɛka me me de a electoral commission IGP ne some of the people a constitutionally wɔn yɛ wɔn adwuma na nka me trigger any a constitutional removal of those kind of political parties. Wɔn a na ano kora ne bi mo to nwom sɛ ɛyi for judges nyinaa wɔnyi wɔn adi. But they don't know sɛ woyɛ government a you can't just say sɛ ɛyi bi a CJ or ɛyi n'adi. You, mm. you can't do that. Mm. Wotumi nyɛ announcement twɛ lɛtɛ nfa nyina di. Ba amanfoɔ yi sɛ. Bra Kwabena Agyei ɔyɛ editor in chief ɛde ma the weekly spectacle da ɔbɔ krataa ɛna yɛne no kɔdi nkɔmmɔ no ɔse ɔbɛnya a nka ɔmampanin ɔnyɛ biribi sononko mfiri deɛ a aban biara nyɛ bi da wɔ ɔman yi mu. Nea amanfoɔ ka ɔnyi wei adi, ɔnyi wei adi no, nka ɔntwi n'ani wɔ ho na ɔma wɔn nyɛ wɔn adwuma. Ɛna ɛɛ ɔka asɛm baako, saa asɛm no maka wɔ ha pɛn, ɔse ɔmampanin a waba yi, ɔnhwɛ nnipa atwa ne ho ahyia yie, nyɛ nea wɔbɛka akyerɛ no nyinaa ɛna ɛsɛ ɔfa no hook, line and sinker. Ɛwɔ sɛ ɔno ara nso ɔde n'ani di akyire hwɛ mu na ɔhwɛ nea ɛwɔ mu ansa ɔde ayɛ adwuma. Doctor Amos Tandor atena ase anɔpa yi yɛbɛbɔ nkɔmmɔ. Doctor, good morning. Good morning, Nana. Na apom te sɛn? Awurade adom ne mo mpaeɛ, me ho yɛ papaapa. Ɛnɛ nso ade akye a bia sima du a ɛwɔ yɛn anim yi, wada Roma bɔ yɛ apomden nkɔmmɔ, yɛreka dɛn? Nokwasɛm, um, meda ase paa sɛ da bia woma me saa akwanya yi wɔ w'afidi kɛseɛ so, na mede nkyea Ɛma yɛtiefoɔ ne wɔn a wɔyɛ ɔtaa hwɛ sompa, ɔtaa tie sompa, at the same time wɔn a ɔba um, hospital anaa ɔba clinic ɛbɛgye wɔn ayarehyɛ ne wɔn ayaresa. Ɛbɛfa saa akwannya yi so akyia nananom atena akonnwa ne ɔkwantwerɛfoɔ Dr. Blessed Foster a wɔde 21st Clinic ɛde baeɛ. Nana yɛbɛkasa fa what do you call it STI ho kakra. Na yɛka sɛ STI a anaasɛ mm. yɛka sɛ STD a mhm. ɛno no yɛ eh, sexual transmitted infections mm. anaasɛ mmoawa a during yɛ, yɛ sex no mhm. wɔn ewura mu yadewa a ewura mu a mm. yɛnya awɛ nti STI no kyerɛ sɛ eh, infections anaasɛ aboawa a eh, yɛbɛtumi anya during yɛ contacting, yɛn nhyiamu, ɔbaa ne bɛrima nhyiamu, anaasɛ baabi a yɛde yɛ sex no ɛfa biara, it could be uh, nipa no bɛtumi affected from n'anum by ne anus by ne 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 organs no, any of them ɛtumi ɛkɔse sexual eh, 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 anaasɛ TID anaa sexual transmitted infections no yɛtumi ɛnya. Nti ɔyɛ aboawa a It only comes ɛberɛ a yɛ have sexual intercourse anaasɛ mm. yɛnhyia mu sɛ ɔbaa ne bɛrima anaasɛ yɛnda mu. Okay, mm. nti ɛba ne saa no a mm-hmm. eh, symptoms bɛn anaa signs bɛn na wobɛhunu a wobɛhu sɛ woanya STI? Okay, eh, meda ase bebree na eh, ɛnam sɛ yɛ berɛ no nti no mm. nka the type of STI no ɛdɔɔso. One, ebi yɛ chlamydia, ebi yɛ gonorrhea, ebi mm. yɛ eh, a whole lot eh, sexual transmitted deɛ ebi dɔɔso, HIV ɛka ho, ɛnom mm. ne eh, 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 candidiasis mm-hmm. ɛka ho, a whole lot hepatitis ne nyinaa ɛka ho. Na ɛberɛ a STI yi wobɛhu sɛ wɔyɛ contradicted anaasɛ mm. wɔanya bi no, mm. one ɛtumi ma wo discharge nsu fitaa firi wo baa no mu anaa wo bɛrima no mu on awareness anaa sɛ ɛtumi ma wonya itching. Yɛka sɛ itching a, mm. wohu sɛ eh, wase no ɛyɛ wo hene, wotete mm. obi tete wohu sɛ ɛyɛ ne dɛ, ofili that kind of, yes, ɛyɛ STI. Mm. Obi nso during that time otumi discharge blood, mogya tumi firi ne mu ɛyɛ den ɛba ne mm. organs ne mu ɛtumi ɛba. Ɛna obi nso tumi nya sensation of burning, asɛ ne hɔnom ɛyɛ no ɛɛ ɛɛ sisi, those kind of ɛyi no, ɔno nso ɛtumi nya. Nti that kind of symptoms no ɛyɛ many many. Ɛna obi nso wɔ hɔnom a ɔredwonsɔ na otumi feel the pain, otumi feel pain ɛwɔ ne dwonsɔ. Obi tie mi a, these are some of the symptoms a anaasɛ nneɛma wei na ɛda ɛɛ ɛda adi mi ehu sɛ one ɛɛ S T S TC no woyɛ dɛn wonya bi, STI rather wonya bi. Nti no, so when you are listening to me na sɛ wonya saa contradicted uh, symptoms na na kyerɛ sɛ uh, woanya sexual transmitted infections a ɛwɔ sɛ wotu amirika na woba 21st Clinic na yɛhwɛ. One, saa nneɛma wei ɛtumi ɛlidi nneɛma bebree, ɛtumi ma ɔbaa awoɔ no ɛkɔ akyire. Ɛtumi ma ɔbaa awoɔ kɔ akyire. Ɛyɛ adeɛ bi a ɛha adwene yie papapapapa. Sɛ obi nya STI no, a, ɛma awoɔ no kɔ akyire. Good, ɛma awoɔ no kɔ akyire. Ɛma ovulation no koraa no ɛbɛyɛ, wobɛnya disordering in the ovulation. Ɛma wo ovulatory ɛyi system no ɛsesa. Sɛdeɛ wo ovulate no, you wouldn't get it. Kwan a wofa so tu kosua no, ɛno nso ɛmmoa wo. Nti it's, it's, it's a very bad infection. Obi nya bi a, kwan bɛn na ɔde bɛfa so ɛbɛko? Okay, STI anaasɛ sexual transmitted infections ɛnyɛ chronic as precisely. Gye sɛ baako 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 bi wɔ mu a, and when we want to generalize it a, it's not chronic, but ebi a yɛba the types no na yɛ explaining it very furtherly a, ɛna yɛbɛhu sɛ ebi a HIV no ɛyɛ chronic, maybe hepatitis no ɛyɛ chronic, even based on baabi a mmoawa no yɛahwɛ wɔn mu ama wɔn aduru. Ɛno nti ɛnyɛ chronic. Yɛka sɛ biribi yɛ chronic a, ɛnyɛ adeɛ a ɛwɔ hɔ till wo nkwa nna nyinaa. Nti no sɛ ɛs ɛɛ yɛnya sexual transmitted diseases anaasɛ kwan a bɛfa so a prevent ne na ɛyɛ sɛ unprotected sex, sɛ kwan a yɛfa so a yɛ have sex without protective measures, yɛn use condom anaasɛ yɛn hu sɛ this is the right partner that I'm going to have sex with, nipa wei oni this kind of infections anaasɛ ebia nipa wei wɔn ti sɛ, but ɛkɔba ne sɛ wɔanya bi anaasɛ ebia wowɔ bi a, mɛmma wo yɛ mu ɛnhyehyɛw. 21st Clinic yɛbie yɛ pono mu ato hɔnom a, sexual transmitted infections deɛ, it could just be within one hour, one min, 1 week to 2 weeks na just sɛ you ɛkɔ wohu what do you call it, massive changes a ɛwɔ wo nipadua no mu anaasɛ wankasa wobɛhu. Na kwan a ɛfa so sɛ wohu sɛ ebi nso symptoms bi ni sɛ wohu sɛ wo sexual, wonya sexual disorderness na a last week ne yɛka ho asɛm a, ɛno nso ɛbɛtumi ama woahu sɛ no kwan a na mefa so ne me partner ahyia no, there have been changes. I don't have the appetite as a menni what do you call it, akɔnɔ ɛde ma ne libido no. Ɔbaa ne libido no aba abɛyɛ very low a ɔno nso ɔnni atenka koraa. Nti ɛba ne saa ne wɔn sɛ STI no ayi ne ti. Na afei me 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 san ba STD no, ɛno nso ɛbɛtena wɔ mu a, ɛso so ɛne bɛyɛ pandemic anaasɛ wodi agorɔ no wobɛtumi ɛko. Mepɛ sɛ me yɛhu, but because of the time factor ne nti no, we couldn't, we wouldn't be able to I mean, know the ɛyi bi te sɛ sexual transmitted diseases bi te sɛ HIV, hepatitis, those kind of ne ne nkorɔ no. But when it comes to you na sɛ one take the right medications anaa wanya the right counselor na ɛno no ankasa ankasa tumi de wokɔ baabi a ɛni kwan sɛ ɛde wokɔ. So unprotected sex deɛ, no kwasɛm ni, ɛyɛ ɛnyɛ ade pa, ɛnyɛ ade pa. Na mmemmisa sɛ mmoa no a ɛde saa infections no ɛba no, ɔmo yɛ dɛn? Ɔmo firi hin na ɔmo aba na through sex, unprotected sex no, wɔn akɔ yɛ attack yɛ? Yeah, mmoawa no deɛ bebree free even objects a yɛ use bi te sɛ piercing, tattoo, those kind of things no. So maybe those objects, when they are used, yɛ use that same object no ɛde ama nipa foforɔ, the person that is affected anaa wɔwɔ bi, na even those anti venous medications a yɛde fa ntini mu ɛde ma nipa, yɛde fa yɛ veins mu, those kind of things de ma nipa, na sɛ should in case the person is having na those objects no has not been threw away ne yɛ use ma nipa foforɔ a ɔno nso wɔ bi a, ɛno nso etumi ɛkɔfa ba. Nti those infections deɛ, they are around us during that ɛka yɛ nipadua no ho anaa ɛka yɛ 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 system na yɛwɔ no ho. But it's just the preventive measures a yɛwɔ sɛ yɛ put into places a yɛbɛtumi a do away with it by having protected self sex anaasɛ yɛhu sɛ the right partner no na me ne ne yɛ dɛn, me ne no ɛwɔ hɔ nom no. Nti ɛba ne saa, yɛbɛtumi asia no kwan. But unless sɛ ebi nso obi a yɛde wo no na no wɔ nim. Ɛno no ɛbɛba ne sɛn? Good. Mika ebia na obi was infected with this STD infections, hepatitis or maybe HIV. Etc. Na ebia during birth no yɛrekɔwo no no na ebia abɔfra no is affected. Ɛno nti na when you go to the public places na some of the immunizations anaasɛ vaccines na yɛde ma mmɔfra no is to prevent them from all these things. Anaasɛ meka sɛ ebia na ɔwofoɔ bi wɔ hɔnom a wɔnim wɔn afa afuro nti na ho bɛhia sɛ wo visit antenatal at all point in time to make sure sɛ ebia adeɛ no yadeɛ no ɛwɔ hɔ no ɛyɛ affect akwalaa no. Nti ɛbɛ affect akwalaa no definitely wode bɛwo akwalaa no. Nti wode wo akwalaa no a, he is definitely going to be a carrier. Nti ɔno no ba bɛyɛ carrier no nko adeɛ ɔde nyini and definitely ɔno nso will share it. Nti bebree naa yɛde wo, even maame no koraa no might not know sɛ ebi sɛ is even affected with STD or STI. Nti yɛde ebi tumi de wo. Nti na me advice to the public ni sɛ ɛbɛyɛ very good sɛ ɔbaa bi a will know your sex, your status, especially during pregnancy, na wotumi visit the facility to make sure sɛ all labs are done, the properly labs are done for you ansa na na wode awura wo antenatal period no mu. Right, nti waka ne saa wie no, wama yɛ the highest assurance sɛ wonya bi a ma woyam nhyehyɛ fo w'ani kyerɛ 21st Clinic. Support bɛ na mbɛtumi de aboa? Nokwasɛm ni, 21st Clinic, yɛde abibiduro a yɛde ɛne yɛde yɛ adwuma, yɛasɔ ne so korɔgyen na 21st Clinic foɔ yɛde ɛyɛ adwuma. STI ɛnyɛ yadeɛ a wonya ɛwɔ sɛ woma wo yam hyehyew. Ɛna one again, wobɛtumi anya ne nnɛ, wobɛtreat no within this week, ɛbɛkɔ. The following week wosan kɔ ho a, wobɛsan so anya, you still get it. Ɛno ne yɛ berɛ bi a wo have that kind of sex with the affected partner anaasɛ client that ever you have with you. Nti no sɛ wobɛnya 21st Clinic, we have opened our doors sɛ yɛbɛboa wo ama saa nneɛma no nyinaa to ayɛ dɛ atwa by making sure sɛ through your labs no yɛbɛhu sɛ one is true indeed sɛ ebia STI no wowɔ bi anaasɛ ebia STD no wowɔ bi. Then ne yɛde watu aduro so, within a couple of some days and some months, you weeks, you will be okay. You will see yourself sɛ you are okay. Na afei there are some nneɛma bi wɔ hɔnom a ɛwɔ sɛ during the medications period no yɛma wo wogyae di, yɛma wo wotumi gyae di nnuane bebree bi wɔ hɔnom anaa nnuane 1 2 3 bi ɛwɔ hɔnom a ɛwɔ sɛ ɛne wo system no ɛmfa with the medication no. Yɛbɛtumi amoa yɛ dɛn ɛbɛgyae for the meantime sɛdeɛ ɛbɛyɛ a medications no ɛntake long anaa too much of antibiotics no will not be in your system, in other way to also weaken your system anaasɛ to weak your ovulations anaasɛ ebia ɛno nso bɛkɔ so another problems to you. Nti yɛ yɛbie yɛ pono, yɛ services no, yɛ render services from Monday to Saturday from 5 7 o'clock to 5 p.m. Woba 21st Clinic nko adeɛ a, yɛwɔ hɔnom exactly 7 o'clock anɔpa to 5 o'clock. Yɛyɛ adwuma, yɛyɛ adwuma. Consultation is on process. Yɛ woba consultation no, yɛbɛyɛ consultation. Woba labs ahodoɔ bi a ɛho bɛhia, ebi a mis diagnosis, yɛ mismatch wo diagnosis nama so you are confused when you come, yɛbɛ make sure sɛ yɛbɛyɛ wo labs and make sure sɛ we know the right thing for you. Ebi a wafa afuro sɛdeɛ me ne wo kasa yi, you want to know the gender, wopɛ so hu sɛ bi a abɔfra no wɔyɛ bɛrima, ɔyɛ baa, woba 21st Clinic nko ade a, even from day one no yɛbɛtwa wo scan ne yɛhu. Or ebi a premature ejaculation or any form of problem and a prostatitis, prostate, anything, wode ba 21st Wobɛhwɛ Clinic, ama. Yɛbɛhwɛ ama wo. Anaa woyɛ obi a wotie me na wotae nya wo menses maybe twice a month, ɛnyɛ normal how it used to come, ɛnyɛ normal, nti woba 21st Clinic nko a, yɛtwa wo scan a, we will know the problem. Nti mɛntena ase nka sɛ ebia ɛbɛgyae akyire. It will affect your womb and your ovulations anaasɛ ebia wo pelvic no ɛbɛ affect no. Nti sɛ wote me nka nko ade a, na yɛbie yɛ pono mu ama obi biara a ɔpɛ sɛ ɔba 21st Clinic. Doctor, ɛhwɛ number na nkurɔfoɔ bɛtumi afrɛ wo no. Mate aseɛ paa. 21st Clinic deɛ, yɛ number no anaa wohwehwɛ yɛn a, woba Tra wokɔ New Market traffic light no ho pɛ, wobɛhu sɛ yɛ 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 yɛwɔ hɔnom. Anaasɛ woduru Presby Bank no pɛ, 21st Clinic, yɛne wɔn na ɛdi animhwɛ. Sɛ wopɛ wohia yɛn nso a, wobɛtumi afrɛ yɛn wɔ 0544 0544 0544 Yes sir. 0544 66 66 44 44 10 10 0544 0544 66 66 44 44 10 10. Sɛ wofrɛ yɛn tem biara a wobɛnya yɛn. Right. Sɛ even home services na wopɛ sɛ yɛba na yɛbɛbɛhwɛ wo biribi nti na wontumi mma a, yɛpono mu abue. It's just a matter of calling us. Condition biara sɛdeɛ ɛsi tie biara wo deɛ frɛ yɛn na wobɛnya yɛn. Yɛda obi biara so ase. Yɛn nso yɛda wo ase bebree Doctor Amos Tandor ɛna anɔpa yi wote ne nka no 21st Clinic Nkoranza branch ɔno ɛna ɔda ano anɔpa yi tu mirika na kɔ hɔ na condition bi a de bɛkɔ no wɔn bɛhwɛ aboa wo yɛn na wɔn ase mmra yɛba a Abadwafoɔ retena ase. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase ka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ, na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, Diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiaa wɔn wɔ hɔ. Wɔ Nkoranza, yɛne Presby Bank no di animhwɛ. Yɛbɛn Children's Park, Techiman, yɛwɔ Enka ne GN Bank dan no mu. Yɛbɛn Police Station wɔ Sunyani kwan so, ɛna Kumasi, yɛwɔ Ahwea Overseas. Yɛbɛn Alpha Radio anaa Timber Market. Frɛ yɛn wɔ 0544 66 44 10, 21st Clinic anaa. Wɔn yɛ sciatica expert. Deɛ waguo no, ɛno ara na wotwa. Sompa, sompa, sompa. Ɛyɛ nɔkorɛ sɛ deɛ woguo no, ɛno ara na wotwa. Ɛɛ, enti wosom a, ɛɛ, na woasom yie. Abusuafoɔ, yɛsan ma w'akwaaba, Doctor Amos Tandor, a while ago, wotee sɛ na ɔreka apɔmuden ho asɛm akyerɛ. Baabi a yɛaduru yi, yɛreba abɛdi nkɔmmɔ. President John Dramani Mahama, wahyɛ adwuma ase, na n'adwuma a wahyɛ aseɛ no, ɔde resetting agenda no na ahyɛ aseɛ. Ne resetting agenda a ɔde ahyɛ aseɛ no, ɛɛ, ebi ne sɛ ministries a aban dada ne PP de yɛ adwuma no, wate so afiri 30 de aba 23. Wakeka ebi abom, yɛreba abɛdi nkɔmmɔ na yɛabisa w'adwene. Ɛɛ, ministry bɛn na na wohwɛ sɛ nka ɔbɛyi afiri hɔ? a wannya mfiri hɔ, nea ɔde aba no afoforɔ no bi yɛ deɛ ɛwɔ he, ɛne nea ɛkeka ho. Anɔpa yi, Sister Madaroma ɔbɛboa yɛn na yɛahwɛ list no sɛdeɛ ɔde baeɛ, ɛno yɛ number one. Yɛwie a, yɛbɛhwɛ letter a ɔde ama IGP, ɛno nso yɛbɛhwɛ, yɛbɛdi mu nkɔmmɔ. Ne nyinaa no, ɛyɛ the fundamentals of resetting agenda a ɔkaa sɛ ɔbɛyɛ no, ɛno na wahyɛ ase a ɔreyɛ no. Yɛbɛba na yɛaba abɛdi saa nkɔmmɔ. Nti yɛbɛ start with the ministries no, letter no a ɛbaeɛ, na afei yɛanya adagye akɔ ministries no mu na yɛdi mu nkɔmmɔ. Yɛwie a, wode w'adwenkyerɛ bɛba abɛka ho, yɛbɛbie ahoma no, nkɔmmɔ a yɛadi wɔ ha nyinaa, wobɛba na woaba abɛka ho de ama yɛn sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛma biribiara atumi ayɛ kamakama ɛwɔ ha. Woba yɛ Facebook page no so a, Sompa 90.7 FM, Facebook no no, Sompa 90.7 FM, ɛna woba YouTube no a, ɛyɛ Sompa TV, Sompa TV, ɛne yɛ YouTube no, na wajoin yɛ. Wei yɛ executive instrument, ɛyɛ executive instrument one, Civil Service Ministries Instrument 2025. Mekan no borɔfo, yɛwie a yɛbɛkyerɛ mu. In exercise of the power conferred on the president under section 11 3 of the Civil Service Act 1993 PNDC Law 327 this instrument is made this day this ninth day of January 2025 Ministries of the Civil Service 1. The following ministries in the civil service are hereby established. A. Minister of Finance, Minister of Health, Minister of Interior, Minister of Defense, Ministry of Education, Ministry of Energy and Green Transition. Hyɛ aha no nso. Ministry of Energy no ɔde foforɔ bi abɛka ho, Green Transition. Ministry of Roads and Highways, Ministry of Transport, Ministry of Sports and Recreation. Sports no wayi bi afiri mu de bi abɛka ho. Wayi youth no afiri hɔ na ɔde recreation abɛhyɛ hɔ. Hyɛ no so nso. Afei Ministry of the Attorney General and Ministry of Justice, ɛno deɛ ɔmaintaini no, wanyi bi amfiri. Ɛyɛ Office of the Attorney General and Ministry of Justice. Enti sesei no koraa aha no nso wa modify no, eh, Office of the Attorney General and Ministry of Justice. Okay. Ɛna Ministry of Lands and Natural Resources, ɛno nso wa maintain no. Ministry of Local Government, Chieftaincy and Religious Affairs, aha no nso no eh, wɔde bi abɛka ho. Wɔde Chieftaincy, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ta na Chieftaincy n'ankasa yɛ ministry, eh, sɛsɛ wɔde aba abɛka local government no ho. Nti sɛ yɛwɔ Ministry of Local Government, Chieftaincy and Religious Affairs, ɛno ɛna wabɛ. Nti no asoɛyɛ a ɛhwɛ mpɔtamu amammuo, ahensɛm ɛne ɔsom nsɛm ɛso, saa na yɛsɛ asoɛyɛ no ɛbɛyɛ. Ɛna Ministry of Foreign Affairs, sese Foreign Affairs no nso wayi bi afiri mu, wayi regional integration no afiri Foreign Affairs no mu, tí sɛ yɛ Ministry of Foreign Affairs. Ɛna Ministry of Communications, Digital Technology and Innovations, ɛna Ministry of Environment, Science and Technology, ɛno nso saa wa maintain no. Ministry of Youth Development and Empowerment, wei yɛ foforɔ. Kane na youth no ɛwɔ sports no mu, sɛ wayi youth no nko ara agyina Ministry of Youth Development and Empowerment. Ministry of Works, Housing and Water Resources, seesei na wɔde water resources abɛka works no, housing no ho. Na water resources no hyɛ ate sɛ ne hyɛ sanitation mu, bibi saa. Yes, seesei wɔde abɛka Works, Housing and Water Resources ho. Ɛna yɛnya Ministry of Gender, Children and Social Protection, ɛno nso egyina hɔ a. Ministry of Tourism, Culture ɛne Creative Arts, Ministry of Tourism no, ɛno nso wɔde bi abɛka ho, creative art no aba abɛka na culture nso abɛka ho. Ministry of Labour, Jobs and Employment, ɛno nso ate sɛ wɔde bi abɛka ho sɛ kane no yɛ Employment Ministry by sɛ wɔde bi abɛka ho na abɛyɛ Labour, Jobs ɛne Employment. Ɛno ɛho asɛm no, ɛna Ministry of Food and Agriculture egyina hɔ a. Ministry of Fisheries and Aquaculture, Hawa Koomson ministry no, ministry wei deɛ na obi anim sɛ ɛbɛkɔ, na obi anim sɛ wɔn bɛtwa saa ministry wei mu ɛde akɔka agric ho. Looking at sɛdeɛ NDC foɔ kasa tia saa ministry wei, na obi anim sɛ ministries no deɛ ne yɛbɛkɔ first ɛyɛ wei. Ɛnso yɛ maintain no, aquaculture, Fisheries and Aquaculture. Ɛna Ministry of Trade, Agribusiness and Industry, wɔde agribusiness ɛna industry aba abɛka ho. Okay, revocation: the civil service, that is Ministries Instrument 2021 EI 12, Executive Instrument 12, is hereby revoked. Nti na kyerɛ sɛ wei deɛ ɔmampanin Mahama ne nsa ɛna ɛhyɛ aseɛ ɛwɔ ha. Ɛno wɔfa nsɛm no nie ɛna ɛda bama ɛso ɛnɛ anɔpɛ yi ɛwɔ ɛha. Nti krataa a ɛbaayɛ n'ano no nie. Eh, ma mente o quick one. Nana, eh, the civil service no, mm. eh, ministry a ɔka revocation, revocation ne kyerɛ sɛ. Eh, na kyerɛ sɛ yɛtwa. Ɛno mu. Eh, ɛyɛ eh, sister nkɔ w'akyi. Uh-huh. EI eh, EI, EI 12 no. 12 no. Uh-huh. Ɛno na ɛma na yɛ operate ministry 30 no. Uh. Ɛna sɛ sɛ yɛtwa ministries no bi mu. Okay. Enti ɛwɔ sɛ EI wei no wu. Ah, na foforɔ ba. Na EI foforɔ bɛhyɛ n'anan mu. Okay. Nti EI foforɔ no ɛna ɛma sese ministries na abɛyɛ 23. Mm. Nti EI na na ɛma ministries no yɛ 30 no ɛno na ɔsɛ wa revoke. Mm. Yɛtwam. Okay. Aane. Okay. Aane yɛtwam Wonderful. ɛwɔ hɔ ɛnom. Mo Nti sese ɔmfa ɔmfa yɛn nkɔ akyire. Sese yɛn nkɔ yɛ akyi. Ministry na wakeka bi abom no. Atete bi afiri mu. Atete bi de afiri mu. Finance, health nom ne interior bia. Finance gyina ne egyina. Egyina baabi egyina. Health Defense gyina ne gyina. egyina. Interior gyina. Defense gyina. Education gyina. Okay. Energy ebi abɛka ho. Green Green transition. Aba abɛka ho. Ɛno yɛ deɛ wɔhia Green Ghana no a. Na kyerɛ sɛ how a yɛ environment no ɛbɛyɛ green. Okay. Ɔn sɛ in their manifesto no wɔn kan sɛ wɔn ba a wɔn bɛyɛ biribi a ɛbɛ wɔn bɛ greeni Ghana. Yes. Aha nti no. Ama galamsey site no koraa wɔn asan aduadua yes. nnua. Nti this is yɛde ahyɛ Ministry of Energy no Ɛne ase. ɛno ɛne energy saa so wɔ ho. Green transition well, that is nea wɔn aka nka obi bɛka sɛ ebi a greening Ghana deɛ more or less has to do with agric. Agric. Has to do with land yeah. more mm -hmm. than natural energy. resources. Eh, nokorɛ. But ebi a obi nso bɛka sɛ nnwuma a energy ministry no yɛ no eh, agencies a ɛhyehyɛ energy ministry no ase no Yes. wɔn no nso ade yɛ na pollute the environment eh, no nokorɛ. nti Nti yɛde ɔfe mu nsuo na ɛno yɛde anadwene. saa asodie no hyɛ wɔn nsa a whilst a wɔyɛ adwuma ne nneɛma a eh, pollute environment no eh, Wɔn asan they ama have the n'agyi. responsibility of ensuring sɛ wɔn bɛsan restore oh, okay. eh, system no mm. back to nea ɛteɛ. okay mm. okay yeah wow. nti ɛno no ɛho asɛm no no ɛna wobaa baabi te sɛ minister of roads and highways egyina baabi ɛno nso egyinaayɛ na transport ɛna transport nso gyinaayɛ minister roads and highways ɛna transport ah egyinaayɛ. Nti wohwɛ transport no mu a, emu ara na ɛte sɛ aviation nso hyɛ anaa? Aane. In fact, aviation ayera wɔ ha. Aviation amma ha, wɔn ayi aviation no afiri hɔ. Okay. Ministries ayera no bi yɛ information ministry. Yes. Amma ha. Mm -hmm. Aviation amma ha. Nokorɛ. So question a na amanfoɔ bisa sɛ what happens to information information ministry no sesei ɛɛ ɛni ha nom. Anaa communication hɔ a na ɛbɛka. Mm. Because information ni hɔ deɛ ɛneɛ communication na ɛbɛma yɛanya information. Right. Wɔn sɛ NDC sɛ wo study a ɛyɛ under Ɔmampanin Mahama ne last ne first term no. Mm -hmm. Ɔ mergee communication and information yes. ɛyɛ no one ministry. Nokorɛ. Ɛɛ ɛne na ɛma na Dr. Omane Boama mhm. ɛna na ɔyɛ minister sector yes. minister yes. ɛna Felix Kwakye Ofosu ɛyɛ deputy ɛɛ minister mm. ɛwɔ hɔ ɛnom ɛnti no eh, this is nea the new changes aba deɛ wɔn na ɛyɛ ɔnwanwa deɛ wɔn na na wɔ expect sɛ ɛbɛba mu deɛ wɔn na afiri mu a ɛyɛ ɔnwanwa deɛ wɔn na ama mu a ɛyɛ ɔnwanwa. Mm, na na wohwɛ baabi te sɛ mm. sɛdeɛ na yɛka sɛ ɛba agric a mm-hmm. anka ɛne fisheries no mm. nkɔbɔ no nso asɛ ɛno no tee ne ho mm. obi anya ne baabi gyinaeɛ ɛno akyi no ebi te sɛ aviation sei afiri mu nti aviation afiri mu no ɛno bɛkɔ transport hɔ bi anaa transport nneyɛɛ no bɛkɔva aviation no nyinaa ɛno no yɛ asɛmbisa na menim sɛ Panin no a ɔno ammɔ ne danta no nim baabi a ne to kwan da nti a wɔde moeɛ. Afei, neɛ ɛnyɛ me nwanwa, wohwɛ foforɔ binom a abeba aba mu, ebi te sɛ works, nnwuma, housing, ɛna water resource. Wɔn aka ɛno no abom. Ɛna nti ɛno nso sɛsɛ sanitation ministry no nso kɔ. Ɛno nso ayera. Ɛno nso afiri ha ɛnom. Cecilia Dapaah ministry no. Yes, ɛkɔ. Ɛkɔ. Ah, de dollar no kɔ. Nti anya aba ne sei no, na kyɛ sɛ yɛka adansi a ɛka nnwuma no ho. Nsuwansuwa ne ɛho agyapadeɛ a yɛwɔ wɔ mu no nso no, ɛno nso ka nnwuma no ho. Gender, adansie, ɛno nso yɛ nnwuma. Afei wohwɛ baabi te sɛ youth development and empowerment, ɛyɛ foforɔ koraa aba sɛ yɛtu mmabunu mpɔn na yɛahyɛ wɔn den. Nti aha na small scale industries nom no wɔn nso deɛ ɛreba abɛpue no kyerɛ sɛ mmabunu bɛnya adwuma ayɔ. 24 hour economy ebetumi aba ha bi sɛ no ne ministry ama. Ɛno deɛ ɛnhyɛ da nyɛ a ministry ɛbɛ ɛyɛ a program, program. a wɔn bɛ run nti ɛnhyɛ da nyɛ a ministry. Nti sɛ mmabunu. Ɛna wohwɛ nipa na ɔda mhm. ano no. Yeah. Sese ɔyɛ directly under the office of the president. Yes. Owura Gusitano. Nokorɛ. Nti no ɛyɛ project bi a I I foresee sɛ wɔn bɛ operate from the office of the president. Mm, mm. Okay. Nanso sese afoforɔ aba mu a yɛbɛka sɛ ɛno yɛ na ɔhwɛ yɛ agenda ɛyɛ youth development and empowerment. Mm. Sɛ yɛbɛhyɛ mmabunu ne dene yɛtu wɔn mpɔn. Mm. Afei foforɔ so san wɔ hɔ jobs. Mm. Labour. Labour. Ɛna employment. Wonderful. Ministry. Nti jobs no yɛ nnwuma. Mm. Labour no yɛ apaadie. Mm. Employment no nso yɛ sɛ wanya adwuma ɛyɔ. Right. Nti ne nyinaa no nso no ɛkɔ in line kwan bi so no ɛnyɛ sɛ bi a ɛde wantwi wantwi bɛba ɛbɛboa ama nneɛma atumi akɔ mm. na akɔ n'anim. Mm. Afei mehu tourism. Mm -hmm. Yɛ no yɛ akwansra. Mehu culture yɛ a yɛamammerɛ no bɛtumi ama ebinom aba aba abɛsra. Ɛna afei mehu creative art nso. Ɛno na ebinom sene nkuaba no. Anwenne a ɛwɔ nipa nsa ano. Nti sɛ. Ɛne wɔn a wɔn a wɔn wɔ de. Ntoɔ nom ne. Dwomtoɔ mu, siniyie mu. Okay. Wɔn nyinaa hyɛ creative saa art no. ministry no ase. Okay. Nti kwan bi so no. Yɛn amammerɛ no koraa bɛtumi aba saa creative arts no mu mm. ama wɔn apotire no ama tourism no nso mm. atumi agyina ɛno nso kwan bi so no ɛbɛboa yɛn ama nneɛma atumi akɔ ɛna agric no wɔyɛ ne food and agriculture mm. ɛno nko agyina ne fa sɛdeɛ ɛteɛ dadaa no ɛna ɛde sɛn aquaculture Ɛyɛ nsuo mu mhm. adwumayɛ a yɛyɛ adwene ne saa nneɛma ɛne fishery no fisheries no nti ɛno no gyinaeɛ ɛno no gyinaeɛ no kwan bi so deɛ nti a ɛhɔ gyinaeɛ ne sɛ ɛba po mu mpataa no ɛyie ɛdu baabi koraa yɛtumi ka sɛ po no mpataa no a ɛwɔ mu no susua mm. Ghana yɛ deɛ n'asa mm. nti yɛn yɛn bi nka ho nti yɛn yɛn no na ɛsɛ ɛno nso aba abɛyɛ adwuma foforɔ yɛ a yɛde sika wura mu a yɛhwɛ sɛ sika bɛfiri hɔ aba. Nti kwan bi so no yɛnya ne ministry a, ɛbɛboa ama nneɛma atumi akɔ anim. Nti po de ne deɛ bɛka ho na deɛ yɛyɛ yi nso de ne deɛ ba a, sɛ ɛteɛ biara nnwuma aba. Nti ɛno di adanseɛ sɛ ɛmfa ho ne sɛdeɛ na ministry net no na ɛso no, yɛbɛtumi ayɛ no ketewaa bi de ayɛ ama ayɛ yie. Deɛ yɛretwɛn yɛ sɛ wɔbɛkɔ vetting na ɛno akyi approval bɛba na yɛahwɛ how a ebesi Nti a operationalize. Wei no deɛ afei na yɛbɛyi nkurɔfoɔ wɔn bɛda ano. Mm. Wei na Ministry yɛ no na ministry wɔacreate. n'ankasa. Okay. Yes. Afei na Okay. ebe so right from the word go. Mhm. Ɛkyerɛ sɛ President Mahama ɔbɛ operate 23 ministers. Nti sɛdeɛ na wɔka sɛ 60 no koraa no. Aane. Nti ɔbɛ operate to because ministries wei na ɔsɛ ɔde bɛyɛ adwuma. Yeah. Nti wei no ebi mmɛka ho. But what we don't know now ɛyɛ sɛ ɔbɛfa deputy ministers anaa ɔnfa deputies. Ɔbɛfa regional ministers anaa Sɛ ɔnfa ɔnfa regional regional. ministers. Okay. Ɛno na yɛnnim sɛsi a. But wɔn sɛ Local government ministry wɔn de biribi ka ho. Chieftaincy ɛna religious affairs. Okay. Nti ɛno no ɛba te sɛ yɛhwɛ local government na ɛyɛ apaapaa ma mu ne nkuro nkuma mm. mpuntuo na nkuro yi nso nyinaa no ahemfo na ɛdi so saa ahemfo ɛdi soɔ nyinaa nso obiara wɔ som a ɔresom nti kwan bi so no nso no ɛyɛ fufuo ne yɛatwa amena tɔ nkwan mu mm, ɛyɛ ɛbɛboa nti mm. aka ministers a yɛbɛyi wɔn na afei yɛahwɛ sɛ 23 ebi anya deputy baako a Ɛbɛkɔ akɔyɛ sɛn? Mm. Sɛ wei wɔn yɛ 23 so time 2 bɛyɛ sɛn? Mm-hmm. Eh, 46. Uh, 23, 40, 40, 46. 46. Na ɛnya nnuru 60 no. Ansa na regional ministers aba. Nti regional ministers nso 16. Still ɛnuru 60. Okay. Nti ɔsɛ ɔbɛ but mhm. sometimes ɛyɛ a na ɛnyɛ ministers no ana mhm. ministers no na wɔn ma nipa no dɔɔso. Yes. Ɛyɛ a na ɛnyɛ hɔ. Sese all along no. Mhm. Wɔn sɛ wɔn de ministers na akata yɛn nyinaa yɛn ani. Yeah. Nti yɛn nyinaa yɛadwene wɔ ministers no so. Yɛka ministers 60, 60, 60. That is fine. Yeah. Ɛyɛ Chief okay. directors no. Wode yɛnya ministers no wie a. Afei na yɛba special eh, assistance. Uh -huh. Special aid. Uh -huh. Research officers. Yes. Ɔmo na ɛyɛ a ɔmo ma ɛhɔ no yɛ dodo no. Appointees no dɔɔso nti wobɛhunu minister baako no yɛsɛ yɛate ministers no so 23. Nso nea ɛwɔ akyire no. Nso no ɔmo a ɔmo bata ho minister baako ɔwɔ ɔwɔ special aid mm. or research assistant yes. ɔwɔ wei ɔwɔ protocol officer ɔwɔ wei nti wobɛhu ɔno minister baako no gyina nipa atwa ne ho ahyia sɛ n'aboafoɔ no ɔmo bɛyɛ bi a num hmm. nsia nson hɔ ɛna ɛyɛ a ɛma ɛyɛ ɛyi no hɔ ne agric no nti wobɛhu sɛ naano bi mebisaa question bi sɛ mampanin sɛ ɔte n'appointee so yeah. is it at the base anaa the top uh -huh. nti ɛbɛyɛ te sɛ ɛbɛyɛ sɛ funire asɛ no bɛyɛ ketekete na soro no ayɛ kɛseɛ anaasɛ soro no bɛyɛ kɛseɛ ɛbɛyɛ sɛ kom nti no ɔbɛtumi aka akyerɛ sɛ ebi kura ministers no koraa no ennuru 60 na ɔkaeɛ no mm. but what about the government eh, appointees the, no the, the special aids no aids no a wɔn bɛyɛ adwuma ɛwɔ ministries ne office of the president ne nea ɛkeka keka ho no hmm. ɛhɔ. aids no deɛ ebinom koraa hyɛ ase afɔ wɔn ho adwuma mu dada. ɛhɔ ɛna ɛyɛ a na ɛɛ nsɛm no ɛwɔ ɛno but me for me mhm. ministries no just like ɔkaeɛ no mmienu. ɛna m'ani agye ho paa. Yeah. Deɛ wɔyɛ ne deɛ wɔyɛ. Ɛɛ ne mmienu a m'ani agye no yɛ labour mm -hmm. jobs, jobs and, and employment, employment no. Mm. Labour jobs and employment. Ɛno yɛ deɛ m'ani gye ho. Mm-hmm. Ɛna baako a m'ani gye yɛ youth, youth development youth and empowerment. Development and empowerment yeah. no. Ha ɛna m'ani gye mmienu wei. Hmm. Sɛ yɛtumi yɛ saa mmienu wei nko ho adwuma a. Hmm. Ghana yɛ problem bɛ solve. Ɛbɛ solve nɔkorɛ nana. Wɔn sɛ nea esii wɔ adwira yi mm. yɛ a yɛahye police station yi mm. ɛyɛ youth. Aine. Nea esii wɔ abatoɔ mu a yɛka sɛ yɛwura dampare nhwehwɛ mu yi mm. ɛba bɛsi youth no so. Nti sɛ youth no wɔn anya adwuma yɛahyɛ wɔn den de biribi ahyehyɛ wɔn nsa a Nneɛma wei no, ɛyɛ den paa sɛ yɛbɛnya wɔn ama wɔn akɔyɛ. Ɛna ɔfa adeɛ baako a mepɛ sɛ ministry no yɛ ne sɛ mhm. youth development and empowerment no ɛwɔ sɛ wɔn yɛ ne sɛ mhm. yɛmpɛ cosmetic employment. Okay. Cosmetic employment no mm. wobɛhunu yɛse Aban ma adwuma bi kirrrr na na mmabunu nyinaa kɔ gum. Hwie bee nanu nansa na aba awieɛ. agu. Yɛmmɔ wɔn adwuma a ɛbɛtena hɔ ɛbɛyɛ afebɔɔ. Okay. Enti ɛha no ministry no nhyɛ da ntena ase. Mhm. Wɔnyɛ blueprint a ɛbɛkyerɛ nnwuma bi a youth no bɛyɛ no a ɛbɛma wɔn sika. Mhm. If it is farming, ɔn sɛ da no bi mekaa ne ha sɛ wɔn di wɔn develop the concept of large scale farming. Enti aban no na ɛyɛ. Mm. Aban no na ɛbɔ ho ka. Ɛna youth no de wɔn ahoɔden ɛwura mu. Na wɔn nso anya kakra. Na wɔn nso anya kakra abɛbɔ wɔn bra. Mm. Sɛ da biara nɔpa. Nkoranza ha, ebi wɔ ha, na kaa no abɛfa mmeranteɛ no. Te sɛ deɛ kane na tobacco wɔn dua no a. Te sɛ kane na tobacco wɔn dua no. Kaa no aba anɔpa yi, ɛde mmabunu no ɛrekɔ. Ɛde wɔn kɔ a, ɔba fie a, yɛamaake no hundred cedis. Asɛm kaa na mede reka o. Yɛamaake no hundred cedis. Ɔkɔ Dwoada, Benada, Wukuada, Yawada, Fiada, Memeneda. Ebi koraa bɛtumi akɔ Kwasiada. Ɔkɔ nnanson a, naawɔtwe no wanya 700 Ghana. Aban adwuma dodoɔ sɛn na ɛwɔ Ghana ha Yɛmake naawɔtwe yɛmake wɔn 700. 700. Daabi. Nti naawɔtwe nnan a ɛwɔ bosome mu bɛso no na wɔnya dwetire bebree. Nokorɛ. Saa dwetire no ɔbɛyɛ abosome nsia, Na ɛtumi yɛ ɔbɛyɛ biribi. afe no na wanya dwetire. Ɔno koraa bɛtumi aka sɛ okay manya dwetire nti mekɔbie me nso m'adwuma. Adwuma. Na me so mafa nkurɔfoɔ. Ɛno nti a meka sɛ yɛma saa ministry wɔ youth development no nneɛma a ɛbɛ ɛbɛ prɔpɛɛle nneɛma a ɛbɛpia ɛbɛ ntaese ama dodoɔ no anya bi ayɛ ama mmabunu no anya anammɔn agyina so ɛde abɔ bra na ɛnyɛ ɛnyɛ ɛɛ cosmetic adwuma sɛ. Mm, ɛnde ɔhohoro ya na ɛkɔ. Ɛɛ ɛ ɔkyena. Oh, na agu. Yɛayɛ yɛayɛ adwuma wei na yɛabɔ ɛnsɛm. For example te sɛ. Napco mo. Napco NPP de baayɛ botaeɛ no yɛ kama mhm. but wɔn adi ɛɛ eh, program no hwamɔ returns no. Wahunu nneɛma a na ɛwɔ sɛ wɔn yɛ no NABCOfoɔ no ɛyɛ kama mmabunu 100,000 mhm. yɛafa wɔn adwuma mhm. kwan wei na yɛafa so yɛafa wɔn adwuma ewie baabi na yɛntu wɔn ka nti no NABCOfoɔ naa bi kura gyae wɔn gyae adwuma no by mm, force mm, ɛkɔpɛ biribi foforɔ yɛ ɛkɔpɛ biribi foforɔ yɛɛyɛ ɛnso na nka wohwɛ a Saa adwuma no, yɛse sɛ yɛde wo ba Sompa ha, sɛ journalism na apɛ sɛ wosua a, mm. yɛde wo ba Sompa ha a, ɛɛ woyɛ a na NABCOfoɔ etuatua wo ka. Mm, Wobɛyɛ mfie mmienu anaa afe baako no, mhm. na NABCOfoɔ no ɛɛ woanya suahunu. Na afei yɛ transition wɔ. Ɛde wokɔ field. Ɛde wokɔ main sector. Enti sɛ ha na yɛbɛfa wo a. Afei deɛ wonwɔ ha anaa wonyɛ adwuma wɔ ha sɛ ebi a NABCO ni, mm. afei deɛ yɛafa wo full employment. Yeah. Ebinom nyaa bi alright, ebi nso eh, dodoɔ no ara nya bi. Nti no youth eh, ministry wei a wɔde aba no, wɔnhwɛ ho asɛm na yɛn yɛma nnwuma a ɛbɛ ɛbɛma ɛbɛtena hɔ mmabunu atu afebɔɔ. mpɔn, nnwuma a ɛbɛtena hɔ afebɔɔ no yɛma ɛno mmra. Ɛna labour. Apaadie. Eh, jobs ɛne employment. Adeɛ baako a mepɛ sɛ eh, ministry no ɛyɛ sɛ wɔn yɛ ne sɛ ɛwɔ sɛ wɔn establish eh, me mehu sɛ sɛ scheme sɛ den o hmm. ɛwɔ sɛ wɔn establish mechanism bi a sɛ mepɛ adwuma yɛ a mekɔ saa office no a, mhm. available nnwuma na ɛwɔ hɔ no. Te sɛ deɛ kane ne yɛkɔ labour office a. Kane yɛkɔ labour office kɔpɛ adwuma no. Ɛwɔ sɛ yɛ yɛ introduce biribi saa. Mhm. Enti for example, Sompa ha sɛ yɛpɛ adwumayɛfo a, yɛbɛtumi de akɔ saa scheme no so mm. ɛwɔ ministry hɔ ɛnom. They they advertise. Yeah. Nti wode wɔ krataa kɔ a mm. ministry no ara mpo na ebedi anim yɛayɛ wei eh, processes na abɛfa mu na ministry no fa wo a mm. then they direct you sɛ oh yɛafa wo sompafoɔ yɛnyɛ nipa mm, asumasi nea mode baeɛ no yɛnyɛ nipa asumasi ɛde ma mo. Mm. Me feel sɛ weinom nyinaa no ɛbɛyɛ the new dimension a ɛbɛ reduce unemployment. Ɛbɛte unemployment so hmm. nti ɛwɔ sɛ yɛhwɛ eh, innovative ways a Yeah. yɛbɛtumi ama nneɛma ɛha yɛn. Naano bi meka wɔ ha sɛ President Mahama ba a waba second time wei ɛnyɛ politics as usual. Daabi. Ɛnsɛ sɛ ɔbɛyɛ eh, eh, the, the bureaucracy ɛwɔ ne dwumadie no mu. Nneɛma a yɛyɛ no da bia na Na me- ɛwɔ sɛ me- wei kɔ ɔsom chief ne director, party. wɔn wei yɛ sɛ, sɛ wei yɛ sɛ. Ɛwɔ sɛ sese ɔde Ɔbɛsom economy Ghana. no ɔrane an economy a ɛne Ghanafoɔ abrabɔ no ɛyɛ pɛpɛɛpɛ. Mm. Ɛtɔ da bi a nyɛ biribiara na ɛyɛ buuku mu economy. Ɛtɔ da bi a ɛwɔ sɛ yɛyɛ nneɛma no practical. Mm. Te sɛ deɛ yɛrekeka yi, sɛ yɛka sɛ yɛkɔyɛ block farming. Not all issues are bookish. Ayi yɛkɔyɛ block farming mm -hmm. as a strategy yeah. to create employment. Employment. I think sɛ yɛ yɛwɔ the capacity sɛ yɛbɛtumi ayɛ. Yɛbɛtumi. Yɛ create employment Yɛayɛ no, bi pɛn. yɛnya nnuane firi mu. Nokorɛ. Yɛnya nnuane firi mu no, nnuane bɛbu yɛ so. So. Nnuane bu yɛ so a, Yɛde bi bɛkɔ yɛ- man yɛde bi foforɔ bɛkɔ so amanɔne. akɔtɔn. Then na yɛ grow yɛ cedi because yɛbɛkɔ akɔgye dollar. Yeah. Yɛde Yɛgye aduane dollar bɛkɔ no ne a, yɛagye dollar yɛde aba. aduane bɛkɔ na yɛakɔgye dɔla Nokorɛ. de aba. Dɔla no ba bɛwura yɛ sidi no mu a, Na emu bɛyɛ ɛbɛma du. yɛ sidi no mu ayɛ du. Ɛyɛ nokorɛ. Wahu? Ɛyɛ nokorɛ. Ɛbɛma yɛ sidi no mu ayɛ du. Enti these are innovative ways. Nti for me, ba ministry baako a ɛnni hɔ a ɛyɛ me mennim nea nti wɔn yi firi hɔ de yɛ information. Information. Mm, ɛyɛ information ministry. Ɛno no kwan bi so no information nso bɛkata anaa? Anka ideally no, Ka ɛn- ideally ɛnka no, communication ho. ɛhɔ na ɛhɔ na yɛkyerɛ yɛbɔ aban nneɛma ho dawuro. Yɛbɔ aban dwumadie ho dawuro. Because wobɛhwɛ na Yɛwura Kwadwo Ɔpɔn Nkrumah mo. Bere biara na wɔn wɔ information ministry yes. podium hɔ na wɔn kyerɛkyerɛ nea ɛkɔ so. Mu. Na nka sese de koraa nka meme pɛ sɛ mhm. yɛnyɛ ne sɛ ɔmampanin Kwame Nkrumah abrɛ so no. Mm. Menim sɛ NPP bɛkɔ yi mhm. na wɔn akra cinema vans. Yeah. Cinema vans mm. a ɛɛ eh, na ɛnam kwan so I don't know sɛ aba. anaa enya mmaeɛ. Neɛ Cinema neɛ vans no. asɛ TV bɔ ho a. Ayɛ sɛ TV kakraka giant Oh, screen ɔbaa ɛbɔ no ade ho. bi betwam ha. Ahaa. Ah. Nti ɛno no e, ɛ, aban nnwuma a wayɛ. Na eyi f- Yɛ- eyi na ɛ- eyi. ɛkɔ no nyinaa na eyi. Yɛbɛtumi nti anwummere baako na yɛkɔ me kurom bonsu. Na ɔde akɔsi hɔ. Na akɔsi abɔnten hɔ. Na afei eyi ɛkyerɛ nnwuma a ɛɛ, aban no ayɛ. Wahunu? Sɛ mmara koraa na aban sɛ wobɛyɛ a, mhm. ɛhɔ no yɛtumi kɔgyina ho kyerɛkyerɛ mu te sɛ deɛ yɛyɛ presentation ɛwɔ ha yi. Yɛbɛtumi akɔgyina ho akyerɛkyerɛ mu sɛ adeɛ no sei na ɛteɛ, sei na ɛteɛ, adeɛ wei a ɛba yi, nea ɛwɔ mu ni, nea ɛwɔ mu ni. Wahunu? Mm. Nti yɛyɛ wɔ Nkoranza Anaafoɔ yi, Nkoranza Anaafoɔ bɛnya ne cinema van mm. na ɛkɔ community to community na yɛkyerɛkyerɛ nnwuma assembly ɛyɛ mu. Okay. Ɛyɛ project, physical project a na yɛkyerɛ mu, ɛyɛ wei a na yɛkyerɛ mu. Nti saa ministry no afiri hɔ no, mhm. I fear. Sɛ anhwɛ a nnwuma no ɛho dawubɔ no ɛbɛhyɛ kokoam. Ɛbɛ ɛnhyɛ kokoam mhm. but ɛbɛkɔ akɔhyɛ ɔmampanin ɔfisi hɔ. Mm. Nti no ɛbɛyɛ te sɛ amanebɔ biara no ɛfiri ɔmampanin ɔfisi na ɛbɛba. Ɛyɛ saa a, kwan bi so no, ɛdane bɛyɛ political. Ɛbɛyɛ amanyɔsɛm. But sɛ nka yɛwɔ ministry no, ɛna wɔyɛ wɔn dwumadie, wɔkɔ fam, wɔkyerɛkyerɛ nneɛma no mu de kyerɛ yɛ a, ɛma nnipa no de wɔn ho hyɛ mu. Ɛma yɛhu sɛ eh, participatory governance ɛyɛ ɛkɔ mu. adwuma. Adeɛ bi a wɔyɛ no, wɔbɔ yɛ Wɔbɔ yɛ amaneɛ. amaneɛ. Yɛ so yɛtumi kyerɛ adwene. Kyerɛ sɛ, because wɔyi video no wie a, wɔn bɛgye feedback. Yes. Wɔn gye feedback na ne nyinaa informs aban no ɛwɔ nea ɛsɛ ɔyɛ nea ɛni kwan sɛ ɔyɛ. Enti menim wɔn strategy a wɔn de ba ba sɛ sɛ ministries no afiri 30 to 23. Ɛɛ ɔba mi da ase maame tie nana adwoa ɛwɔ ha ɛno nkwekwa nana maakye na apɔ mu ɛn. Pɔtɔ nyame adom right. na wasɔn. Adom ɛne ahwɛ yie nti biribiara yɛ fine. Ɛɛ. Ɔmampanin ate ministries no so. Anɔpa ne yɛdi nkɔmmɔ na owura no a yɛne no di nkɔmmɔ ka sɛ ɔmampanin ɛnyɛ nea nkurɔfoɔ ɛka nyinaa na ɛyɛ sɛ ɔde yɛ adwuma. Ɛwɔ sɛ ɔhwɛ the realities on the ground ɛne nea ɔkaa sɛ ɔbɛyɛ no na ɔmfa nyɛ adwuma. Ɔkaa sɛ ɔbɛ operate lean government. a ɛbɛsan ayɛ efficient nti maame ntie wɛ ɛɛ sɛ sɛ from 30 a Nana Akufo-Addo de yɛ adwuma no ɔde aba 23 wa collapse ɛɛ 7 ma yɛ ntie o. Yoo Nana meda ase meda ase paa mm. anɔpa yi so yɛkyiakyia Etsiefo a woritsie hɛn nyina, na yɛda hɔn ayɛ ma obi biara so afehyia pa. Ok, dɛm ministry no a wɔatsew do fi 30 to 23 no, ame no muhu dɛ ebi a, tse dɛ ma nna yɛreka dɛ hɛ, yenyim sɛ ɔbɛyɛ no tse dɛ funnel o, sor no kɛse na sɛ ase bɛyɛ ketseketse o, anaa so sɛ ase no bɛyɛ beberee na sor no ayɛ ketseketse o, ne nyina mu no, Minyim dɛ ɔno, to him no, mesi a obotum ɔawura ne ɔman mu no nyina a ɔnnkɔfa problem biara aba no ntsi na oetum ɔatow do ma oeabedur 23 no. Ntsi no, yɛma hɛn hope no ɔakɔ high na yenyim so dɛ hɛ yɛ yɛwɔ gyidi wɔ no mu ntsi na yɛtow aba ma no. Na ma nna ereka so dɛ sɛ nka obotum dɛm cinema vans no nka ɔbɛboa paa te dɛ ma te dɛ ma abɛn no sisi a sɛ Ghana de yɛ yɛ democratic nation mm. nti no sɛ yɛ involve the people the mass into the government governance na ɔbɛboa paa ma obiara hu ma ɔrokɔ do wɔ ɔman no mu. Ntsi seseiara no, sɛ biribi esi a, hɛn nyina no yɛbɛyɛ aware. Sɛ sɛ ɔyɛ ada a wɔdze bɛba nkotsee da a, nka ɔbɔboa hɛn nyina paa because hɛn nyina yebohu ma ɔrokɔ do biara. Hɛn so question bi wɔ hɔ a ɔwɔ dɛ yebisa, yehu ma esi a ndzɛmba rokɔ wɔ aban mu a, nnyɛ tse dɛ ma hɛn MP bɔkɔ ɔabɛkɔ a ɔbɔkɔ. ɔkɔkã ansa ɔaba abɛka akyerɛ hɛn. But hɛn nyina no, wɔnnyɛ mpo, wɔnnyɛ mpo. But mereka dɛ cinema vans yi, nka nkoransa dɛ ndɛ wɔbɔbɔ dawur dɛ hɛn nyina yɛmbɔhwɛ ada a aban yi pɛ dɛ ɔyɛ anaa aban yi ɔba do so far no ma ɔayɛ a, nka megye di dɛ ɔbɔboa paa. Iyi ɔyɛ concern paa sɛ nka mpanyimfo retsie hɛn Sompa 90.7 nkoransa a, nka Ɔ me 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 mewɔ gyidi paa so dɛ wɔretsie ntsi wei take note of ma yɛaka no anɔpa yi ɔbɔboa paa. Right, right. Dase. Yɛda ase bebree ɛwɔ ha ɛnom. Ɔfa quick last one on ɛno na yɛmfa nkɔmɔ deɛ edi kan ansa na afrɛfoɔ aba mu. Ɛɛ any quick addition deɛ na aka mu a pɛ sɛ ɔde ka ho ministries yi a yɛate so yi. Bright Simmons ɔyɛ adwuma wɔ Imani. Africa ɔmo bɔ NPP akyi papapapapa ɛɛ ansa na yɛbɛto aba yi ɛɛ ɔde abɛto dwa sɛ ɔmampanin Mahama ministries yi a wate so yi ɛnfa huu ma ɔsɛ ɛyɛ sentiment Mahama's ministry car driven by sentiment not efficiency. Okay. Ɔsɛ ɛɛ ɛnyɛ adwuma a betumi abɔ. Ɛnyɛ sɛ mi wate so sɛ. One, ɛɛ kaa yɛbɔ wɔ ministries no ho no yɛbɛte so mhm. na mmom ɛyɛ adeɛ sɛ oo oh, ɔde biribiri yɛn ani so ministries no dɔɔso o ministries no dɔɔso o nti ɛna ɔde ɔde to yɛ adwene mu ah nti ɛyɛ sentiment na ɔde ayɛ deɛ wayɛ no na not necessarily ɔte so na aba yɛ mfasoɔ bi. Nana sɛ ɔte so. na aba mfasoɔ bi no, wɔno ara ankasa sɛ mampanin hwɛ economy a wabɛfa no seesei ɛne adwuma a ɛda hɔ a ɛwɔ so ɔyɛ. Yɛse to whom much is given, much is expected. Sɛdeɛ yɛsi to aba no bum de maa no no, ɛdi adanseɛ sɛ yɛ yɛhunu sintɔ bi nti na yɛsesaa mu de maa no. Na saa sintɔ no nso no, berɛ a ɔgyina hɔ a wɔsɔ akofena mu a wɔresuae no, ne atare a ɛhyɛ no koraa no, adinkra a ɛwom na ɛka ne nyinaa. Mm. Esiane sɛ campaign mu no, nkɔmmɔ bi wɔ hɔ a ɛkɔɔ so. Mm. Wɔbɛbɔ constituency biara na onim wɔn challenges. Mm. Edi ho nkɔmmɔ. Nti mate masie no, aha ɛyɛ adwuma. Right. Nti sɛ ɛyɛ sentiments nti na wate so a, ɔso wate asie. Mm. Yɛn deɛ deɛ yɛhwɛ anim ne sɛ after election no campaign. Mm. Deɛ aka yɛ adwuma yɔ. Mm. Nti sɛ yɛwɔ biribi yɛ a, mpa yɛ ne yɛn nyinaa wɔ se yɛbɔ sɛ ɛbɛyɛ yie. Mm. Ɛsiane sɛ nkwan dwo a, Ɛtaa no sɛ bi nom ma ɛyɛ yie. Ɛyɛ da a ɛtaa no sa nom, ɛdwo nso a no sini nso tumi nom bi ma ɛyɛ yie. Nti yɛmmɔ mpaeɛ ntaa akyire na ministries no ntumi mmɔ adwuma sɛdeɛ yɛhwehwɛ no. Na mmom amanebɔ nso deɛ yɛnni kwan sɛ ɛsie. Ɛsiane sɛ ɛnnɛ Ghana yɛwɔ yɛkɔ digital nti wohwɛ communication a biribi a ɛwɔ sɛ yɛbɔ ho amaneɛ no ɔmo ncommunicate. Ɔmo communicate nso a Ɛnɛ social media platforms yi, wohwɛ campaign yi a na ɛkɔ so wɔ hɔ paa. Mm. Nti ɛhɔ nso wɔn ma no nkɔ so. De digital and ɛyi no na ato dwa na kyɛ sɛ obiara ehunu bi. Sɛdeɛ na woka information van yi, mm. yɛbɛto aba mehunu sɛ na van bi nam ha a ɛno no na ɛbɔ ɔbaa no anwumadi a wadie ho dawuro. Ɛno akyi wohwɛ yɛ traffic ha yi a edwuma mm. boro san n'anim. Mm. Giant screen bi si hɔ. Ɛno nso ɔno abo Emmanuel Kwadwo Agyekum deɛ no wayɛ no na ɛno nso eyi wɔ so. Na mmom yɛto aba wie yɛ adum. Nti sɛ biribi sɛ ɛkɔ so a, ɛwɔ sɛ ɛfa ɛhɔ no na amanebɔ no ɛbɛn yɛ ɛwɔ yɛ aboboa ano na yɛn nso yɛhu mfaso a yɛbɛnya wɔ so. Youth development and empowerment. Sɛ nsa ɛnni adwuma no, borɔnsa bɔ ne paa ma no nya bi yɛ. Na mmom sɛ ɛnya bi wie a, ɛyɛ sɛ mpo yɛrebɔ bɔne ho dawuro a, ɛbɛfa saa foɔ no mfikyire. Abere biara wayɛ busy wɔ adwuma mu. Wɔbɛte no na asi awie. Nti kwan bi so no yɛmmɔ mpaeɛ ntaa akyire sɛ saa youth development no ɛbɛtumi ayɛ adwuma na ɛyɛ adwuma nso a yɛde nhyehyɛeɛ papa bɛto ho na awie ama aba mfasoɔ ama yɛn nyinaa. Ɛsiane sɛ seesei yɛwɔ Asase bɛyɛ eka wɔ ha. Mmabunu ɛba no saa a, ɛbɛma nnwuma no yɛanya bi ayɛ. Aduane asɔɔto, Charlesfoɔ se wo ba ɛba sukuu a, ɔmfa aduane mmra biara mma. Nti ɛyɛ ɔman no nkyekyereɛ, baabi aduru deɛ ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛbɔ soɔ. Nti Ɔmampanin Mahama ne resetting agenda no baako no no, yɛmfa deɛ ɛdi hɔ ansa na yɛakɔ ahoma no so. Ɔmampanin asan de krataa bi aba abɔnten, ɔde ne executive secretary na ɛtwerɛeɛ de kɔmaa IGP. IGP nso ne office no wɔn a receive letter no wɔ ha. Ne nyinaa ne sɛ eh, 2020, 2024, afei Ayawaso by-election, eh, nnipa binom wuwuiɛ eh, ɛwɔ hɔ. Na krataa no mu nsɛm a wɔde aba nie, sɛ IGP nhwɛ mma yɛnhunu na yɛnhwɛ mu nkɔmmɔdie sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa ama biribiara ayɛ kama. Yɛpɛ sɛ yɛbɔ so wɔ ɛha ɛnom. Anɔpa ɔpanin a na yɛne no di nkɔmmɔ na ɔka sɛ nneɛma bi tete sei no, ɛɛ wopɛ sɛ ɔyɛ nhwehwɛmu bi sei, wode ama IGP yɛ a ɔno ɛna ɔda polisi sadɔm a CID wɔ mu a wɔyɛ saa nhwehwɛmu no. Nti krataa no nea ɔsɛ request for immediate investigation into the death of eight Ghanaians during the 2020 and 2024 general election. Letter no ɔsɛ I have been directed by His Excellency John Mahama to formally request your office to initiate immediate investigation into the tragic deaths of Ghanaians, Ghanaian citizens during the 2020-2024 general elections. These incidents, which occurred in various parts of the country, have left a lasting scar on our democratic process, and it is important that justice is served for the victims and their family. To ensure the investigations are comprehensive and transparent, we respectfully propose the following. Establishment of a dedicated investigative task force. Form a special task force with a CID to focus solely on these cases. Ensure undivided attention and within the so undivided attention and efficient handling of this matter. Collaboration with witnesses and families. Conduct thorough interviews with eyewitnesses, victims, families, victims' families, and other relevant individuals who may provide crucial information. 3. Review of electoral security arrangement. Investigate the role and actions of security personnel deployed at the affected polling station to determine their involvement or oversight. Use of forensic evidence. Employ advanced forensic technique to analyze any physical evidence from the crime scenes, including bullet casings, weaponry, and other materials. Wei ɛyɛ deɛ ɔde ato dwa. 5. Collaborate with the electoral and civic bodies. Work with the Electoral Commission and other relevant agencies to review report from the 2020 and 2024 election for additional context. To maintain public trust and ensure transparency, transparency we kindly request periodic investigations department and trust that your effort, okay, and trust that your effort will yield a necessary resource to bring justice to the victims and their families while preserving the integrity of Ghana's democratic process. We assure you of our utmost support should you require any additional support or information from us. Callistus Mahama, PhD, Secretary to the President, ɔno na ɔtwerɛ saa krataa. Ɔfa bɔ ne tɔfa ntaw na yɛ yɛnkɔ ahoma no so. Mo wei yɛ krataa a ɛfiri mampanin twerɛtwerɛfoɔ Yɛwura Callistus Mahama hɔ na watwerɛ no pefee sɛ wei deɛ ɛkɔ Yɛwura IGP Yɛwura Kufu Dampare hɔ na sɛdeɛ ɔsi twerɛ no wɔkyerɛ sɛ mampanin ahyɛ no sɛ wɔntwerɛ saa krataa yi na wɔmfa nkɔma Yɛwura Kufu Dampare IGP sɛ animuanimu yi a wɔnyɛ nhwehwɛmu anaa wɔnte badwakuo a wɔbɛyɛ nhwehwɛmu afa nipa bi a wɔhwere wɔn nkwa yɛ nipa 8 ɛwɔ mfe 2020 ne mfe 2024 abatoɔ a yɛtoo yɛ no mu saafoɔ no ɛhwere wɔnom kra na deɛ wɔpɛ nie sɛdeɛ ɛbɛyɛ na nkekaeɛ a saa wɔyɛ ne no ɛde abrɛ yɛ demokrakye no ɛho bɛtumi asan na ne ho bɛteɛ nti wɔhwɛ anim sɛ IGP ne ne polisi sadɔm no bɛka wɔn tiri apam ho na wɔbɛte badwakuo a wɔnom no bɛyɛ nhwehwɛmu mapa a wɔn dwumadie ara ne sɛ deɛ ɛkɔɔ soɔ no a antwa yie no wɔn bɛhwehwɛ mu na wɔde nɔkorɛ ɛwɔ mu paa aba abɛto dwa. Na saa nɔkorɛ no bɛtumi ada dwa deɛ a, ɛneɛ deɛ ɛtɔ so mmienu, ɛwɔ sɛ wɔyi adansefoɔ afei wɔne abusua a wɔn adehyeɛ hwere wɔn nkwa wɔ abatoɔ no mu no di kasasie na wɔtie nkɔmmɔ paa a ɛkɔɔ so. Afei wɔnom nso a ne wɔn ani sɛm nea ɛkɔɔ soɔ no, yɛbɛbisabisa saa afoɔ no nyinaa, wɔn na yɛfrɛ wɔn eye witnesses no, na wɔnom nso a wɔn ho kekaeɛ, ebinom koraa da so te ase wɔ saa oyene no a ɛsiiɛ no mu ne ɛmu abusua nyinaa di nkɔmmɔ, na asɛm ba pɔtee a ɛwom ne nea ɛsii mu no ɛmu amanebɔ wɔn de aba abɛto dwa. Afei deɛ nso bɛtumi akɔ akɔyiyi atwe adanse dofedofe ne fekɔɔ paa de aba abɛto dwa a nnipa te ase a wɔbɛte ahunu sɛ wei deɛ ɛyɛ deɛ ɛtua mu pɔtee sɛdeɛ ɛbɛyɛ na saa abɔnefosɛm a ɛkɔɔ so mpo mmoba a ɛtotooe, baabi a na ɛfiri, baabi a ɛkekaeɛ nom nyinaa no, ɛno nso bɛba abɛda badwa srɛdɛ wɔ mpanimfoɔ anim. Ɛno yɛ nnan no a. Ɛna afei enum no, wɔkyerɛ sɛ saa ne nyinaa no a wɔn ne abatoɔ kɔmisa, wɔnom a ɛka bi a ɛba mu, wɔnom a na ɛwɔ adwuma no ho sɛ na ɛyɛ abanbɔfoɔ anaa nsɛntwerɛfoɔ a na ɛgyina hɔ saa berɛ no, wɔnom a na sɛ ɛyɛ dintwerɛ mu na ɛsiiɛ anaa abatoɔ mu na ɛsiiɛ, wɔnom a na wɔn ani sim no, saa afoɔ no nyinaa wɔne wɔn nni nsawɔsoɔ yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ na amanebɔ a ɛhia no wɔnom a wɔn ho wɔ mu nyinaa bɛtumi de aba. Wei ɛnyɛ ne bɔne so sɛdeɛ ɛbɛyɛ na nhwehwɛmu mapa bɛtumi atɔ dwa. Ɛno akyi pɛrepɛreyɔ, ɛno nso bɛda adi. Na nnipa tirim bɛyɛ wɔn fann wɔ nhwehwɛmu no mu, na ɛno ama yɛka bi ma menka bi no sɛdeɛ ɛsi teɛ, ne ho asiane sɛ aborɔbɛ na atumi agyina brane, na nkekaeɛ biara amma ammɛka no berɛ a nɔkorɛ reda adi. Na ɛno no nso bɛma sɛ na ɛyɛ kɔmisa no anaasɛ bammɔ adwumakuo te sɛ polisi sadɔm no, wɔn nso ho asiane, na wɔn adwuma no a wɔyɛ a wɔse wɔn dwumadie no yɛ sɛ wɔn mudie wɔn kuta mu no, saa mudie no nso atumi agyina brane, na Ghanafoɔ nso de anuonyam ne nidie a ɛsɛ atumi ama wɔnom. Nti wɔn rehwɛ anim sɛ afa no biara bɛyɛ wɔn fa mu deɛ aboa ama saa amanebɔ yi no wɔn asɔ mu yie de ayɛ adwuma sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata. Wɔgye mo di sɛ mo deɛ mobɛyi mo akoma mu ne mo yam nyinaa de ayɛ adwuma sɛdeɛ wɔayi n'akoma mu ne ne yam atwerɛ no. Ɛne yours sincerely no, Yɛwura Callistus Mahama. Right, nti wei yɛ ɔmanpanin krataa watwerɛ na me madwen briefly ɛwɔ ho ne sɛ ɔhyɛ ho bɔ. Ɛyɛ part of ne social contract no sɛ awuawuo binom a awu ɔman mu a yɛnhyɛ da nhunu mu ntwee obiara aso wɔ ho no, ɔba a ɔbɛhwehwɛ mu nti no, ɛno na wayɛ nti no, yɛbɛhwɛ nea IGP ɛbɛka ne nea ɛbɛsi. Ɛno yɛ abatoɔ mu deɛ. Abatoɔ mu deɛ. Ɛnyɛ wuo foforɔ bi a ɛbatabata nkyɛn. Ɔba wohwɛ ne social contract mu deɛ a, ɔka Ahmed Suale ne Wula Kyɛmɛfoɔ nyinaa deɛ no ɛka ho. JB Danquah Adu mu. Aane, ba wei deɛ yɛ typically on elections, on 2020 and 24. And Jones all can say election deaths. Okay. 2020 and 2024. Okay. Eh, nti ɛno ɛyɛ mene sɛ ɔkɔ ne kakra nkakra hmm. a yɛbɛhunu nea ɛbɛsi akyire hmm. eh, ɔfa mene wowɔ biribi ka sana na yɛaba afrɛfoɔ aba mu eh, deɛ mewɔ tiawa hmm. ɛyɛ sɛ mampani ayɛ adeɛ wɔhyɛ ɛbɔ ɛna wɔredi so nti sɛdeɛ eh, spectacle ɛkaeɛ eh, no ahaa nti bɔ a wahyɛ no wɔredi so na mmom ɛba nhwehwɛmu paa deɛ a ɛnyɛ afei na ɛyɛ sɛ wɔn yɛ nhwehwɛmu mm. wɔn ayɛ deda mm. causative agent na ɛmaa ne esi esi yɛ no mm. ɛda hɔ wɔn nim nti deɛ aka ne sɛ krataa wei nkɔ sɛ saa investigations wɔn yɛɛ ne nyinaa wɔn mfa mmɛto n'anim na wɔn hunu kwan a wɔbɛfa so ne abusua no ne wɔnom a wɔn ho wɔ mu nyinaa akasa. Na wobusa sɛ ɛyɛɛ dɛn a, ɛyɛ abatoɔ ntira. Mm. Ɛnde yɛn nyinaa yɛ aware mm. sɛ 2020, 2024 no, mm. through elections na nea ɛsiiɛ no siiɛ. Nti saa berɛ no na ebinom ani sɛm. Wobusa sɛ ɛyɛɛ dɛn sɛ na obi rekɔfa ballot box ɛna ɛyɛɛyɛ na wɔn tutuo. Nti ɛno nso ɛda adi. Nti nhwehwɛmu no na ɛbɛkyerɛ ah. saa nneɛma no nyinaa. Mo nti mm. saa bere no nso no sɛ biribi a wɔn yɛ na kamera wɔ hɔ. Mm. Ɛnɛ nso koraa nhyira nka Nyame sɛ kamera yi wɔn ato apete ama baabi ebi wɔ. Nti wɔn kɔhwɛ footages no a wɔn bɛhunu sɛ deɛ ɛteɛ pɔtee na afei aboa ma investigation no atumi akɔ ntɛntɛm na yɛn nso ka ɛda yɛn adwenem wɔ sadɔm no ho kɔmisa no ho yɛdu baabi koraa a yɛtwitwi adeɛ akɔ akɔtwi mmara ɛfa nso no saa ka no yɛatumi asi no. Yɛda ase bebree 0598994994 0598994994 ɛɛ yɛde yɛaka nsɛm mmiɛnsa ho asɛm ɛɛ ɔmampanin kɔmisa anaa investigation a. ɔsɛ Electoral Commission eh, polisifoɔ nyɛ wɔ 2020 ne 2024 abatoɔ ho. Ɛna afei yɛakasa de afa eh, Nkoranza Water eh, nnipa bi ɛkɔɔ hɔ sɛ yaban aba nti yɛmfa dwumadie no nto hɔ. Ɛna yɛaka ɛyɛ nkɔmmɔ afoforɔ a ɛwɔ dwa so ne nyinaa de ɛfa amanebɔ a saa bere yi yɛrehwɛ anim sɛ biribiara ɛbɛkɔ kamakama. Ministries a yɛate soɔ ne nea ɛka ho nyinaa, fa w'adwenkyerɛ bra. 0598 994 994 0598 994 994 Ministry a yɛate so firi 30 aba 23, yɛaka ɛno, ɛna afei yɛasan aka Ɔmampanin sɛ IGP nyɛ nhwehwɛmu mfa mfa 2020 ne 2024 nnipa a ɛwuiɛ wɔ abatoɔ mu ho, ɛne ɛyɛ Nkoranza Water nnipa bi a akɔ hɔ sɛ wɔn aban na aba yɛnyae adwuma no mfa ma wɔn no, ɛno nso waka ho, yɛaka ho asɛm. Ma yɛmfa w'adwenkyerɛ anɔpa yi wɔ dwumadie no so, 0598 994 994, 0598 994 994, na woba ɛyɛ dwumadi no so aba abɛkyerɛ w'adwen. Adeɛ akye bi a, adeɛ bi akye a, emu nsɛm na yɛde ma wo. Yɛda 21st Clinic foɔ ase anɔpa yi sɛ wɔboa ma yɛde biribiara abrɛ. 21st Clinic sɛ anɔpa yi, tu mmirika na bra wɔn nkyɛn, wo ne wɔn mmɛtu anamɔn a ɛbɛtumi aboa ama biribiara ayɛ kamakama. Anɔpa yi, wɔn na ɛkita yɛn mu wɔ Children's Park nkyɛn hɔ, Presby Bank nhwɛanimu. Wokɔ hɔ a, wɔbɛtumi aboa wo ama biribiara atumi ayɛ kama wɔ hɔ. Well, ma yɛmmɔ hwii na yɛnhwɛ wei nso owura mu a yɛde adwenkyerɛ no ɛbɛka ho. Okay, good morning. Good morning, Agya. Wo din ne baabi a wokasa fi? Pakyɛw, me din de Abraham Boadi, mekasa fi Nkrasɛ Koforidua. Meda ase, ma yɛntie wo anɔpa yi. Ah, wei deɛ eh, nkɔmmɔ a motwe na mepɛ sɛ me so mekyerɛ m'adwene wɔ ho. Ma yɛntie wo, me wura. Eh, abatoɔ mu no, mehunu sɛ, sɛbio, ɛnyɛ eh, party baako pɛ na ɛto. Party no a yɛwɔ Ghana nyinaa na yɛka bɔ mu ɛto. Nti, nka ma yɛ, yɛnyɛ ne sɛ yɛto aba no wie na obi wie a ɛbɛyɛ sɛ me me party. Because ɛnyɛ saa no me m'ani ngye ho sɛ bɛtumi de ne nsa asi ne bo na waka. Right. Because aba no yɛ nyinaa Ghanafoɔ no nyinaa na yɛto nti mm. mampanyini no a yɛyi no no ɛyɛ Ghana nyinaa mampanyini ɛnyɛ party bi mampanyini. Ɛnsɛ sɛ wɔyɛ wodi eh, party bi anim no ɛnkyerɛ sɛ ɔbɛyɛ pa ɔbɛdi akonnwa a wɔyɛ party he deɛ ɛyɛ mm. Ghanafoɔ nyinaa yɛ deɛ nti saa asɛm no ɛyɛ yɛntaa nka no ɛnyɛ. Right. Yɛda ase bebree. 0598 994 994 0598 994 994 good morning okay 0598 994 994 wofrɛ na waba so aba abɛkyerɛ w'adwen ɛɛ Nkoranza water supply yɛde hɔ nkɔmmɔ ɛne nea ɛkeka good morning all right 0598 994 994 wofrɛ na waba so aba abɛkyerɛ wo nso w'adwen ɛnnɛ anɔpa yi wɔ dwumadie yi so. Ɛɛ mmeranteɛ a ɛkɔɔ water supply sɛ ɛɛ wɔn aban na aba nti manager mfa n'adwuma nto hɔ. Yɛadi saa nkɔmmɔ no. Ɛɛ ministries a yɛate so yɛadi saa nkɔmmɔ no. Ɛna ɛɛ IGP letter no nso yɛadi nkɔmmɔ. Good morning. 0598 994 994 ma menhwɛ ne ɛdi awieɛ sɛ network no nyina na yɛde asi hɔ ɛnom okay uh, anɔpa yi Atiko Home Stores ɛrefrɛfrɛ sɛ tumnika no abra ne nkyɛn na wo ne no mmɛdi edwa. Woba a wobɛnya nneɛma ahodoɔ te sɛ fridge, TV, TV stand, ceiling fan, gas stove na woatɔ. Woyɛ no saa a, ɛbɛtumi aboa wo paa ama w'adeyɛ ayɛ nkan korɔ. Wopɛ ɛmo, anwa, anomdeɛ, ntoosi a ɛwɔ nkyɛnse mu, sardine ne mackerel, wobɛnya ne nyinaa bi. Wobɛtumi atuatua wo sika ato hɔ, ɛso a na woaba abɛfa. Ɛno na yɛfrɛ no tuatua gye. Ɛyɛ adwadie mu nhyehyɛeɛ a yɛde aba Nkoranza. 0343 629295. Atiko Home Stores tɔ no factory price. Doctor Ɔboɔ sɛ yɛakɔ weekend no aba, watena ase, Nkoranza Adehyeman, baabi a yɛbu gas no. Ɛɛ, saa bere yi, ɔresa yadeɛ ahodoɔ nyinaa, akoma yadeɛ, anisobideɛ, atipayɛ, fa ne nyinaa bra. Wonya adwuma bi ato hɔ na woabrɛ. Dɔkta sɛ frɛ no 0349. 76 1508. Ɔbɛyɛ adwuma akɔ akɔpem Nyame yɛ adom a Memeneda a ɛreba yi. Taabea herbal product egu ahodoɔ. Zanicare no ɛyɛ immune booster, ɛma nipadua nya ahoɔden na ako atia nyarewa a ɛba nipadua mu. Ɔse keka ho na tu mmirika yadeɛ ahodoɔ biara te sɛ agyaw asekeka, niposa ne nea ɛkeka ho. Ɛbɛtu ne nyinaa ase de ama wo. Taabea herbal capsules prapra nipadua mu, yi efi ne nyinaa firi mu. Ɛna Taabea herbal mixture no nso, obi a w'anum atoɔ, ɛyi firi hɔ. Taabea taakum yɛ mmaa ne mmarima aduro tatahwe. 0243 68 68 61 na wafrɛ wɔn. Divine Winners Company Limited na ɛde Vital 05 aba dwa so. Wɔn asɛm yɛ tiawa, tu mmirika na bra bɛgye bi fa kɔ afuom. Wɔ kuayɛ, wo nnɔbaeɛ bɛyɛ kama. Ɛyɛ pure animal food supplement, awuduro biara nnim, enti no ɛyɛ ma nnɔbaeɛ nyinaa ne mmoawa. Wode bi fra w'aduane, wo nsu na ɔnom a, biribiara bɛyɛ kama. Francis Tawia hɔ, wobɛnya bi atɔ. Alpha and Omega, wobɛnya bi. Asua no, Antwi Boasia, Honourable, ɛna afei ayerɛ dɛ agya sɛe. 0243 852751. 3A Herbal Center ɛrefrɛfrɛ wo sɛ 3A Cold Capsules no ɛyɛ kooko master ɛwɔ dwa so sisi adeɛ kooko afifiri anaa ayamtim ɛbɛtu aseɛ ama ho atɔ. 3A Cold Capsules yi no ɔse bɔ mmɔden a wo ne wɔn ntu anamɔn a ɛbɛtumi aboa wo. 0546 107 107 wo ne wɔn ntu anamɔn na ɛmoa. Pharmacy, herbal ɛne chemical shop biara wobɛnya bi ɛwɔ hɔ. Haxa mixture ɛne Haxa capsules ɛyɛ ulcer tamfoɔ. Ulcer yadeɛ ho ahomte ebi ba nipadua mu a, bɔ mmɔden ana kɔpɛ bi, ɛbɛboa wo ama biribiara ayɛ kamakama. Anɔpɛ yi Nkoranza dwa so aba abɛduru pharmacy, herbal ne chemical shop biara mu, wɔn nsa ɛbɛka bi. 0243 0240 3 0240 238310. Wo ne wɔn ni nkitaho a ebetumi aboa wɔ ama biribiara ayɛ kama. 21st Clinic a ɛfrɛfrɛ sɛ ma ahonyɛ hatum ne kabra ɔsa yadeɛ biara, sciatica yadeɛ nso odi mu akɔtena. Anɔpɛ yi wo ba a, ɔbɛboa wo asa saa yadeɛ nyinaa ɛde ama wo. Anɔpɛ yi nkorabata 15 ne nyinaa ɛyɛ adwuma. Wokɔ hɔ a, wɔn bɛtumi aboa ama biribiara ayɛ kamakama. Dr Amos Tando ne ne dɔm atena ase. 0540 311 311. Vibrant Multimedia Printing and Design Solution, ɔyɛ general printing, large format printing, DTF printing, photocopy ne ɛkeka ho, scan ne lamination, posters, banner ne signboard ne nyinaa ɔyɛ ebi. Nti bɔ mmɔden a na anɔpɛ yi tum nika kɔɛ na yɛmmoa o. Assembly dwam aborosan no so ɛne DC office nhwɛ anim traffic light hɔ a ɛna wɔn wɔ aborosan no ɛso. 0245 463216, wo ne wɔn ni nkita ho a ɛbɛboa. Dr Mark sɛ ɔkɔ weekend no waba, watena ase ɔsa yadeɛ. Anɔpɛ yi yadeɛ biara fabra na ɔnsa ɛma ɛwɔ St Mark's Natural Health Clinic. Woba ha, stroke yadeɛ, fibroid yadeɛ, malaria, hepatitis B ɛne yadeɛ gonorrhea kɛkae baba so, saa yadeɛ wei nyinaa wode kɔ a, doctor bɛhwɛ ama wo. Otwa scan, ɔyɛ lab test ahodoɔ nyinaa nso ebi. Wobɛtumi ahwehwɛ wɔn na ne wayɛ adwuma. 0592 928786, wo ne wɔn ani nkɔmmɔ ne nkita ho. Edwam dwamono mu hɔ a, Desmond aborosan no mu, wɔn bɛn public toilet no. Wokɔ a, obɛtumi aboa wo. Yikyerɛ Herbal Center, Sɔfo Maame Esther ne da no Esmond co-mixture no ɔde aba, Esmond Bond, Esmond Pan ɛna Esmond Malamix. Yikyerɛ special cream no nso ɛwɔ hɔ. Ɔsɛ anɔpɛ yi keka ho atum ne kabra abɛgye wo deɛ. 0246 775319, wo ne wɔn ni dwa. Bɔgyebɔ Ventures ɛyɛ frɛfrɛ wo sɛ anɔpɛ yi woma ho yɛ ha. Woba wɔn nkyɛn a, sikamanneɛ ne sikagyeɛ, mobile phone so deɛ, wo register wo sɛm, wɔbɛyɛ ne nyinaa ɛde ama wo. Afei bank ahodoɔ mu sikagyeɛ, Eco Bank, Fidelity Bank, Access Bank, Cal Bank, FBN ɛna GT Bank, ɔyɛ ne nyinaa ɛho adwuma. E-switch ɛne G-Money ɛna Zpay ɛno nso saa da ɔyɛ agent ɛde ma wɔnom. College of Education ne universities ɔno online application no nso ɔyɛ bi. 0248 089463, Nkoranza adi nkra ase kɔ hɔ ɛnom. Nana One Collection Design and Customization Works ɛnie. Wɔn frɛfrɛ wo sɛ anɔpɛ yi ɔtɔn ntadeɛ no. Obetumi ayɛ no kama de ama. Nkoranza Runabout, NPP office no nkyɛn hɔ ara. Frɛ no 053 266 3264. Wo ne wɔn nni nkitaho a, ebetumi aboa wo. Dɔkta Magashi sɛ anɔpa yi watena ase, ɔsa yadeɛ sunsum ne honam ani deɛ nyinaa. Ɛɛ Techiman, ɛyɛ Hansua Brigade, ɛhɔ na watena aseɛ. Wokɔ a, ɔbɛhwɛ wo yadeɛ. Na ɛba no yadeɛ te sɛ nnaeɛ mu yadeɛ, STI, nea watu nsanom, kidney problem, hernia, ɔbɛsa ama wo. Asthma yɛ sima num, ɛna afei ulcer ɛyɛ sima mmiɛnsa, ɛna yadewa a ɛkeka ho nyinaa ɔbɛtu ase. Stroke sima mmiɛ nansa na kyerɛ sɛ kwata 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 watu ɛde afi wo so. Frɛ no 0544 580 936. Wo ne wɔn ɛni nkitaho. Anɔpa yi sɛ wobɛdidi a, ɛyɛ Perfect Kitchen and Pub. Yɛkɔdi jollof rice, fried rice, indomie. Yɛbɛdi fufuo ne nkwan ahodoɔ, plain rice ne nnuane ahodoɔ pii. Anomdeɛ ahodoɔ a ade bɛbɔ soɔ ne nyinaa bi nso wɔ hɔ nom. Dwoada kɔpem Kwasiada, anɔpa nnɔnwɔtwe kɔpem anwummere dubaako. Wokɔ ha a, wɔbɛhwɛ wo kamakama. Na wɔahyɛ adwuma ase nti no.